Yɛasate aseɛ. Abena Frakoma na ɛkae, ɔsɛ mom yɛnstate aseɛ. Ah, yɛastate aseɛ ara no no. Eh, mabadwafoɔ wɔ ha. Ah, Kwabena yɛboa aberanteɛ. Ɛnɛ mayi sɔfo no ato nkyɛn kakra. Ebi a akyiri yi mɛkyerɛ mu akyerɛ mo. Ɔwɔ ha. Ɔno nso nha no. Ah, ɔmono Asamoah bɛrima wɔ ha. Pikee! Ɔna ɔmiamia afidie no funuma ama me. Ɔnware but ɔbɛware. Ah, ɔkeka. Na ɛwɔ New Mercury no, aberanteɛ bi wɔ hɔ no, na ɔyɛ driver. Na ɔbaa bi aba hɔ na ase ɔbɛ ɔyɛ kama ɔsɛ amene na keka. Ah! Awurade. Eh, woka yaa. Na asaa aberanteɛ nso wɔkyɛ obiara wɔnyi a. Ɔne no kasa na ɔse na wo wo age yɛ sɛ wo mɛkyɛ wo panyin o wo age yɛ sɛ wo deɛ bɔ wo tirim bɔ wo pa bɔ hundred years koraa ɔse mekyɛ wo wanyi a Eei abusuafoɔ ah ɔne obi keka adeɛ ah but ɛsii asi ɛsii ah okay ofosuo bɛma ah kontonkyi bo hia kuma nana no no ee wɔte ɔfe ti so ah ɔfe ne tiri so hɔ nom no mo dege hɔ a mbonya gold paa baabi ɔfe fulo fa biara gold wom aberewa tia Akua Yeboah Asuama ah ɔno nso watena ase. Kɛtɛkyɛw bɛrima nie. Kantankranka ɛbɔ aporɔ ɛwɔ anim hɔ. Ah, bɛrima wusu ɔbɔ aporɔ ɛwɔ anim hɔ. Opia nsɛm no de ne ba. Ɛnɛ so yɛwɔ afutusɛm ɛde ma amanfoɔ. Mm. Na mo na ɔte. Ah, nyɛ area ha. Ah, okay. Ɔne ɔnworoma area ha. Area ha sɛ yo. Mm. Okay. Ɛna ofuo so ofuo sɛ kakra bi. Ah, na anka nso wɔyɛ Roman father. Yo. Na Eh, yɛbaeɛ yɛn nkwankwaa no se Suame deɛ mma nni ha, mma nni ha, mma nni ha. Nti Suame girls no da ko mo storm ha kama paa. Sumpa 93.1. Oh, alright. Ɔmo mmɛkyia yɛn. Ah, mmaa no bi koraa yɛ a na wɔn nam fam ha sɛdeɛ ebi pɛ sɛ wɔn ba. Nti sometimes aberewa tia eh, adaa me kɔ yɛɛ adeɛ bi wɔ akyire hɔ. Wokɔ spy nneɛma. Mmaa no se eh, ɔhene yere yɛ a yɛpɛ sɛ yɛba mo soro hɔ nso, ɛyɛ a yɛnhu kwan a yɛbɛfa so aba. Nti sɛ Oh. woka sei na sɛ wɔbɛbu nkam fa mo so a. Ah, mo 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 mmɛbu Ɛyɛ nkam. Mo mmra fɔɔfɔɔ, mesrɛ mo. Yɛn yɛmpɛ sɛ mobɛbu nkam. Okay, Ah, ma okay, ma saa bi ne tɔn deɛ do a. ma meyɛ advert man, meyɛ jingles ɛyɛ advert man ɔsɛ mmerante hene mempɛ nipa bebree wɔ fie hɔ. Onyini nye o. He was 81 years. Ɔsɛ mempɛ nipa bebree wɔ me fie hɔ. Ayere so abi a 3 4 bisa. Aha, mempɛ sɛ nti nkyɛn mu obiara me fie wo de fa nɔmba no ma me. Megye nipa 4 na ɛyɛ a wofrɛ me a memfa. Ah! Papa anyɛ wa na bɛyɛ advert ɔsɛ ae mea na matua me sika mpɛ nipa bebree ɛdi ma mo mo ma bebree. Ah na sɛ wei mo ka sɛ ɔmo ba fo a ebi another group nso sɛ ɔmo ba na. Oh oh dabi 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 ɔmo renyi ɛho yie. Ɛna gye sɛ saa na ɔmo kɔ meeting. Ah ɔmo nye meeting so ame guess mo renyi mo ho yie na mo mmra fɔɔfɔɔ. Ah na ɔmo mɛkyia. Ah nti mebisa me nkwadaa no wo a wopɛ bi no na waka da so ɔmo no wopɛ bi. Amese wopɛ bi yes na ɛba no. Oh, sɛ nyame pa sɛ nam bɛka nhyɛ nkɔm. Ah, safo bakyɛ wopɛ bi. Ɛna bakyɛ daabi. Wompɛ bi? Daabi. Ei. Ɛnyɛ ne nkowu o. Wɔn nkowu sɛe. Adɛn wɔn kari ne ho. Sɔfo deɛ wɔmpɛ basabasa o. Dabi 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 basabasa ni na akwam. Ɛyɛ asɛ meka bi ama no. O na me de nti ɛma me ka sɛ sɛ pani bu sɛ wasɛm na woma no ansa bia wo sɛ nyɛ nti na ɛma me no dabi wei deɛ ɔma no ansa na oh, dabi dabi na deɛ ne bo mfu nyɛ boapayɛ pani bu sɛ wasɛm asɛ pani de adeɛ ma wo so ɔte anaa ne pani didi. na wadi kan horo nsa ho sɛ nyɛ buo. Ɛsɛ wɔn fa ma o. Awo asɛm ka Obisa sɛ. mɛdi asɛm gya Ɛba a wo bɔ so ɛba a mpɛ bi ka wopɛ wɔn bi. tom. Sɔfo obisa wo sɛ. Ɛna mpakyɛ dɛ bi ɔdaworo. Yo. Ok, ɛnna me ma ɔmo nyae. Ana wɔn mmra. Ɛna me ma fam de kɔ mo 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 nyae. Na wɔn afam na me wɔ mo mmra. TV TV sɛ ɔmo mmra. Wo brɛ o. Ɔswɛte. Wo sweat. Bɛsɛ nkwante bi a wofa to ho so abrɛ wo brɛ. Aye. Awurade. Yɛwɔ afra place na akwadaa bi 14 year old boy ɔbɛsi yɛ yie sɛ maame bi yɛfrɛ no sɛ wa wawu na akwadaa no baeɛ no o wɔn fira fufuo o yɛfira fufuo abɛtwitwa nte ɛkɔ ebɛtwitwa ɔbaeɛ a ɔyɛ ataadeɛ soso nti obi a ehunu akyiri ɔbaa ee bɛma na ɔyɛ dɛ na wɔn kyerɛkyerɛ na ɛtumi hunu ha baeɛ no wɔnim sɛ obi a ɔba holidays bi anaasɛ bi a ɛɛ biribi nti na ɔsɛ ante akua a wawu o ante sɛ wawu kai Ɔnom adwuma. ne fie wura n'akyiri ba na waayo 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 mu dede maame adua bu aduane so na ɛsɛ wɔ akua na wɔyɛ sɛ nkwadaa no bɛdidi saa mena nyɛ ne nɛ yɛ a wokɔ yi ase na wodidi no twitwa aduane mu a na kyerɛ sɛ mpanimfoɔ no yɛ deɛ na afiri mu no ma nkwadaa deɛ na ayɛ akɛse akɛse Satan na abuada wɔ hɔ no. Aye. Sɛ mebuada. Na yɛguu soɔ ɛna ayi papa no maame no frɛ no sɛ hɛ Kwasi bɛfa w'aduane sɛ akɔdɔ ɔbɛsi ayie deɛ na wɔte hɔ na ne wɔfa no sɛ hɛ kɔkɔfo aduane no di wate wote wei wusa sɛ wabae wobɛsi ayie yɛ yɛfrɛ mu aduane na wase ayie kɔkɔfa ne di nkwasi ayie a wobɛsi yɛ no o papa yi wɔyɛ su o ɔ enye kura a sɛdeɛ nya ado a wobɛfa yi akɔ abɔnten sɛ mekɔtɔ anwa mmoa bɛdi o dabi obi noa aduane ntɔn afran place mekɔdii 3.5 years no sɛ yɛabɔ bayera pɛsie hwan na ɛbɛtɔ adi wate nkwasi Ankasa kyɛ wei tete asɛm a yɛka yi. Enti sɛ ɔmo di aduane a na ayɛ dɛn? nipa yi wanya wu Nipa wanya wu. na aduane so na ekum no Eh! Oh. ɔsɛ kɔfa wate wusu papa yi wɔyɛ su o wusu a sɛdeɛ yɛ asoma sɛ bɛsi yie na wobaa yɛ ayie fira mu aduane nti wɔ ehunu kɔfa di nkwasi yie a wobɛsi yɛ no kɔkɔfa ɛtimi no papa Ɛtimi no. papa Ɛsɛ meka sɛ saa tam so bia nkwan mu nso wɔ hwam. ah Ah, sɛ te sɛ deɛ wɔnim sɛ Oh. Kusie nkwan. na akwara mi mblem kura bi a ɔkɔbu bi a ɔde ɔno bɛ ɛsoma ano no Na ɔma nka ɛsɛ ɔma ɔmo ka kyerɛ nkyerɛkyerɛ sɛ mu yie. wokɔ nɛsɛ afei na ɔmo bɛdidi Ɔmo di a bɛdidi a nneɛma no mmoa no. Ɛkɔm Ah. yɛ o. na aka ne me papa kɔ yie wɔ afoma so ɛnyɛ aso ɛta no dum ase hɔ o waba ne n'aduane gye sɛ maame de kɔ sɛ dɛm na wabɔ yɛ nyinaa no so obi aba a wonkasa mo papa wɔ hɔ wakɔ yi aba afiri ayi tuma wobɛdidi wobɛtwa fufuo adi nti na papa hyɛ dɛm Me so ha me so ha saa. yɛ Bepɔ so. nnɛ ɛɛ, hwɛ tete no obi mpɛ w'asɛm paa wɔsi asomasi wɔtaa me de obɛwuo mɛfira ntoma Mɛfira fufuo ntoma fufuo. de obɛwuo mɛkum akokɔ adi de obɛwuo mɛwɔ fufuo adi ɛnɛ deɛ nipa maame da mpa so a Na yɛ- yɛ- na yɛtwa yɛwɔ fufuo. fufuo yɛkum akokɔ na wɔtwe akokɔ nam oyi da bi su. fira Nti na- fira ntoma fufuo Ah, kɔde nti nya na- ɔkɔde nyame ase sɛ nyame yɛkum Aye. ana Nti na ewuo nso tirim ayɛ ne dɛ na wɔtwe yɛ kɔ no. ah sɛ mohu sɛ mo- mo mo- mo Aye. asɛe Mm. mobɛsosɔ so Mese tete san kɔfa no tete nsɛm no mom yɛn san kɔfa o. yo Hmm. nkramofoɔ Mmom nka kukure. ɔsa na ɛbɛkye yɛ maame nom. ne yɛhuru akɔto atwene Hwɛ. baabi Mm, ei yɛdi nɛ nkono Hmm? na wobɛtumi ade aduane akama no Me so abrɛ kwan du. Ɔnni di da. aha yɛkɔɔ Simidie wasa no buada. me nana tutu awasa ni wu koraa wɔsɛ a wɔka ba efunu da ba ma so me ne di wɔni ofiri aso kɔre ma mpɔn aduru wasa o me me wɔ hɔ meyɛ fu Na kɛtɛkyɛw asɛm wo deɛ ma yɛnhwɛ o. Adɛn nti na saa tetefo yi ebi da so hɔ o nso nnɛ wokɔ aduane yɛ ne ɔmo na ɛsa line. ah o sɛ agya fena ba ne yɛdie mommɔ tu agum deɛ a ɔno nko ɔbɛtumi ayɛ dɛ Ah, na ɛsɛ akɔyɛ sɛ Ah. akɔyɛ sɛ papa na ɔka sɛ yɛnya deɛ ho bɛgye mbi no. Ah, Ah, sɔfo na ɔyɛ sɔfo. sɔfo Ah. wama yɛ tumofo a montie no yɛnyina de mo ɛho Na baako bɛgye sɛ ne ba. Ɔsɛ ne ba Baako deɛ ɔtu ne ne ba. fo saa. ɔnya mɛma asɛm akua na wogu yɛne mu ase o so woanya mɛma asɛm a mɛfa wo bio sɛ amanfoɔ afareba no ma ɛyɛ nakɔnnɔ aboɔ toniwa Ankasa yie koraa o. Kɔn dɔ no ba no. Okay, abusuafoɔ moma yɛnkɔ ne ntɛntɛm. Yɛkyea yɛtiefoɔ yɛ a mode mo radio ato Sompa 93.1. Still yɛda so nam so sɛ information centers ahodoɔ a mopɛ sɛ motiu Sompa 93.1 no, mommra na yɛne mo nyɛ negotiations kama kama. Afei mo a mpɛ sɛ mote fan clubs no, ɛsɛ wɔn ahyehyɛ aseɛ ɛtete. Oh, okay. Mommra yɛne mo ntena ase kama. Sompa fan club, yeah, yɛbɛba mo anaa so ne mo bɛdi nkɔmmɔ kama kama ne biribiara awie pɛyɛ. Ɛnɛ mom yɛnkɔ yɛ afotusɛm no so. Ɛnɛ afutusɛm no, ɛno so ɛyɛ afutusɛm paa. Hey. Ɛkɔma mmaa na mmarima. Hey, wo deɛ, general afutusɛm o. Ah, general one paa. Sɛ naano na ɛsɛ nka ɛyɛ mmarima ne o, ɛnɛ yɛ nka mmarima o. Oh, ɔmono Asamoa, wɔpɛ asɛm o. Katakyo, ɛsɛ na ɔmu sisi yɛn sɛ dade ne hwɛ. Katakyo, adeɛ a mahu, adeɛ bi a ɛbɛkɔ ama mmaa biara no, ɔmo taa frɛ paa. Yo. Ate. Ah, ɔhene bi a ne yere ɔne no kom, wɔde torchlight bɔɔ no moma so ha ma ɛhɔ twa na wɔatwa plaster de atare hɔ no mu, na nhenkwara baako duru ha, "Ei nana, na ɛdeɛ na wopɛ asɛm, wopɛ asɛm." Okay, addicted to mobile phone is also a big temptation. Sɛ onipa ne mobile phone afa yɔnkoɔ day in and day out, ɛnɛ me yɛboa fɛri kɛtɛkyɛw bɛrima, me research ama yɛ kyerɛ sɛ ɛno so yɛ nsɔhwɛ kɛseɛ papapapapapapapa. Hwɛ sɛdeɛ obi ɛnom cigarette a na wayɛ addicted, wanya bi anom a ɔtena aseɛ ntena no saa, na nnɛ nipa bebree ayɛ addicted to mobile phone. Wamiamia so a ɛnyɛ yie. Obi tumi tena mobile phone so saa nɔ ɛbɔ nɔ 9 4 a.m. ansa na wada. Mobile phone pɛpɛrɛ wɔwɔ apps no, wɔnim mu ankasa. Ɔkɔ ha na wabɛsene kɔ ha na wabɛsene kɔ ha na wɔkɔ pornographic na wɔsene fa ha, baabi amanfoɔ yɛ gay, baabi amanfoɔ yɛ ee. Abusuafoɔ, ɛnɛ mɛka no plain sɛ onipa bi sɛ akwadaa anaasɛ panyini sɛ mobile phone agodie sɛ odem na wogyae ne nyaye a ha wogyina sɔhwɛ ano. Me na meka kyerɛ wɔ sɛ woyɛ bɛrima, woagya wo yere hɔ atu kwae, na sɛ wo yere di mobile phone aso agorɔ bebree a, meka kyerɛ wo sɛ woahwɛ yie a, womma mmɛto no yie. Me na meka kyerɛ wɔ, efisɛ mobile phone no, nneɛma ɛkɔ so mobile phone so this time round, ɛwɔ mu sɛ menim mu papa deɛ, na masɔre baabi sɛ ne ba baeɛ a wanya 12 years, ɔdaeɛ ɔkɔ akɔhwɛ sɛ wada na ɔkɔɛ na ne mobile phone da ne nkyɛn, wada gya ne si so, na nneɛma agodie bi a ɛkɔ so ɛwɔ mobile phone no so no. Abusuafoɔ, sɛ ɔbɛrima, ɔbaa wo so wagya wo kunu hɔ tu kwae, na sɛ bɛrima no da biara wɔte mobile phone so agodie so a, hey, Facebook so mprampra no ano ɔden. Nti sɛ ɔyere ayɛ addicted to mobile phone a, pray to Almighty God, bɔ Nyame mpayɛ. Ɛnnɛ na meka kyerɛ wɔ dwamansɛm, dwamansɛm mu adwamansɛm, adeɛ a twitwi nipa dwene kɔ dwaman so, sɛ abaayewa bi adi 11 12 years na woyɛ panyin ne ɛte sɛ wo ne no ɔkeka dwamansɛm a, ɛsɛ kɔɔto kyew nyɛ kyagye wɔ, efisɛ wo draw no attention ɛde akɔ nneɛma bi a ɛmfata so. Ɛnɛ deɛ na obi na ɛka dwamansɛm akyerɛ nkwadaa no, nkwadaa no ara na afeefee akɔ yie IT no, IT no a nkwadaa no sua no sukuu no. Abusuafoɔ, ɛyɛ dangerous. Ɛnɛ na meka IT no a yɛbɔ kama yɛ mma esua no o. Abusuafoɔ, ama nkwadaa no ahunu mobile phone mu yie. Baabi a wo panyin wo nkɔ da page mobile phone kura a wo nkɔ so da mobile phone kuro bi yɛfrɛ no pono. Hey, abusuafoɔ, ɛyɛ asɛm paa. Nkwadaa no afeefee akɔduru hɔ nyinaa ba wo panyin kora bi a wohunu sɛdeɛ ɛsi feɛ ɛkɔ hɔ. Mm, wɔwɔ app bi a wɔkɔ hɔ a nneɛma a ɔho hwɛ sɛ wobɛnim mobile phone mu a ɛɛ ɛmfa nsa mmara ne sɛ ee mebɛɛ deɛ nim onim mobile phone mu bɔ mpa yɛ ma akwadaa no na ɔbɛkɔ akɔpie nea ɛyɛ mpie so. Sɛ ɛsɛ sɛ akwadaa hunu saa adeɛ no deɛ a, nka awofoɔ yɛ ne da yɛ mma ansa na yɛayɛ posoo posoo. Nkwadaa no nnae nti na wohwɛ sɛ wɔn bɛda ansa. Ah, ɛnɛ deɛ wode da no ma no da koraa anadwo da suom ɔbɛte n'ani. Ɔbɛkɔ mobile phone so baabi ɔbɛkɔ akɔwura no ɛbɛkanyan n'akɔnnɔ ma n'adwene akɔ saa adeɛ no so. Oh! Onipa nua, hmm. Mobile phone ɛde asɛm aba. Wɔn asamoa sɛ yɛne a yɛnni mu no deɛ yɛnhunu hwee o. Yɛnhunu hwee. Mobile phone ɛtɔ da bi wofrɛ no kasa kyerɛ no sɛ fa me kɔ ha ma menkɔhwɛ adwaman asɛm a ɔde wobɛkɔ. Na ɔyere nenam so, ɔnenam so, ɔnenam so, ee. Na kwankwaa bi wɔkɔpie ne so, ɔpadamfoɔ na kukuro. Kukuro, kukuro, na kukuro. Ampa, ayɛ kukuro ampa. Na yɛ asɛm paa. Awofoɔ mo masua IT mo mɔ mpa yɛ ma wɔn. Na ehu papapapapa. Wawia dare mobile phone mu. Wo panyin mu baabi akwadaa no bɛbɔ wura no, wotumi mmɔ nwura hɔ. Na nkwadaa no wɔ hɛ mobile phone baabi wɔ hɔ kɔhwɛ a na wɔde ayi bi ato so sɛ in 12 hours time no ɛno ɛndelete. Enti ɛden sɛ wobɛkyerɛ akwadaa no. Ɛwom yɛatoto mobile phone so ama yɛn mma no deɛ na kantankorɔ so fidie paa na yɛasum de ato nkwadaa no hɔ no. Mobile phone no homework yɛde ma nkwadaa no yɛse mo nsɛkye Sɛkye no it can be anywhere because akwadaa no asua IT na yɛ so wɔn sɛkye nyɛ no homework. Hwɛ abusuafo awerɛhosɛm ne sɛ ma nkwadaa no kora bɔ korɔ no because wɔayɛ addicted to mobile phone wɔantɔ credit no so angu so a Wɔntumi nkɔ baabi a ɛsɛ sɛ wɔkorɔ. Sɛ woate aseɛ? Ɛte sɛ deɛ aberanteɛ hunu sigaret nom anaa wii nom na atere ne se aseɛ. Sika da hena a ɔbɛkɔ akɔfa akɔtɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Sɛ ɔnya kwan mmɔ nwura mobile phone no mu nhwɛ nneɛma a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ a, na ne ho keka no. Enti ɔbɛka kyerɛ ne maame anaa ne papa sɛ ɔmma no sika ntɔ credit ngu so. Ɔde yɛ dɛ mede sɛkye. Yɛama yɛ homework. Ɛyɛ nokorɛ. Yɛama no homework yɛ sɛ ɔnsɛkye. Ɔbɛsɛkye. Na wotɔte tɔte a wotɔte. Wosɛkye sɛkye a wobɛsɛkye akɔhunu deɛ ɛhunu. Ɔno koraa wɔnim baabi a wɔkɔ dada. Abusuafoɔ, hey, teenagers a wɔn mu play mobile phone game no, their life is at stake. Me na meka. Nea nkwadaa no akwadaa no wahunu no, ɛne ɛka posoposo no yɛ ma ɛne hunu koraa nkɛyɛ. Acrobatic a wahunu no, sakadu mu acrobatic a wahunu no, wo koraa wo panyin no wohunu bi da. Mobile phone. Mobile phone. Sese nneɛma a aba mobile phone so no, Ɛɛ, deɛ ɛnyɛ no akɔ dɔɔso asen deɛ ɛyɛ. Me na meka kyerɛ wo. Hmm. Yo. Aka ne wotena taxi mu a, na sɛ yɛde wokɔ baabi bɔne a, na gye sɛ yɛfrɛ ka sɛ manyɛ obi ne ne ba bɛto wobɛte. Nti nnɛ wɔde ne nsa peprɛ peprɛ. Wonhunu deɛ wɔretwerɛ kɔma no, deɛ wɔso retwerɛ ba no wonhunu. Na ɔma direction. Wobɛte a na wakɔtɔ nsɔhwɛ mu, nsɔhwɛ koropɔɔto. Hmm. Sɛ ɔba bɛrima anaa ɔba baa nim mobile phone mu amfa nyɛ nkamfoɔ. Fa nsa no mmara ne. Hey! Bonsam kurom na wɔrekɔ no. Hmm, bonsam kurom na wɔrekɔ no. Eti abusuafoɔ, momma yɛmmɔ mpaeɛ. Na ɛnyɛ nkwadaa no nko a, mpanimfoɔ, yɛ yerenom, yɛ kununom. Eei, bɛrima te eh, phone yi so saa. Kikiri, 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 kikiri. Na nɔkwasɛm nie. Hɛ na deɛ ɔmono asamoa ayɛ den o. Ayɛ den katakyɛ. Ayɛ den o. Ɛnyɛ nkɔ yie. Haa! Me koraa deɛ meka bi a wobi sɛ hwɛ na sɛ wo deɛ deɛ wo koraa wonhunu hwee mmeranteɛ ne deɛ sɛ wo koraa wonnim hwee hwɛ. Wɔse wɔse page bi wɔ hɔ wokɔ bia paa no a kɛɛi Ɔmono Asamoah mamfa nsi ha na ano ɔden. Mobile phone no some years to come. Mfe a edi anim no a ɛrebɛba no, Master, yɛn ara yɛbɛnu yɛn ho sɛ mobile phone no koraa bɛyɛ wiase. Crime paa, scammer, scammer, scammers no nyinaa, kyɛ sɛ dwirim yɛ de mobile phone yi deɛ no, ano ɔden. Okay. Mm. Ɛyɛ asɛm. Mm. Ah, mesi ha kyia mu pii. Wowɔ bi a ka bi sɔ so. Ɔmo. Dr. Chow, mo ɛnɛ deɛ baabi ade afa no deɛ ɛno nso yɛ different ayi koraa na ɛɛ yɛbɛkyia yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ saa mmerɛ deɛ yɛbɛka sɛ yɛtie yɛahwɛfoɔ koraa because sɛ YouTube dɛm YouTube ne ah, ne yɛayɛ ne Facebook nyinaa nti yɛkyɛ obi biara ɛɛm. Yɛn nua mmaa nom na wɔn wɔ America nom ne ade ade ɛyɛ ɛɛm yɛfrɛ no sɛn ɛɛm Cynthia ɛɛ yɛkyia wo wɔ US yɛ a na woboa yɛ paa. Katakyɛw ɔn mobile asɛm a mobile phone asɛm a wokɛn obi de hoahoa ne ho mebɛyi deɛ Hwɛ biribi a ɔde bɛma no biara wo phone so biara wonim. Katakyɛw mobile no Sɛ yɛ exams a ɛne yɛyɛ wɔ yɛbɛbusa sɛ mobile phone no ɛbaeɛ no abɛdom yɛn anaasɛ abɛkum yɛn? Saa adeɛ wei woanhwɛ yie a wo yɛ yɛ wo woka ho asɛm wobɛti anaasɛ wobɛtwa because ɛkwan bi so no sɛ na wo wode adeɛ bi yɛ mfatoho sɛ obi a ɔwuiɛ no ɔkɔ first no obi wu a yɛsoma wo ɛkwan tenten yɛse kɔbɔ wo nana nana bi a Ama nneɛma bi ayɛ simple. Ayɛ simple na katakyɛ mobile phone no Deɛ ɔde kekɛkɛɛ deɛ ɔnam ani ani o. Yoo meda ase sɛ woka asɛm bi ɛtoo so a na Wonam ayɛ ani fɛ. ani wonkɔɔ baabiara Yoo nti wo kɛn kora nkoraa no kora serew. Wɔn a wɔte fie no wɔn ni hwɛ na wɔn mmɔwerɛ no ayɛ gangan no ɛwɔ mmaa no mmɔwerɛ no ayɛ gangan no so wɔde si so sɛ ya katakyɛw. Wankasa nneɛma a ɔbɛyi akyerɛ wo no, yɛwɔ group group bi wɔ hɔnom a katakyɛw. Sɛ mo pono asɛm a woka yi, yɛwɔ group bi wɔ hɔ ɔno deɛ ɔne deɛ ara ne sɛ pono nko ara na ɔde ɔsɛnde. Ɔnsɛnde biribiara. Ɛne pono nko ara. Na ɔmo nso ɔmo wɔ ɔmo group. Ɔmo wɔ ɔmo group wɔ so. Eti katakyɛw sɛ wodwɔn bi a, Ade a da biara wobɛhu a wɔde bɛma nyinaa, da biara wɔde bɛma wo ayɛ pono, na wo nso wokyekyɛ. Enti saa nneɛma no deɛ, yɛse yɛkɔbrɛ wuo, yɛsan so mpafe. Pono no so emu agerege paa o. Emu agerege! Mmarima deɛ, nkwadaa deɛ, mpanimfoɔ deɛ. Hey! Katakyɛw, nneɛma wɔ mobile phone so no, na wonim deɛ ɛha adwene paa sɛ pono no, obiara hwɛ bi. Obiara, mpanimfoɔ hwɛ, nkwadaa hwɛ. Woka ne sɛ yɛ na obi yi ne ho afiri mu. Katakyɛw. Ɛno ayɛ dɛ yɛde abɔ dua anaa? Ae katakyɛw, tie o, hwɛ. Ade abronsam, me dɛm koraa de nka meyɛ dwen biribi sɛ sɛ da bɛsiesie no, ɛyɛ mobile phone o. Kadi obiara. Ɛnɛ, wo maame aberewa bi koraa ɔte akuraase, ɔse brɛ me phone. Nti sɛ yɛsiesie a, siesie obi obi sɛ wɔnnye. But ɛnɛ sɛ mobile phone no yɛdane no yɛsiesie a, obiara gye bi. Ɛnɛ Ghana nipa dodoɔ sɛ. Abaayewa bi wɔ soɔ na sɛ nsɔfo nɔmba. Ae na ɛkɔ dadadada. Na wɔsu kɔbɔ n'adamfo amaneɛ. Wotwe ba nyɛ yie ɛkɔ. Ɔte sɛ ɔfrɛ no ɔsɔfo mesrɛ wo fa kyɛ me mayɛ bɔne kama sɛnde akɔ mu obi na abɛgu wo deɛ sɔfo oh don't worry. Ebi wɔ koraa. Don't worry mewɔ bebree wɔ so. Ah na wei no koraa deɛ bebree wɔ me deɛ no so nti wonya nea ɛyɛ hot paa sɛnde bi ma me. Na ɔde aba. Atɛkyɛw so ahu. Wonim sɛ woresu. Na deɛ ɛteɛ nie, eh, first no, akwadaa kɔ sukuu a, yɛma no homework a, ɛgu paper so na ɔde akɔ, na adeɛ kye a ɔreba a ɔde aba. Ɛnnɛ yi no, yɛafa word bi sɛ yɛse computer word ɛne ɛwɔ. Kɔsɛkye. Kɔkɔ ne kɔkɔ sɛkye. Ɔsɛkye Ɛnnɛ, so ɔbɛkɔ akɔpie akwadaa biribi ɛkɔ sukuu a, ɔduru baabi a, n'asɛm a ɔka ara ne sɛ, Mama, Yɛse work bi a yɛde ma yɛn, yɛde ama yɛn, kyesɛ mobile phone, totɔ mobile phone ma me. Obi koraa tumi gye ne maame anaa ne papa phone ɛbɔ so na ɔde sɛkye saa nnoɔma no. Katakyɛw. Wokɔ prɛ nwa prɛ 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 a, wokɔ prɛ nanka. Nanka. Kɔ bie nanka so. So ɔte aseɛ? Nti sɛ akwadaa no bɔ. ne wɔduru baabi na sɛ bi a mfomsoɔ so deɛ ɛwɔ baabi a na sɛ ɔkɔmia baabi na ɛyi ba a, ansa na work no koraa ɔbɛhwehwɛ no ne wahwɛ ade korɔ no awie. Na anim deɛ asie. Mobile phone asan ama yɛn yɛ Ghana ha koraa deɛ nipa bi ano ayɛ ya. Ɔredi w'atam nyinaa na ɛyɛ dɛn? Ɔyɛ dɛn? Ɛsi ne so. Owia no ɔde atom ne yɛhwɛ. Saa TikTok no. Ɛno koraa deɛ ɛno deɛ obiara wɔ bi o. Hwɛ! Bloggers no. Me me kɛsɛkyɛw. Me se yɛ wɔ deep one hɔ a me ne wo mmienu yɛ nim. Na me me ba ketewa yi me ba ketewa yi me se me mobile phone yi da hɔ. Akora yi fa ya katakyɛw. Ɔba yi a game bi a ɛwɔ so me se mobile phone akuta me so many years me nim sɛ saa game wɔ so. Ɔho na yɛbɛsrɛ. Saa deɛ wɔ woka sɛ woka katakyɛw yɛte afidie so a na yɛde ayɛ program apɔn. Ɛni nkɔn ɛna ɛni awieyɛ. Mobile phone asɛm no, na ɛsɛ nneɛma no a ɛba no, mobile phone no, deɛ wɔyɛ ba no, deɛ ɛkutakuta yɛ ɛtetete ɛdɛ nketewa o, hwee ni so o. Yɛ wɔn mobile phone bi wɔ hɔnom a, adeɛ bi wɔ koraa de kɔ so a ɛmfa. Game bi wɔ hɔ de kɔ so a ɛmfa. Ɛne ɛwɔ deɛ ɛyɛ deep paa biribi atumi fa, na ɛno na ne boɔ dendenden no a yɛ a ɛnɛ slim queens sɛ hehefoɔ wɔn ayɛ yi no, ebi ɛkutakuta wɔn no. Enti ɛnnɛ edu baabi koraa na sɛ sɛ wokuta saa yefun a yɛkuta yi a ne yɛ serew nti sɛnea osi tie piafo wɔn ekuta wo because nnoɔma a ɛbɛfa no wo deɛ ɛntumi nfa. Katakyɛw, ano ɔden, ade a yɛbɛka ne sɛ sɛ bronsam yɛ o, sɛ hwan na ɛyɛ o, sɛ yɛne a na yɛyɛ ho o. Na mmom afutuo a mɛtu ne sɛ ɛduru mmerɛ bi a yɛne ankasa yɛn use your box because mobile phone bɛto yɛ adwen. Mobile phone ɛbɛto yɛ adwen sɛ bɛrima paa ne ne yere da hɔ na bɛrima yi da sɛbe mpaeɛ ano Na wɔ bɛ yi da akyire na waka ne nan ato so mo bɛ yi kɛtɛkyɛ ɔbɛyɛ sei yi ara ɔnkɔda ne kɔbɔ tu. Adeɛ nso a wɔhwɛ no wɔn na nim deɛ wɔhwɛ wɔ so. Bɛrima yi kura woda kura bi kura mobile phone kura wonim mu ɔbɛyɛ n'anim ɛdeɛ na wokɔka. Wo se woyɛ wotwe no mm na ne nsa na ɔyɛ fast deɛ wɔhwɛ no wakeke afiri hɔ dadadadada ɛda so. Nti katakyɛw, saa adeɛ wei deɛ, sɛ yɛka sɛ yɛreka ho asɛm a, mmom ne nyinaa ne sɛ w'adwen, w'adwen ɛna wobɛ, wobɛ, wobɛti ne w'adwen sɛ mobile phone no sɛbe ɛbɛtoo. Mmom mobile phone nso ama nnipa bebree awale ayɛ dɛn? Agu. Nti wobɛtena hɔ na woamiamia phone so ama mobile phone agu awale a, ɛsɛ wala. Sɔfo coming. Katakyɛw yɛda ase anwummerɛ yi so asɛm akɔfa asɛm aba na mobile phone asɛm a woka yi deɛ na anka yɛnim sɛ kane na tete berɛ mu na anka yɛnni eh, post office ne ada callings no anka yɛnim sɛ wonya letter bi na wotwerɛ a wode kɔma akɔsoa manu yɛ amansa eh, Kwame sɛkyerɛ na anka agya ɔno apostu ama wobla bi so ɔte ama nane ɔno nso ne nsa aka Ɛna ɛkɔbaa sɛ mobile phone yɛnim sɛ no na ɛbɛboa yɛn nti kan deɛ kan deɛ wo test yɛ a na nka akɔduru na nka katakyɛ watumi wo ho atumi aha wo nanso mobile phone ne baeɛ nana mɛtumi aka asi so pi sɛ mobile phone ankasa ɛyɛ spirit mobile phone ne ɛkuta sisi yam no kasa no ɛyɛ spirit complete because ɛtumi koraa hwe asɔfo bi ase more than sɛdeɛ na nka yɛsi hu no no, mobile phone yɛkutae no, ɛno a na epiapia wo na de wakɔ baabi ɛni kwan sɛ de wokɔ nana. Mekaa sɛ yɛkɔ mante ne yɛbɔ mpae na me sɔfo bi a mehyɛ no ase kakra. Eh, yes. Ɛwɔ sɛ nana eh, bebree na ɔsɛ yɛbɛka kyɛ sɛ kɛyɛ Bible. Kɛ no kɛ ɛnha adwene, nanso Bible no yɛn yɛyi firi mu. Ɛnyɛ, ɛnyɛ. Na yes, yes, nana ɛnyɛ. Nanso no yɛkɔɔ yɛ no a yɛkɔ dwa mu anɔpa no ɛm sɛ yɛkɔ dwa mu anwummerɛ na ɛbɔ bɛyɛ bɛyɛ 12 no yɛsɛ yɛkɔgye ahome na anɔpa no yɛde abɛyɛ morning devotion no. Ah, ɛda hɔ no maa tim sɛ sɔfo wɔ siri ne tirim. Ne sɔfo wɔ siri ne tirim, ɔsiri ne tirim, ɔsiri ne tirim. Firi yɛ kɔkɔ hɔ yɛ na kyɛ sɛ baabi a nana baabi a sɔfo yɛakɔbɔ mpa yɛ na ne sɔfo no ate atɔ sɛ tim baabi a ɔnam no na kyɛ sɛ wotumi sɛ ano ɔdene. At one by force baabi a ɔgyina no kyɛ sɛ mɛtumi aka sɛ ne ho koraa bɛawia ne sa. Ɔde bɛkyɛ ɔta se. Baabi a mobile phone bɛ de wo bɛfa no nana Ɔdaworo mu ahwɛ ne yɛ wo ti bɛte. Ɛno yɛfrɛ no sɛ wakɔkye ne ho. Ɔkɔkye ne ho. Wote hɔ noma na ho twetwe ɛbɔ bimbirim. Nana mobile phone na ekuta anadwo no a ebinom sɔre a wɔn nna nom koraa no bebree de sua adeɛ deɛ nanso no adesua no kɔ kakraa bi na yɛde yɛ wura baabi kakra. Eti nana ɛɛ mobile phone na bɛdi yɛ wu. Anka abɛboa yɛn system ni mu wɔ Nkran yɛ wotumi frɛ, wɔ aburokyɛ wotumi frɛ, kɛ ɛɛba abɛboa. Nanso baabi a yɛn nuanom bi ne nneɛma aguo sɛbe mmarima ho atwetwatwetwe. Adeɛ nsɛ sɛ akwadaa kɔhunu yɛama no akɔhunu. Hwɛ. Ne nyinaa nso yɛ sika so o. Wɔn nso wɔkɔhunu yɛ so ɛyɛ ne dɛ o. Nana, nana wotumi firi o. N'ani agye ho. Sɛ wokɔtɔ mpɛ baabi a meka yi saa mmaa no group hɔnom de na nana woyɛ bɛrima no anya kɔpia mu deɛ a woyɛ bɛrima no aso wotumi firi hɔ wobɛfiri hɔ kwa na ebia wo sika bɛyɛ 15 series bi asɛ 20 series na afiri mu ansa na wobɛfiri hɔ. Ɛno kora no wofiri hɔ no ɛden yie. Woni credit nso so. Na ne credit na. Sika hyɛ oboto gua na de kɔtɔ credit. Wode kɔtɔ credit. Abira wo ni di yɛ. Nana mobile phone yi a yɛkuta yi a yɛne ne na yɛmfena no ɔno aduane ma yɛn ɔnkɔ nsuo ma yɛn so da bi ɛbɔ na kɔ ɛfɛ dwa dwene ɔmete aseɛ ɛku yɛ papa. Nanso woka no aka ne sɛn? Ama mmaa pɛ nso ayɛ easy. Ɛyɛ sɛ na sɛ no bi nkura. Ah, wopɛ ɔbaa na wopɛ ɔbaa na wonya ne wonya ne number awia no adwuma no wawie mu half. Katakyɛw na mese wɔda no mede sie no na akɔyɛ sɛ wafrɛ ɔbaa video call wo sɛ wopɛ sɛ ɔhwɛ n'anim kɛkɛ oh wadi wada no ma menhwɛ w'anim ketewaa bi nana n'anim ketewa no ɔhwɛ ɔsɔ video no ɔhwɛ w'anim oh ma ne nnuru kɔn mu Sɔfo. Nana Edu no kɔm na ei wo kɔn mu ɔfɛ ɔma me nnuru wo nufu kakra na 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 ɛkɔ saa oh ei ɛma me hwɛ wo mfuruma enwi wɔ anaasɛ ɛyɛ furumatuwa anaasɛ tokuro da wo yɛfunu nana ɛde saa bɛn sɛ ma me mbie pantere so kakra pante bɛn na ɛhyɛ wo kasa kyɛw anyɛ asɛm ketewa o. Wahyia saa nkwanhyia nyinaa. Katakyɛ wobɛsɛ wodi agorɔ. Ah, obusa so wahyia. Aha, kwanhyia sɛ dɛm hyɛ bi. Ɛyɛ research. Safo, hold your fire. Ah, aberewatia. Aberewatia de ama abrɛ so nso. Aberewatia brɛ. Katakyɛ ɔla nka ma sɔfo mfa ne deɛ ne nsi asɛ ɔka nsɛm. Walande. Walande. Sɛ waduru ne pant. Bɛbɔ a. Nka afei ka mede bɛsie. Wọ́n sɛ pant yɛ obi a ɔne favourite colour. Ɛɛ sɛ afei na kɛmɛ ba so mede srɛ kaa aberɛ ɔte abɛ. Nti sɛ. Ɔmo nti nana ɔsɛ ɛduru ɛduru ne mfurum ano aba kakra na bɛduru baabi a nwi ne taa no. So ɔte aseɛ nana asɛm ne yɛka mobile phone asɛm ne yɛka yi. Oh, mobile phone. Mɛ n'o yɛ adwene. Abɛduru baabi a nwi ne taa n'ankasa no na waka kyerɛ sɛ akɔhyɛ baabi aduru deɛ na bɛrima n'ankasa no na ɔdi ka worɔ ne ho de ne bɛrima no ato so dada ɛde akyɛ no. Me kura me deɛ sɛn na ɛteɛ o nana adwaman no aba abɛgyina dɛm hɔ abɛgyina ɔba ne dɛm hɔ abɛgyina bɛrima no dɛm hɔ eti deɛ ɛbɛyɛ no sɛ bɛrima no bɛsate abɔ ne bɛrima nim na wasade ɛɛka eti kɛtɛkyɛ mobile phone no deɛ abɛku yɛn. Meda wo ase aberewa tia walande. Aberewa tia kura wɔsi nka ne tam nka fama sɔfo. Ana nyɛ sa. Mane kɔ kakra. Mane kɔ kakra. Sɔfo wakasa ne o. Sɛ wei no sɛ wobɛtumi akɔ deep saa o. Personal experience no no. Bebree hɔ. Na bi a na nyɛ personal. Ah sɛ sɔfo ofiri baabi ansa na ɔbɛyɛ sɔfo. Ti do ɔka no ahwɛ katakyɛw. Hwɛ. Yesu gye asɛm ho. Ɔmo mi kyɛ sɛ nyɛ ofiti ana ɔbɛyɛ sɔfo. So wafa wiase pɛn. Sana mi kɛn mi bɔ waba so mi nua no. Wafa wiase pɛn o. Wabrɛ kafra. Ɛkyɛ obi abrɛ. Obi abrɛ. Kanka ne mɛɛma no. Mo abrɛ papapapa. Na kɛdɛ kyɛw. Ɛɛ ɛnɛ deɛ wode aba yi deɛ di twam. Ɛɛ IT IT na yɛka no yɛsɛ nansa mu hɔ nyɛ me sɛ bɛyɛ afe o sɛ sɛn nie na ɛbɛtɔ ɛɛ badwasrɛ dɛ na news mu yɛkeka sɛ ekuro bi wɔ hɔ a aboba koraa mpo na wɔde ayɛ mouse ɛgya ɛyi IT anaasɛ computer yi abɛɛfofoɔ wɔn ho nkorabata dodoɔ na baako de mouse obi koraa nim sɛ akura nso ɛnyɛ akura ɛsi adeɛ bi emiamia so ɛno yɛde operate ɛyɛ computer no na yɛsi yɛde aboɔ na yɛ nti wɔn hia bi computer no ayɛ sɛ ɛɛ santro fianoma ɛɛ wofa no a wafa adeɛ o sɛ wafa musuo gya no nso a wagya adeɛ ɛnɛ sɛ computer ne ni mu a yɛkɔ a ɛnkɔ mobile phone na kɛdɛkyɛ ɔbɛrima woka sɛn anaasɛ woka ho asɛm yi ɛyɛ adeɛ bi a ɛnɛ no wogya no wɔ w'abrabɔ mu a ɛnyɛ yie ɛsiane sɛ nnwuma dodoɔ naa mu no ɛɛ mobile phone ya ɛna yɛde di dwuma especially sɛ woba yɛ ankasa yɛ adwuma mu ase anaasɛ yɛ dwumadi ahodoɔ yɛ a yɛdi a we cannot do it without mobile phone nti sɛ yɛayɛ addicted to the mobile phone all because sɛ mobile phone no ɛnɛ w'adwuma a wobɛyɛ. eh, information bi a wopɛ ama no aboa w'abrabɔ ne wo dwumadi ahodoɔ nyinaa no, ɛno so na ɛyɛ a na ɛwɔ. Nanso no yɛreka a yɛreka yi no, eh, yɛse adeɛ bi wɔ hɔ a wotumi hu sɛ ɛyɛ pa ara nso no, na biribi nso so a ɛbata ho no, ɛno nyɛ ne papa mua. Ɛnnɛ sɛ wokɔ yɛn sukuu ahodoɔ no mu a, ɛnneɛ sukuu ahodoɔ no ara no, nkwadaa no deɛ ɛka kyerɛ wɔn ara ne sɛ, especially wɔn du JHS no a, ɛɛ exercise anaa sɛ de dwumadie bi ma wɔn sɛ wɔn mmra mmɛyɛ a, ɛwɔ sɛ wohia mobile phone. Na mobile phone a woyɛ no, worekɔ akɔsɛkye adeɛ na woanya na wo nso so wode akɔ akɔdi wo dwuma. Na ɛno no na ɛyɛ a na kyerɛ sɛ ɛde nneɛma ba no. Akwadaa no wɔrekɔ akɔsɛkye apɛ ade pa bi anaasɛ ne pɛ bi wɔ mobile phone no so no, na afei wakɔ akɔhyia nkwanhyia. Ɛno nti this time around agya abɛɛfofoɔ, wɔn se every child is a potential victim. Because of mobile phone no a ɛkita wɔnom nti no, akwadaa no bɛtumi adane akwadaa bɔne bi a woanhwɛ yie a wo ɔwofoɔ no wokɔto sɛ wo ba no paa na ebia yɛka kyerɛ wo sɛ ebia wakɔ akɔdi baabi sei a woanhwɛ a wongye ndi. Because of mobile phone no nti no, Wabɛyɛ potential victim bi ebia eh sexually eh wɔyeyɛ nneɛma basaa basaa bi ayɛ sɛ ayi bi a ayɛ kontokonto bi Bia fa ne nneɛma bi akɔyɛ biribi sɛ ayi bi sei. Ɛkyɛ me daa so deɛ mo ni asɛ no mu a na me hu m'asɛm ka. Ɛnɛ deɛ wo brɛ. Ne nyinaa asɛm no awieɛ ne sɛ. Asɛm no awieɛ ne sɛ nkwadaa no a wɔwɔ sukuu mu no titiriw mmom eh sɛ wɔn wɔ sukuu mu a IT no ho hia. Nanso no, nneɛma bi a ɛyɛ a na wɔhyiahyia no, kɛtɛkyɛw, ɛyɛ a na kyerɛ sɛ a sefem, akwadaa bi, ɛno nti na ɛnnɛ aberewa tia me nananom bi mmaeɛ ano. Styles bi a wɔbɛyi akyerɛ ɔbaa, ɔbaa panyin ne kunu no, wahu? Wɔn ankasa nti, ada bi na kɛtɛkyɛw woreka w'asɛm bi, wose barima bi, wɔse Bra bɛhwɛ wo yam ba, mmirika a wɔde me retuo wɔ mpa so. Esiane sɛ nkwadaa no wɔn kɔ mobile phone no mu nti no, wɔn nim nneɛma ahodoɔ, wɔn nim styles, styles ahodoɔ a wɔn ba bɛyi no, anaasɛ wɔn bɛyi no mpa so no, kɛkyɛ bi a wɔn bɛyi no mpa soɔ no, kɛdɛ kyɛw wanhwɛ yɛ koraa mpa wo ɔbaa panyin mu a aberewa tia mesi mesii so akyɛ koraa no, wontumi nyɛ saa adeɛ no. Ɛno nti Mobile phone no deɛ boa nanso nneɛma a ɛde ba no ɛhu ne nyinaa no ɛyɛ mpaebɔ ɛna ɛwɔ sɛ yɛbɔ taa yɛn mma no akyi yɛyi firi mu nso so a ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ yie nti no ae yɛyi firi mu a ɛnyɛ yie nti no mpaebɔ mpaebɔ na ɛwɔ sɛ yɛde taa wɔn akyi ɛbue wɔn adwene mu deɛ nanso nneɛma kɛtɛkyɛw sɛdeɛ wasi aka ɛnɛ yɛmfa fa baabi a wode afa no, na wohwɛ eh, nnwuma ahodoɔ koraa mpo nso a, wei deɛ nte ho kakraa bi. Ɛbɛyɛ kakra no, Ghanafoɔ dodoɔ no ara, unemployment rate no a ɛwɔ ha seinom no, ɛbɛkɔ so ara apagya. Ɛfiri sɛ nnɛ kɔmputa no nti no, kɛnɛkyɛ wode wo kaa yi sii hɔ yi, eh, abɛn bi wom, yɛse alarm. Obi de ne nsa kɔsom pɛ, wobɛhu sɛ peepɔ, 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 na afei wode mmirika hu sɛ obi aba ho no no. Ɛnso ɛnkane no a, ebia nka abɛfa wɔ kyeman na ɔno nso so anya adwuma ayɛ nso no, ɛnnɛ because of technology no nti no, nnwuma so koraa mpo ɛretentene. Ɛnnɛ deɛ yɛn mma no asɛm na yɛreka nti no, yɛn mma no deɛ wɔn hia technology no, ɛbɛboa wɔnom. Nanso no, awofoɔ mfa mpaeɛ ntaa akyi, nyɛ saa deɛ a, ɛbɛyɛ kakra no wɔn bɛgye nsam. Meda Mpakyɛw wo meda ase. ase, meda wo ase. Momma yɛnkɔ ahoma no so, 0551 931 931, 0551 931 931 0548 931 931 Hello. O dane no a, ɛyɛ 88. Yeah. Ana ogyina hɔ nso a, ɛyɛ 88. K Adu. Papa asomdwoe nka wo ne abadwafoɔ nyinaa. Ɛnka wo nso wɔ Yesu din mu, wo ne me ba Agyewa Akɔdeɛ. Amen amen Nana eh, nokorɛ mu ma menkyia eh, me me papa ɔmono na me papa sɔfo nso ma menkyia na me maame ɔhene yere Yehowa nhyira mo papaapa Nana ɛnɛ deɛ m'asɛm na waka yi mobile phone ɛno ara na ekura mi o duru anwummerɛ a na mebu m'ani akɔ nhoma ani na mede retie wo. Akɔnhoma akɔnhoma papa anaasɛ akɔnhoma bɔne. Na na yɛreka yɛn mma no asɛm no, nokorɛ mu na na ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene. Ne piesie, afei na wakɔ mfie nkono. Yɛma no homework biara a yɛsɛ ɔmmɛsɛkye. Aka sɛ woma no nsɛkye. Akɔsua wusu a o, akwadaa ketewa mfie nkono. Yɛbɛma no homework biara, Daddy, fa wo phone no ma me. Na mesɛ, ah, na me phone deɛ? Ɔse, mesɛkye adeɛ. Ɔno okura na ɔsɛkye wie ɔsɛ dɛ de mpakyɛw mahu ansa no. Yo. Ampa ɔde bɛkɔ sukuu ɔse matwa. Ɔ nti ayɛ sɛ ɛkame ayɛ sɛ yɛn teachers foɔ no ama nkwadaa no adwene aba phone no so more a anka baabi a wɔn aduru ne kwan sɛ nka yɛma wɔn adwene ba phone so. Nso akwadaa mfie nson, mfie nsia, mfie nwɔtwe wɔse ɔno ɔkɔsɛkye adeɛ wɔ ɛyi phone so. Ao, ɛɛ, ayɛ awerɛhosɛm o, na na ɛno no, montumi nka biribiara mmusa mpanimfoɔ no sɛ, ɛdeɛn nti na moma nkwadaa ntotɔfewa adwene aba fon so saa? Montumi nyɛ biribi mfa ho. Medase, medase. Yɛbɛka ho asɛm. Gye sɛ ne GS foɔ no hyia. Medase paa, God bless you. Mama yɛnkɔ wei so. Hello. Yeah. Metie wo. Hello. Sɛ daba kwakye anaa. Hello. Mmoadwo mpanimfoɔ. Yɛ agya o. Me din ne Baba Idi a mekasa firi Tafo. Yɛnkɔ. Mmeranteɛ anwummerɛ deɛ wode yɛ wuram paa. Meda ase paa. Na mo ba mo mewɔ afon yi abayɛ sɛ odwan ahrawa no ɛɛdɛ so bɔnwono kakra taa ho. Sɛ woanhunu wae a wowae a na afra nam no. Owie a ɛnyɛ yie. Nanso yɛyɛ adwumayɛfoɔ no deɛ, mobile phone yi baeɛ ɛbɛboa yɛn. Na mmom sɛdeɛ ɔsɔfo kaeɛ no, ama adwamammɔ adɔɔso. Ɛsɛ naano menya keteesia bi tena kaa mu. Ne mmɔwerɛ yi, baabi a ɔbɛsi koraa ɔde amiamia phone so abɛtwam. Mmeranteɛ, yɛda ase ne w'afotuo anwummerɛ yi. Paa meda wo ase Ɔdaworoma. Hello. Hello. Yeah. Mmeranteɛ mpakyɛ ɔmo adwo o. Yɛ agya o. Mpakyɛ na mpom te sɛ. Nyame nti bɔkɔɔ. Yɛkyia wo ne ɔbadwafoɔ nyinaa. Yɛfrɛ me Paa Kofi, mekasa firi Asɛnnua. Me ne ba me ne m'abadwafoɔ gye wo so eburu. Yaa agya, ɔdaworoma, ɛnɛ deɛ afutuo sɛ mo ade aba no ano ɔden papapapapa. Meda ase paa. Nti yɛ mobile phone no deɛ ɛbɛboa yɛn na asan abɛkum Ghana paa. Oh. Ɛnyɛ easy o. Sɛdeɛ abɛboa ɛbɛboa yɛn na sɛdeɛ mo kan first kɔ obi bɛwu na sɛ wobɛfrɛ a yɛ deɛ wotua kɛ sika ma yɛde kɔfa no ɛkɔbɔ no amaneɛ ne ade ade. So ɛnɛ nso deɛ wɔdaworoma mobile phone bɛ abɛboa ma obi obi biribi asɛm si yɛ a na wafrɛ na obi ate. Ɔno nso wɔ hɔ na ɛyɛ adwuma na the negative part ne yɛ ka. Ama ma pɛ so ayɛ adwaman no ayɛ bebrebee. Agya krama wɔ fie hɔ koraa woda mpa so. Oh, mmeranteɛ wodi ka ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na afɛn koraa wobɛyɛ wobɛpɛ ɔba a ɛkwan a ɛkwan a wobɛtwa ansa na ɔyɛ koraa gye sɛ ɔto ɛboɔ ɛto nkyɛnse so ansa na ɔba no ate sɛ waba na ɛnɛ deɛ wofa afo a ɔgye wo namba no afrɛ kikiri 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 sɛdeɛ woka ya na agya moahyia na Meda wo ase. Hello. Hello. Yeah. Aberanteɛ ho asɛ. Yo, yeah, so bɛma. Ɔtwe bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ master. Aberanteɛ di kan mɛsrɛ wo ɔsɔfo ne ɔmono ntɔkwa ne ebɛtumi abɛsponsa. Wo sɛn? Ɔsɔfo ne ɔmono ntɔkwa ne ebɛtumi abɛsponsa anaa? Yɛpɛ sponsorship paa. Ɛne ɛdeɛ ɛbɛfa abɛsponsa kɔ ɔma kɔ ma mefu ani asɛ masrɛ ma mefu ani abɔ ha asɛ. Mate mate yɛ abɛsponsa. Ɛyi ɛfɛ deɛ mobile phone no deɛ abɛsɛ deɛ nsasa deɛ bi yɛ wu. Ɛsɛ no mobile phone deɛ sɛ wohu sɛ wobɛkuta bi a mmebi ɛsɛ wo monitor wo ba no na wohwɛ mmerɛ bi a deɛ ɔyɛ no phone ne saa deɛ a ɛbɛwie aseɛ no. Ah wogye ɛnyɛ yie ɔsɛ ɔde sɛkye homework wobɛda agye. Ɛnkyɛ sɛ wonye ne mmom mmerɛ bi a wɔyɛ homework na na ani ɛwia na ɔhwɛ no na ɔhwɛ deɛ ɔyɛ. Ɛnɛ deɛ ɛka deɛ bi Ah wobɛnya saa adagye no. Oh bɛtɛ obi nya saa adagye deɛ bɛtɛ. Ah wo maame afrɛ ɔmo ka busuasɛm bi na wobɛnya akɔ abɛtena bɔ a ɔyɛ homework. Wobɛkɔ asɔre wɔ fie. Ah, baabi a waduro no so ne da nko wo so da nko. Sɛ wate aseɛ. Ɛyɛ mpaebɔ aka mpaeɛ gye sɛ nyame bam. Meda ase. Meda wase hello. Hello, mante na afia ni. Ni nsoa me. Hey, mafia te sɛn? Nyame adom o, mekyia abusuafoɔ nyinaa, mekyia young lady ɔhene de. Ah yo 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 yo. Mesu baa sɛ yɛnkɔ Casablanca side hɔ nkɔtɔ fried rice mmrɛ me na ɛkɔm de me no, mahu sɛ nipa no reba nam kwan so reba, megyina soro. Nso mobile phone dze ogyina hɔ saa ɔnantse kakra a na ɔsan gyina hɔ saa afei na medidie na deɛ nti monhwɛ nka ho asɛm paa afei na medidie why ɔno sɛ deɛ deɛ atumi no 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 ɛkɔm de me tɔ fried rice brɛ me a ɔde ɔde bra so ne da ase maame nyame hu yɛ mmɔbɔ hello hello yeah Good evening o, me papa. Good evening. Ewusia ni o, kuma bɔ dum ase. Hey, me de hyɛ, me de hyɛ. Hey, hey, ojampa ho yɛ. Yesu adom ne ho yɛ. Yay, me de hyɛ. Na sese wo hyɛ hene ni. Papa me da so hyɛ bɔdom ase a. Ɛda bɛbɛdwa wɔ dwa mu ha se no bra bɛhwɛ baabi a me mewɔ wate. Mate da. Bɛhwɛ baabi a madɔ duro wayɛ adeɛ wa follow me. Mate dada mate. Yo. Ya ana efiti yɛ frɛ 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 yɛ nyam. Ah yo. Eh kuma bɔ dum ase mobile phone deɛ sɛ neɛ ɛnyɛ hwee wɔ ho. Ɛnyɛ nneɛma bebree. Dada sɛ me ba no a n'ani no still ɛda so yɛ sɛɛ o. Wo deɛ yɛ abra yɛ abra fie. Mate dada. Abra adwuma mu sorry. Mekyia wɔn mono paa. Yoo wɔgye wo so wɔgye wo so. Yoo bye bye. Oh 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 Usuwa. Hello. Oh, Mpacho, good evening. Good evening. Mpacho, fẹ́ mi George, Mpacho fẹ́ Bẹ́sí ase. Yoo pepe ase. Bẹ́sí ase. Bẹ́sí ase yoo yɛnkɔ. Mede wada wo ma. Meda wo ase nso so na nyansa a wonim no deɛ mentumi hu baabi a onyansa no kɔkɔ sieɛ. Nyankopɔn wɔnhwɛ wo so, ɔmmɔ wo ho ban abere nyinaa na ɔma wo kasa a wobɛkasa akyerɛ mpanimfoɔ. Na ne no, nim sɛ wokasa a kasa bi ma w'ahene bi frɛ wo na wo kasaeɛ di ho nkɔmmɔ bebree ma tuo bi twa ma biribi ayɛ bɔkɔɔ. Nti nyansa a wokura no deɛ, me ankasa medwene ho a mente aseɛ, agye Nyame no ankasa. But mehia wo ne nkɔmmɔdie paa serious. Meda ase, yɛbɛdi. Nkɔmmɔ bi wɔ hɔ bi yɛbɛdi, why? Mpakyɛ mate, meda wo ase bebree. Me nso meda wo ase paa. Hello. Mandeɛ. Yei. Zone 18 chairman masa musa nie, Kofi engineer. Hey! Zone 18 chairman. Ayi, nsoma ba bi. Kama brɛ bi, woso yɛ person. Ah, na dɛ. Nipa so dɛ. Ah, masa. Na fom ti sɛ. Nyankopɔn adom bɔkɔ. Ɛna deɛ, oh, hmm, ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ. Ɛɛ, ha, yɛntumi nka ne kɛse. Yee. Mobile phone no, nneɛma a ɛde ba no, mmeranteɛ, te sɛ yɛ, yɛ, te sɛ, ɛte sɛ, sɛdeɛ wɔka kaa hwe aseɛ, emu nneɛma. Ɛmu nneɛma. Yɛ nkramonsɛm. Deɛ nkwadaa no te so a wɔde phone no yɛ nnɛ no, ɛyɛ awerɛhosɛm. Na yɛ, yɛyɛ mpanimfoɔ yi, sɛ obi gye wo phone koraa na wɔhu no sɛ pono wɔ phone so a, wo koraa ɛyɛ wo fɛre sɛ ah, obi bɛgye wo phone bɛhu sɛ pono anaa biribi wɔ phone so, ɛyɛ wo fɛre. But ɛnnɛ nkwadaa no deɛ daabi o, yɛ create folders ɛne nneɛma de ama phone no ankasa a wɔbie mu a, ɛno nko ara na ɛgu mu. Mɛseɛ, ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Mobile phone no aboa na anyɛ nea ɛka no. Adeɛ ne ne bɔne a ɛwɔ mu no, wahwɛ yɛ akyire no, ɛba bɛkyɛn ne papa a ɛde brɛ Me na yɛn. meka kyerɛ Enti ɛyɛ woɔ. adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛkasa kyerɛ nnipa na yɛnsusu na ɛmmoa yɛ. Saa nneɛma nneɛma wei nyinaa no ɛsɛe abrabɔ. Bibia gya bɔ bosea na wɔn san de bosea san de aka phone no ho. Akwadaa no atumi san bɔ bosea wɔ phone no so ɛsan de tɔ data phone korɔ no ara so. Na ɛyɛ no a na sɛn. Ayɛ ka Nyankopɔn mmoa yɛ Nyame nhyira wo bebree. Medase medase eh man bi se ne ba de ne mobile phone abɔ bosea ɔno so wɔnim hmm ah woba de eh, mobile phone akɔtwe wo wie na bɛto so hɛ mobile phone so wokɔ mande no nko adeɛ wo nso wobɛkɔ akɔgye bosea no aba eh ei yo abusuafoɔ Eh, yɛwura TV no so okay yɛsɛ aka last caller hello hello mmeranteɛ ma adwene yɛyɛ o eh, ka meka na ti agu so ah peter ni asafo mu line ayo asafo mobile phone so saa na ɛyɛ ɛnyɛ agorɔ ɔkora deɛ ɛkyɛ baabi awu ɛhɔ na ɛyɛ saa hene paa na mmeranteɛ yi sɛ deɛ ɔmo ka nyina deɛ mehunu sɛ wiase sɛɛ no na aduru Wei ɛma ɔnyɛ obiara nwanwa. Efisɛ Bible no ɛɛ fon no wotumi sɛ ɛɛ Bible nyinaa sɛ ewu. Anka ɛsɛ nimdeɛ bɛdɔɔso. Bible. Ahaa but yɛmpɛ bible no sɛm no ɛneɛ pono no na ɛneɛ neɛ yɛde di ɛyɛ ne saa yɛde bribes nkurɔfoɔ sika nom ne adeade no na sɛ aborɔfo no sɛ ne wɔn nim sɛ sɛ Ghanafoɔ bɛyi si saa phone no bi deɛ anka wɔn gyae yɛ koraa ɛsɛ yɛte hɔ koraa aborɔfo no adu wɔn ho sɛ wɔn yɛ phone no ɛti mom yɛnhyehyɛ asuban na ɛmmoa yɛn. Medase. Nipa akwanya wei so akyia mpapa ɔwɔ Nkrumah Nkwanta mesaa mo a wotie wo paa. Medase paa wadaworoma medase papapapapapapa ok abusuafoɔ deɛ akɔsi aya ano no odwan hɔ huo so ɔsɛ sɛ aya ano no ɛ wɔyɛ deɛ yi ɔba ɔbɛfa mobile phone ah nkwadaa no woda hɔ a na wode wowie wɔn sɛ wɔtwe no kakra no wagyae na watwe kakra na wagyae na watwe no yɔɔ sɛ fa bra wode kɔe ei akwadaa ne maame da ne papa da ne wɔhwɛ w'ani akyi ne wɔhwɛ mobile phone no ah. Eh, last me de nyana ne nkwadaa ne de me mobile phone atwa me sɛ mada ei Ɛna ah yeah na mede maa madamfo ayi eh, photographer bi sɛ ɔnhwɛ deɛ me nkwadaa no ayɛ nipa a mada. Akyire yi mekɔgyeeɛ na wɔde wayɛ ma ɔbaa da m'akyi. Mpa na meda soɔ no na wayɛ ma ɔbaa da me nkyɛn. Afei na me ho koraa popo. Hɛ! Na ɛdeɛn na wayɛ bɛma? Ok. Abusuafoɔ Sompa 91.93.1 ɛno ara ɛna yɛde ɛkɔ no na yɛbɛku yɛbɛkɔ so atu fo a Onyankopɔn ka kyerɛ Ezekiel sɛ tie m'anum nsɛm na ɛfa bɔ ɔman kɔkɔ wotie na wode bɔ ɔman kɔkɔ na wogyaa deɛ wɔyɛ a woayɛ w'adwuma Wannyae so a, woayɛ w'adwuma. Mmom sɛ woammɔ kɔkɔ no deɛ a, wo ara wo gyegyeregye. Abusuafoɔ momma yɛnkɔ Semens Herbal Clinic, saa ayaresabea mepɛ sɛ obiara kɔhwɛ hɔ. Asɔkɔre Mampɔn, kɔ nnɛ kɔhwɛ Semens Herbal Clinic. Kɔhwɛ adeɛ. M'asɛm nyinaa ano no, kɔhwɛ Semens Herbal Clinic. Wo deɛ wo yare, wo se wo yareɛ no anidasoɔ nyinaa asa, woabrɛ, woanante a, woahye sika saa, afei koraa deɛ wo yareɛ no, ɛno ara na ɛbɛku woɔ, yadeɛ yi deɛ na wodi ho kyeame, ah, yadeɛ deɛ ɛno ara na ɛde mbɛkorɔ, oo, anidasoɔ nsae, kɔ Semens Herbal Clinic na kɔhwɛ adeɛ. Masa, aah, ɔno a ɔde wɔn ayareɛ akyina aburokyi mu apa no aduru apapapa a wɔanya no abɛtwa ti wɔ Semens Herbal Clinic. Oh, sɛ yɛawo o, sɛ yɛ ulcer o, sɛ yɛ typhoid o, eh, mentumi nkeka. Dwonsom yadeɛ, ɛnna mu yadeɛ, sexually transmitted infections, oh, asikyire yadeɛ ama wɔabɔ akɔkora mono. Ama wabɔ aberewa mono efisɛ sugar ɛtaa wo nipadua no mu asɛ wo organs nyinaa. Ei! Masa, go to Semens Herbal Clinic na kɔhwɛ adeɛ. Sɛ obi nkɔ Semens Herbal Clinic a, mo wɔn ka da sɛ ne yadeɛ ano ano nni aduro. Dabi da. Sɛ ɛyɛ wo berɛbo o, sɛ ɛyɛ kidney o, wahrawa na ɛho aka a, ooh, wɔbɛyɛ wo full lab diagnostics ma woahunu sɛ yes, hmm. Eh, ultrasound scan machines no, ɔkra baeɛ ansa na wɔbi ayaresabea no ano. Ah, deɛ ne boɔ ɔden paa na ɛhunu yadeɛ ka no ntɛntɛm. Ɔbɛma nutritional counseling. Wadidie mu, ɛhɔ so hia o. Nsu a wonom, aduane a wodie, ebi wɔ hɔnom kyerɛ sɛ ɛnyɛ aduro no na yɛde maa wɔn na ɛnyɛ. Na wonom saa nsuo no a na agye ne aduro no nyinaa. Abusuafoɔ yɛsrɛ sɛ wokɔ Semens kɔhwɛ wo ho yadeɛ a wonante ngui da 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 da. Kɔ nnɛ kɔhwɛ. Na ne nyinaa akyi no, wɔwɔ herbal shop bi wɔ Semens Herbal Clinic anim hɔnom. Mesrɛ wo a, bɔ mmɔden ara na kɔ hɔ. Mm, wo sɛ wopɛ duro bi a yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture, deɛ ɛbɔ no mmara ne agan, agan, agan. Fa to wo tirim, agan, agan, saa aduro agan no. Kai, bɛrima ntɔ aduro no nnu no ho da. Wotɔ a wosa ho kwae fiɛtɔw fiɛtɔw kama tɔ agan na sa nkwae paa ne nyesoɔ no ɛnyɛ easy ɛnni bɛɛma bi ahwammɔ da sɛ bɛɛma bi sɛ metɔ agan nom yɛ no. Mede kɔ face match bi no oo me lose 3 points no doubt wɔ 3 points deɛ kura wo in advance. Asɔkɔre Mampɔn wɔde Asɔkɔre Mampɔn Wura Bank na ɛdi nhwɛne mu Turkey kwan no so. Wonam dwa no mono no anaa Asɔkɔre Mampɔn hene sie no anim a edwa no sa a efie ɛwɔ hɔ no a tiatiatiatiatia wo nsa benkum so wokɔ Turkey no. Nɔmba no yɛ 0240 61 60 61 0240 61 60 61. Akɔkora Mafia series no ooh mɛsɛ wɔyɛ osi one ventures ɔne Terra One media na aka bɔ mu na ɔkɔfa saa series yi aba. Series no yɛ sini ntiantia bi a aba soɔ no mhm akyiri wonkom na aba soɔ na deɛ series na ɛwɔ soɔ ɛnyɛ movie tententen no a. Kɔkɔrɔ Mafia. Ɛɛ Memenda biara anwummerɛ na ɔtwe ne fa kɔsi ne nɔnkono no na yɛde akorɔm so dedededede na wobɛsere afiri atɔ. Wobɛsere firi w'akonnwa so ate atɔ fam. Enti saa series yi, sɛ wodidi a, yɛhwɛ Aduane no bɛtram wo. Ɛɛ ne Wukuada anwummerɛ, awia nnɔnmienu ne fa kɔsi nnɔnmiɛnsa no, na ɛkorɔm so dededede. Kumawu Stars no, wɔn ahyɛ mu ma. Wayosi wom, Akabeneza wom, Kwaku Manu wom, Kɔmfoɔ Kolege, Ide, Wɛwɛ. Wɔyam papapapapapa. Wɔn a wɔaso ɛsene ne 21st Clinic. Ɛɛ saa agodie wɔn a wɔasɔ asene no 21st Clinic Sciatica Masters ɔtea sciatica na atu ayera woankɔdwa antoa no a sciatica ne bɛhwe fam popora ma wo dwonku ahwan Abe Herbal Clinic Sickle cells doctor no Doctor Isaac Agorɔ Doctor Magic kɛɛyi ɔse gye sɛ woamma adeɛ abosom akotrɛ no ne adaka mu adeɛ extra comfort wobɛda bɔkɔɔ bɔkɔɔ hɛɛ Midimafo Herbal Center Doctor Tam da so Doctor Tam da so Doctor Tam da so Seesei deɛ wɔwɔ Buakwa Road hɔ a wokɔ Sɛpaasene kwan no so. Seesei deɛ wɔafiri dadam hɔnom. Eti abusua kɔ na kɔ sa ho yareɛ. Yɛda mo ase. Deɛ wɔreba no abɛtena ase na momma yɛne no nni nkɔmmɔ ntɛmntɛmntɛm. Ba panyini mema wakɔ aba. Ɔno kɔ afidie ɔno kasa den ma me why? Pakyɛ ɔde sɛn? Pakyɛ yɛfrɛ me Boahemaa. Maa Boahemaa yoo aah Wadaroma wo nkyi ne hene wo kurom. Pakyɛ me maame yɛ Fantini me papa firi Asɔkɔre Mampɔn. Ei wo papa firi Asɔkɔre Mampɔn? Mpakyɛ. Wafiri mu anaa wɔte ase? Mpakyɛ wafiri mu. Ɔde sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ no Boakye. Eh! Ne papa yɛfrɛ no Ɔsɛeyaw. Panyin Boakye ba no? Mpakyɛ ae. Waa sɛ me a mede hyeɛ oh. Ah, nnora maame yi bɛso ha kɔe wanya mu ɛdi kaade kyɛw pa ɛma wo paa na wadaroma yɛbɛbisa sɛ anwummere yi asɛm bɛn ɛna ɛtaataa wo a wabɛpie so yi. Ɔkyɛ anwummere deɛ bɔkɔɔ. Me ne me nana yi na ɛwɔ hɔ. Na akwadaa yi tumi firi fie a, da a yɛbɛpɛ no ara yɛnhu no. Nti first ne yɛte fie bi mu wɔ Aputuagya hɔ baabi. Akwadaa yi firi fie, ɔkɔ a nnansa na waba, ɔkɔ a nnansa na waba. Afei ɛdu baabi a ɔse ɔba fie a, ɔte sɛ nne bi kasa kyerɛ no sɛ, Woba fie a wo nana bɛku wo, woba fie a wo nana bɛku wo, woba fie. Nti ɔbɛduru kwan so pɛ, asɔredan bi si hɔ na wasan n'akyi na ɔkɔ. Ɔkɔ a me nso mennim baabi a ɔkɔ. Nti ɔma no bɛka sɛ mehyia ama wɔ ha. Ɛsɛ deɛ meyɛ biara megyae na mekɔ hwɛ na mafa pragyea yi bi. Yɛse yɛhu no tafo, mede bɛkɔ hɔ dropping. Nti sɛ obi nneɛma na makɔgye na metɔn a, m'adwene koraa nkyerɛ me sɛ metɔn obi adeɛ koraa. Ɛsɛ mekɔ na mekɔhwehwɛ abɔfra no baabi ɔwɔ. Mɛkɔ yi ɔnni hɔ. Oh yɛhu no wɔ ha. Aha deɛ wɔtaa ba ha anɔpa paa. Yɛtumi ka ara na ayɛ sɛ, sɛ mɛda station hɔ koraa na ade kye anɔpa tutuutu no a, mɛhu abɔfra no a anka mɛda. Nso mɛyɛ mɛyɛ a, bi a anadwo tumm na afei na mekɔ fie. Meba fie a menhu no, ebi a nnawɔtwe. Na afei deɛ, deɛ abɛtɔ mu no, ɔkɔ a nnawɔtwe mmienu no, wei deɛ ɔkɔɛ bosom mmienu. Aduane koraa yɛntumi mfa bi nhyɛ yɛn ano. Yɛsɔre a ɛno ara ne sɛ ayɛ dinn, yɛnoa aduane. Mekɔ dwom a, kyerɛ sɛ obi tɔ adeɛ sem boɔ koraa, ɔde sika no ma me na mesa koraa no, na ayɛ anyɛ mmorosoɔ a na mede ma nipa koraa, afei na ato ateatea. Ɛnam m'ama yi ho, sika ɛkuta me nyinaa hyee wɔ me nsam. Kyerɛ sɛ, me maame mmɔfraba yareɛ bi a ɛkyee no no, Ne nyinaa akyi, ɔde ne tiri bɔɔ tire dadeɛ so, nti na obiara nim sɛ ɔbɛwu. Ɛnna wanwu a Nyame ayɛ adom a wɔde awo mmarima mmiɛnsa, ɔbaa yi baako. Na ɔbaa yi na ɛtɔ so mmiɛnsa. Nti deɛ na Maame Asia yɛ no, sɛ wɔwɔ ha a, kasa a yɛbɛka nyinaa ebi a wɔnte. Nti wɔn kaa sɛ menkɔbue n'adwene so, na mese menni sika a mede bɛyɛ saa adeɛ no. Nti Nyame adom, na deɛ ɛyɛ ɔkasa a wɔte kakra. But wei no deɛ yi baeɛ yi deɛ, Wɔkɔ akyi ma wɔyɛ sei nti afei deɛ ɔkasa na wantea mu a wɔnte. Metɔn nneɛma yi ara na mɛba fie ama akɔ he? Wɔba nso obi na ɛde ne ba o. Wɔn de ne ba a, pragye a ɛde ne ba a yɛkyaagye me. Yɛagye me 2 million wɔ ne ho da. Yɛagye me 1.5 wɔ ne ho da. Afei deɛ wɔn ba na mebu kotodwe pakyɛw ebi a 500, ebi a 400 na matua. Afei deɛ sika biara nni me ho. Meda anadwo na mesɔre tena kɛtɛ so a, ɛnneɛ na ɛyɛ yɛ. Mefa n'ataadeɛ gu me nan so, ama n'awɔ he? Ama hefa na mehu? Ama woawu anaasɛ wote ase? Ɛnneɛ esu deɛ, mefa no kwa. Nti da no mete hɔ na mese, Ah, deɛ esi ara yi, papa panin yi a ɔyɛ a ɔyɛ adwuma wɔ FM yi, ɛyɛ a na saa bea hɔ nso, ɛyɛ a na ɛyi ɔfɛn ne sɛn, asɔfofoɔ ne ayifoɔ wɔ hɔ. Asɔfofoɔ deɛ makyini bi, me sika nso deɛ yɛagye bi. Yɛagye bi paa. Nti mɛkɔ. Wɔn gye saa na wɔn se sɛn? Wɔn sɛ wɔn bɛ hunu ama wo. Da a wokɔ a, sɛdeɛ wɔn si yɛ no, akwadaa no ɛnyɛ n'ani a, ɛyɛ nnoɔma bi na ɛha no, nnoɔma bi na ɛha no. Nti mia w'ani. Ayɛ sɛ yɛbɛka asɛm no dɔkɔdɔkɔ sɛ bi ɛbɛtumi ayɛ hu biribi ayɛ ma me. Meba fie a, menhu hwee. Gye sɛ yɛkye no ɛna yɛde no aba. Akwadaa yi ntu anammɔn nkɔɔe. Ɛnka sɛ makɔ na mede m'adwen anaa dɛ menam ara aba fie da. Ne nyinaa ayɛ sɛ nkorɔfoɔ kye no anaa gye sɛ obi kɔhyia no ha na waka sɛ ɔwɔ ha na mekɔ. Gyaakye deɛ makɔkye no hɔ bɛyɛ mprenu. Mede pragyea. Girl no a wɔstarteeɛ na ɔkɔ sukuu na ɔbaa ne fie no, na menni hɔ, na mewɔ dwom. Girl no baa fie bɛhwɛɛ ne fie, ɔse ɔhyiaa no sukuu kwan so ɛna ɔse hɛ, wote hen? Wo ho yɛ me fɛ paa. Ɛna girl yi ne no baa fie berɛ a menni hɔ. Ɔde no baeɛ na ɔmaa no kɔgyaa no. Nti berɛ a yɛreto ɔmampanin aba yi na afei deɛ akwadaa no yɛɛ yerayera koraa, yɛnhu no biom. Nti berɛ a yareɛ yi baeɛ yi, anadwo ten koraa na menam, sɛ menam koraa na mewu a mepɛ, kɔpɛ sɛ mewu a Saa ɔhaw ne ateetee wei no, menhu bio. Menam kwan so koraa na meresu, na nsuo nso rehwe me. Ne nyinaa, mendwene sɛ nsuo rehwe me koraa. Mekɔ ara a, mehu no. Mɛkɔ ɛsɛ ofe yi ase, mehu no, na mesan nam fam na maduru ɛserɛ so, mehu no. Meba ɛsɛ ɔtafo, na tafo kuro yi, hefa na mehu sɛ abɔfra yi, ɛha na ɔwɔ anaa ɔwa? Menante ara, afei deɛ afei ɛsɛ waduru Balkɛse. Ei, akwadaa yi ɔduru akyire o, me nso mennim baabiara. Meyi baabi a mete ne dwom a asa ne bi a mekɔ kurom akɔfa nneɛma asa. Mennim baabiara biom ama ma sika wɔ me ho nyinaa ahye na mese Awurade sika no ahye na sɛ mɛhu abɔfra yi na adeɛ a ɛyɛ abɔfra no menhu biom koraa a mepɛ. Da koro na metɔɔ mfea. Metɔɔ mfea no nsia. Ne nua baako deɛ mmienu ɔkɔ sukuu wɔ Barkɛse. Baako nso kɔ sukuu wɔ. Ɔno nso memaa no mmienu, ɛna me kaa akyire a mene no baeɛ nso memaa no mmienu. Nti menya mmoko kakaduro wis ayi me soa paa na mefaeɛ na menya me ne kakaduro. Ɛneɛ ɛdan mu hɔnom deɛ ɔba me hɔ a na mawɔ no, ɔba me hɔ a ɔte hɔ ɔbue n'ani kyerɛ me a n'akyi nyinaa beabea tumm. Na ɔbue n'ano ɔtena ase ma nti woyɛ sɛ ɔmu nku me anaa? Mesan sɔɔ sum mu wɔ dan mu hɔ me ne ne mmienu nyinaa mesu me sɛ ama nyame a. Anka wode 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 tua no anasɛ wode fa ne ho. Mede yɛ ne ho na n'ani nyinaa. Ewie akyerɛ koraa mesan kɔgyina baabi ka ma obi ka sɛ ɔde me akɔtu me se meda mu a mepɛ. Sane sɛ nea ne maame ayɛ seesei a ɔnam hɔ no, wo na m'ani da so anaasɛ wo nso ne ɔbaa a wo nso woka yɛn ho. Ne sɛ kɔkɔba sɛ edi a, ɛsɛ a me woama mayɛ ama me koraa ɛyɛ a na mabrɛ mahome apa menhu nea menka. Nti wɔn boo no ara meyɛɛ saa adeɛ bɛyɛ mmienu sɛ bi a anka ɔbɛgyae. na deɛ ɔyɛ a na ɔyɛ. Nti na nkurɔfoɔ kasa nya abɔfra no ani no, na mehu sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na biribiara nso nyɛ me suro sɛ, ɛbɔ anadwo nnɔndu, dubaako, dumienu, na kora wei sɛ, ma bi a meretɔ adeɛ wɔ abɔnten aba, ɛno ano no, ɔmfa kurom na obi ahyia no. Woyɛ manifoɔ na kora yi hu wo a, so ɔno ɔdi nka hu wo deɛ, ɛnneɛ ɔboa. Kwan bi a ɔbɛfa so a ɔbɛyera bi, ɔbɛyera. Na mmom sɛ wohu no nso na wosɔ ne nsa deɛ a, Ɛnneɛ ɔbɛbrɛ ne ho ase dinn na wode no aba. Sɛ anyɛ deɛ a, ɛnneɛ ɔboa. Obiara nso anhu no, gye sɛ wɔn a mennim no. Nti ne nua no de too Facebook ɛna wɔkyee no baako na wɔde no baeɛ. Wɔn baeɛ wɔn bɛgye me 1.5. Mekaa m'anum nsɛm nyinaa, mesui ama. Nti me sika nni me ho, wowie a na mede sika yi akɔtua ama wɔn adi. Yɛse dropping na yɛfaeɛ, baabi a na wonam, wɔn hu hɔ na wɔde wo baeɛ na mekɔtuaa sika yi ɛna ɔte hɔ no. Obi baa bio, mesan tua nti afei dɛ wɔbaa mese sika biara nni hɔ bio. Na matena ase, ama dɛn na ɛha wo? Wo deɛ ka deɛ ɛha wo biara kyerɛ me. Da yɛkɔ dwam na akwadaa yi bɛtena me nkyɛn a, mɛtumi adi bi a three cedis, four cedis ama hu yɛ ɔbɛtɔ, ohu yɛ ɔbɛtɔ, ɛmfa me ho sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛtie deɛ meka. Akwadaa yi sɔre sɛ maa bi a megu nsuo aba, ɛno ano no. Ɛkyɛ kakra na ɔmaa no bɛsi kwan so. Metumi fa ara kɔduru gyaakye kwan so na masan m'akyi, na masan afa ara kɔduru bi a sɛ ɛbɛyɛ a mɛhu akwadaa no. Ɔnya tra mfikyire deɛ a, ɛbɛyɛ den paa sɛ ɔbɛhu akwadaa no sɛ ɔwɔ ha anaa ɔwɔ ha. Ama ba no wafɔn, masan akɔpɛ nnuro atotɔ nnuro ama no anom na wayɛ kama. Wo ne no te hɔ ara na akwadaa yi kɔmpire sɛ, maa me yam, na anim sɛ woboa. Akwadaa no nya kwan a ɔbɛfa so akɔ. Yawada nto abɔfra wei wɔ fie. Efiada nto abɔfra wei wɔ fie. Sɛ ɔwɔ fie na sɛ Yawada ne Efiada no, sɛ wobɛn no deɛ a, ɛsɛ sɛ mehwɛ abɔfra yi. Nti sɛ nkurɔfoɔ no ama no magye koraa a, ɛsɛ sɛ megyae nneɛma no si hɔ na ɛsɛe na mehu sɛ abɔfra yi ɔnkɔ baabiara anaa. Nso ɔnya chance kakraa bi, ɔbɛkora wohu no. Akora bɛka sɛ ɔkɔdware, ɔde nsuo no bɛsi adwaeɛ. Ɔmfa ho sɛ ataadeɛ a ɛhyɛ no yɛ ketekete anaa nika nko ara ne top ketekete, abɔfra yi bɛkɔ. Na nsuo no nsuo no aka adwaeɛ hɔ. Ɛbɛka adwaeɛ hɔ. Na maame, eh, bere tententen a wɔhwim na waba, wɔhwim na waba no, yɛ a na wɔne barima na ɛbɛ fie anaa barima na ɛbɛfa no kɔ anaa yɛ a na wɔkɔ barima nkyɛn? Mepakyɛw, ne kɔ no deɛ ɔno nko ara na ɛkɔ. Ne tiri bi ne ɔba a, mmarima na ɛde no ba. Mmarima, kwan bɛn so? Barima bi a wahu no mmɔbɔ no de no ba anaasɛ barima a wɔkɔtena ne nkyɛn no na ɛde no ba? Deɛ ɔse wahu no mmɔbɔ a wahu no. Deɛ wahu no a ɔde no reba. Okay, okay. Wamfa obi amma sɛ ne bo. Me koraa ɛduru baabi no koraa meka kyerɛ no sɛ, saa kyinkyinakyinkyini ne saa akunkumakunkum no, ɛbɛyɛ a ɔno deɛ menyɛ panin bɔne. But ɔnkyerɛ me bɛma baako a sɛ ɔyera wɔ fie a, mehu sɛ ha na ɔwɔ. Menkɔ baabia, aha yi ara na mewɔ. Ɛduru bi a ɔse wonam station hɔ koraa yɛ a na mehu wo. Yɛ a na wo ne wei nam hɔ, na ne wei nam hɔ. Mehu wo paa nso memfrɛ wo. Meba fie na ade kye a, wɔn sɛ bi a 11 o'clock time no, ama bɛnenam station ha. Yɛhu sɛ na ɔbutua. Ei, na koraa wɔyɛ mɔɔti anaasɛ wɔyɛ deɛn? Dada, ɛba saa me ho woso gigigigigigigi sɛ ɛbɛyɛ a mɛhu akwadaa yi. Sɛ obi amfa no amma deɛ a, ɛbɛyɛ den paa sɛ akwadaa yi bɛka sɛ, M'ani da hɔ, na merekɔ fie. Ok, meda wo ase. Abusuafoɔ, maame yi de asɛm bɛtoo m'anim no a, me ne no bu kuu sɛ wɔmmra na yɛmfa akwadaa mfonini nto so na yɛnhwɛ sɛ bi obi bɛyɛ mmoa no. Adeɛ kyeeɛ ara ɛnna santan akwadaa yi, ɔno ara bɛn fie. Maame, ɔreba no, obi na ɛde no baeɛ anaa? Mpakyɛw, ae. Saa. Obi na ɛde no baeɛ. Na ɛne wɔnhunu kwan anaa? Ɔse ɔkɔ a, ɔnkae koraa sɛ ɔwɔ ne maame anaa ne nana bi wɔ baabi. Ɔnkae koraa. Ɛte n'ani so kakra a, na afei wama obi de no aba. Obi, obi de no ba a, obi koraa de no ba a, ka sɛ ɔhyia no asafo. Ne tiri nwi atwa rasta, ɛma no srɛɛ no five cedis sɛ ɔmfa ma no nkɔtɔ aduane. Ɛma no de maa no. Na ɛdeɛn na mede ayɛ akwadaa no? Ɔnam na ɔbɛ ɔse me mɛku no me mese mɛ poison no ɛneɛ nkurɔfoɔ bɛka kyerɛ me paa but ɛyɛ a na mehu ɔbɛ na mebisa no sɛ ɔse wanka hwee. Ok abusuafoɔ eh, abaayaa no ankasa eh, Nyankopɔn ayɛ adom waba. Mpanimfoɔ se woto ɔsono tuo na ɔbɛwu da kootia a, wanhyɛ wo brɛ, ɔno ara soa no ho. Nti waba yi no eh, yɛne no ɛbɛdi nkɔmmɔ. Abaayaa, yɛma wo akwaaba. Yɛ agya. Wo ho yɛ? Nyame adom. Ɛɛ, sɛdeɛ wo nana reka yi, ɛte saa? Paakyan. Ɛɛ, yɛ a na wokɔ hene? M'adamfo Ɔbaa biara a na wɔn bɛfa me de me kɔ. W'adamfo ɔbaa? Ana wɔn hyia me sɛ merekɔ sukuu no mapɔn ne yɛ ba a, wɔn se ɛne Bridget yɛbɛkɔ baabi sei nti yɛ aboaboa wo ho na yɛbɛba abɛfa wo anaa bla. W'adamfo no ɔte kuro Kumasi borɔno bɛɛ so? Ɔte Gyaakye. Gyaakye? Pakyɛ. Ɛyɛ dɛn na ehunu no? Pakyɛ dei bi na yɛpɔn sukuu a yɛreba. Ana na ɔno nso ɔne ɔne girls foɔ bi nenam nti asɛ me feeli mɔtoro na eyi tɔɔ fam na ɔtam maa me na ɔbisaa me sɛ mete he na mese mete ɛyi Pentecost dan Aputuogya Pentecost dan no akyi na ɔse da koro ɔbɛba abɛhwehwɛ me ho yɛ ne fɛ paa na ɔyi mekaa sɛ yoo ana Da no na asɛ yɛ Wednesday na ɔkaa sɛ Thursday ɔbɛba yɛ sukuu mu yɛpɔn a na makɔkyerɛ no fie nti ɔbaeɛ ɔbaeɛ koraa na yɛnnya mpɔn na afei na yɛama second break na ɔmo nso ɛneɛ ɔmo bɛkɔ aba nti ɔmo baeɛ na yɛapɔn a me ne me nnamfoɔ yɛnam kwan no ho a meekɔ fie na wɔhyia me na ɔse ae me hɔ koraa na na ano ɔɔba no nti yɛnkɔ na me menkɔkyerɛ no yɛ fie nti mekɔɔeɛ na me nana wɔ dwom na me nuanom nso no Baako kɔ sukuu ɔbarekɛse na panyin no nso kɔ Japaase nti na obiara nni hɔ. Na me ne me nua no a odi m'akyi no nko ara na ɛwɔ fie. Na mekɔ me mehuu no na mekaa sɛ ne nea ɔmmɛse me yɛnkɔ nti yɛkɔeɛ. Na me nua ketewa no a odi m'akyi nko ara na na ɛwɔ fie na mekyerɛɛ no sɛ aha na ɛte. Sɛ woreba ha a bisa sɛ Amalia no a ɔyɛ Kokosi Aputogya station no ɛhɔ na waba na ɔse yoo. Nti da no a ne yɛbɛto Nana Addo aba no, finally na wɔbɛto no awini no, na ɔkaa sɛ gyaakye wɔbɛtwi soloku nti anwummerɛ ɛyɛ a na ma ma masesa me ntaale wɔ me maame mo hɔ na mɛba abɛtena ne hɔ. Na mekaa sɛ yoo. Nti anwummerɛ no na ɔbaeɛ. Anwummerɛ na masa nsuo asi adwaeɛ a na mekɔ dware na ɔbaeɛ ɔsomaa girl bi yɛfrɛ no ɛɛm ne din no me werɛ afi kakra Carry on. ana ɔsomaa no ɔno deɛ ɔtumi ba yɛ fie ɔbɛdi agorɔ paa nti me nana huu no ɔnim sɛ m'adamfo dada me ne no di agorɔ na ɔsom girl no somaa no ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ Mercy gyina akyire hɔ ɛrefrɛ me. Na mekaa sɛ, Yoo. Ɔse meba a memfa me ntaare. Me ntaare nso na madi nkan aboaboa ano agu me sukuu baage mu dada. Na anwummerɛ no, anwummerɛ no nso ɛyɛ a yɛkra Nana sɛ yɛkɔsua adeɛ wɔ efie bi a ɛwɔ yɛn akyi. Nti meka, Ɔfa meka sukuu kyerɛɛ baage no anim sɛ ne books. Meka kyerɛɛ no sɛ mekɔsua adeɛ wɔ akyire nti wɔn rehwɛ me a wɔn mmra hɔ. Na mepake me nneɛma nyinaa guu baage no mu. na mede pue. Mepue na mekɔe na ogyina asɔredan no ho retwɛn me. Na yɛsii education hɔ na yɛfaa gyaakye kaa na yɛkɔe. Nti yɛkɔe no, na mete ne nkyɛn ara. Aputuogyafoɔ no bi, ɛyɛ a wɔma yɛkɔ lake. Lake no mese menkɔ aputuogyafoɔ bɛhu me, wɔse ei adɛn obi na ɛhwɛ me anaa? Mengyae wɔn asɛm na me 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 medi n'akyi nti mma mensuro hwee. Na yɛkɔe, yɛkɔ lake a, Na eh boys ne girls no bi ahu mom se ama ate he, mese aa mete Nyame ani o, so na mete gyaakye hɔ, mese mete Nyame ani, ɔmo ba na ɔmo abɛbɔ me nana amaneɛ no. Ok, hold your fire. Nti eh wokɔ saa a, wo ne wɔnom na ɛda, wo ne no na ɛda? Paatwɔ, tore bi deɛ ɔde ma bɛɛma na maka akyerɛ no sɛ mempɛ. Na ɔno ankasa yɛ bɛɛma, meboa? Eh lesbianism no. Sɛ wakɔ sukuu deɛ onim lesbian sɛm ɛɛ ɔne wo yɛ bi. Paakyan. Ei! Ɔne wo yɛ lesbian? Paakyan. Wanyini kyɛɛ wo? Paakyan, wanyini kyɛɛ ɔse wɔ 19 years. 19? Paakyan. Ɛna wo so wɔ sɛn? August wei na menya 16 nti mewɔ 15. August wei? Na Ɔne menya yɛ sɛ 16. Next month na wanya 16 years. Nti wo ne ne mmienu nko ara wɔ mo dan yɛ a mo da mu? Pakyɛ yɛ firi gyaakye ne boy bi flɛɛ no wɔ tafo ne yɛfaa car kɔɔ nti ne boy no ɔmu twi okada ɔmaa me boy wɔ hɔ nom a na me ne no te nti sɛ boy no ɔmu sɔre anɔpa na ɔmu dwale kɔ a kɔ adwuma a na Wama mabɛhyɛ ɛyi ɔno no girl ne deɛ ne bɛɛma ne deɛ mu o na ɔne me yɛ. Na ɔno ɔyɛ lesbian no. Pakyɛn. Na bɛɛma no so ne wo da. Ah. Nti ɔmo no kɔ adwuma a na ɔnso atoa so na ɔyɛ lesbian no. Pakyɛn. Sompa 93.1. Ɔno atoa so ayɛ akyɛ aa. Da biara wɔne wo yɛ saa ade no. Akyɛn. Ɛɛ lesbian no yɛsɛ baako yɛ bɛɛma na baako ayɛ ɔbaa. Ɔno na ɛyɛ a na ɛyɛ bɛɛma no wahu. Akyɛn. Na wo ayɛ ɔbaa. Meboa? Pakyɛ. Ɛyɛ me den sɛ yɛbɛkɔ mu very very deep na aha deɛ nka mɛnane ma aberewa tia na wɔntoa so because nsɛm no bi a na m'ano yɛ me du sɛ mɛbisabisa na meyɛ ara mepɛ sɛ mehunu which way which way wɔkɔ no sɛn hmm. Aberewa tia ah, toa so ma me. Wei na ɛyɛ adesua no nti no yɛkɔ mu a yɛbɛtumi aboa nti mepɛ sɛ mebisa me nana yi sɛ ɔnkyerɛ yɛ mu, ɛyɛ a na ɔmo se ebi yɛ ababaawa no yɛ bɛɛma no, lesbianism no ɔmo kɔ dan mu ɔmo deɛ no sɛn ɛna ɛyɛ a na wɔn se yɛ no Nadaroma. Na ɛkɔ so sɛn? Mepaakyɛw ma me da o na mabaabaa me nan mu na ɔde ne nsa mienu rewurawura m'ase. Sompa 93.1. Ne nsa nko ara. Ɛna n'ano, ɔde n'ano tafrɛ m'ase. Nti kɛtɛkyɛ sɛ no yɛn nuanom anaasɛ yɛn mma ne yɛn nananom bi wɔ hɔ a, ahyɛaseɛ no sɛdeɛ na wɔsi dɔɔdɔɔ no no, ɛdeɛ bɛn nneɛma na ɔtumi de dɛfɛdɛfɛ wo anaasɛ wɔde mema Ɛyɛ a na wo ɔma wo nti a sika, saa na ɛma ɛpɛ w'ani sɛ bisa, kekaa na n'anim? ɔtotɔ Ɛna nneɛma ma wo. ɔrehyɛ aseɛ no nso, first time a ɔne wo kaa sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no anaasɛ ɔne wo reyɛ saa adeɛ no, Sɛn na na wo feeli anaa nsɛm bɛn na woka kyerɛɛ no? Pakyɛw meka kyerɛ no sɛ menyɛ no ɔse oh ɛnyɛ biribi bɔne biaa ɛɛdɛ wodeɛ ma menyɛ ma mene no nyɛ bi nhwɛ mea mehu sɛ ɛɛdɛ. Nti deɛ bɛn na ɔde maa woɔ maa wo nso wo pene so maa no sɛ wo ne no bɛyɛ saa adeɛ no because yɛ a ne yɛte sɛ bi wɔ hɔ a Ɔma wo Yɛtumi tɔ sika, kaa koraa anaasɛ sika ɔtɔ bi a ɛmu ntaadeɛ ma oduro wo. ne nneɛma bi saa no, wo deɛ no sɛn na wɔsi yɛɛ no, wɔhyɛ aseɛ no sɛn na na ɛsi teɛ? Pakyɛ wamma me hwee. Nti ɔkaeɛ no ara na wode pene wopene so maa no? Ɔka kyerɛɛ me sɛ yɛnyɛ. Ɔno nso meka biribiara sɛ menyɛ a ɔtumi bo me sɛ ɛhɔ no a yɛwɔ no menni kaa sika bi a mɛtumi ade afa kaa aba. Ɛna boy no nso ma me sika anɔpa na ɔkɔ a na wagye. Yeah that is what they do sɛ wabɛyɛ ne yere aah. Nti gyaakye ne ayi deɛ kɛtɛkyɛw na mepaakyɛw mensan misa no sɛ odi nkan kɔɔ gyaakye no ɛɛ wɔse wɔɔba fie a na biribi ka kyerɛ no sɛ ɔkɔ a ne nana bɛku no ne nana bɛku no ɛm sɛ na ne nana no reka biribi saa ɛyɛ ampa sɛ wo na wokaa saa kyerɛɛ wo nana no na sɛn na na ɛsi teɛ ɛnne no yɛ a na ɛba sɛn Wo da na ɛka kyerɛ wo anaasɛ kwan mu a woba abɛduru fie no na aka akyerɛ wo? Mepakyɛw, ɛyɛ a mekɔ a metumi te ama obi bɔ me din wɔ m'akyi nso metwa m'ani na obiara nni hɔ na kasa no ahyɛ ase reba ama wote fie a w'ani ngye nsɛ wopue a na w'ani gye paa nti pue ɛnɛ deɛ pue wo nnamfofoɔ no wɔn nso wɔkɔgye wɔn ani wɔ baabi sei wɔkɔgye wɔn ani wɔ baabi sei na ama m'adwene asesa sɛ sukuu no mengyae kɔ na menkɔdi me nnamfoɔ no akyi. Ɛnɛkyɛ wei deɛ mede resi na meresan abisa no sɛ eh, ɔne wo yɛɛ honhom mu nneɛma bi? Ebi wɔ hɔ a mokɔtwa mo nsa ka ntam na mogya bi anaasɛ ɔde wo kɔgyinaa candles ɛyɛ a yɛasosɔ ho, ɔde wo kɔgyinaa incense bi a yɛasɔ ho anaasɛ Ɛyɛ biribi biribi saa no, charming, ɔcharm wo anaa? charming ne adeɛ a ebi wɔ hɔ a wɔde twi wɔn anim, ebi wɔ hɔ a wɔde ma wo di ne adeɛ no, biribi saa bi wɔ hɔ a wɔde ama wo pɛn? Pakyɛw daabi but yɛkɔɔe me ne no hyɛ pant baako me ne no nso hyɛ m'ataale me ne no to nsa didi but wamfa saa adeɛ no bi anyɛ me de. Kɛlɛkyɛw mpakyɛw meda ase ma me Yo, mfa nsi ase. n'ataadeɛ ne wo ho pɛ. Wo ataadeɛ ne ne ho pɛ. Pakyɛw. Mo nyinaa mo kɛseɛ pɛ. Pakyɛw. Kɛlɛkyɛw no deɛ wadaroma sɛ ɔso koraa na ɔn sɛ ɛnɛ mmabaa no yɛ a na ɔmo pɛ ntaade no a ɛstretch stretch skinny no ɛno deɛ ket woyɛ teatea wohyɛ a ɛbɛbɔ wo woyɛ kɛseɛ nso na wohyɛ a ɛno nso Ok, saa ɛbɛbɔ wo. dwumadie no a na ɔne wo diɛ no, ɔkorɔkorɔ sɛ ahomeka wom anaa anigye wom no, ampa na ɛɛdɛ, na anigye wom? Pakyɛw me deɛ na ɛnyɛ me dɛ. Sɛ wei deɛ wanyini awie nti ɛ, ɛyɛ a wosusu sɛ ɛdeɛ bɛn na ɛtaa akyire? Ɛdeɛn na ɛyɛ a ɛtaa akyire nti a woba a still a na wosan akɔ? Pakyɛw, ɔne me yɛɛ saa adeɛ no, sɛ mete hɔ a ɛyɛ a na mayɛ ase yɛ me ya nti, sɛ mayɛ ase no ɛba ɛba sei seesei a ɛwɔ sɛ mekɔ na me ne bɛɛma kɔda. Anaasɛ wo ne ɔno no kɔyɛ saa adeɛ no. Pakyɛw. Wayɛ addicted to that. Yoo, addicted deɛ. Asɛm no awerɛhoɔ o. Na. Yɛreka a yɛreka yi paa sɛ woafa obi ba na wobɛdɛ bɛnya no akwadaa yi Nyame mfa saa mma wawu a wobɛsi anaa wobɛ abɛpɛ ne busuani? Ok. Yo. Uh, obi pɛ sɛ wɔne yɛ hyɛ experience a uh, nea ɔno wahunu wɔne yɛ kyɛ. Uh, Yo. Mama yɛntie ɛno. Hello. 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 Ɛte sɛn? Bɔkɔɔ na wo so ɛ? Bɔkɔɔ na na yɛse wotie yɛn nkɔmmɔ yi. Ae. Ah. Ayi, Pakyɛ hwane akwadaa a? no deɛ no, eh, biribi nti na menka ma menkɔ asɛm no so straight. Meda ase, meda ase. Aha. Wei, Yɛtie akwadaa wo. wei deɛ no, akwadaa wei deɛ no, wɔn de aduane, wɔn de adeɛ no yɛ aduane na ɛmaa no dii. Two, wɔn de powder guu pant no a ɔne girl no exchange yɛ no ɛmaa no hyɛe. Na ɛnyɛ easy sɛ obetumi ate ne ho. Ɔno deɛ ɔyɛ ma ɔyɛ barima no, ɔne ne boy no a ɔka Okada no, wɔn adi kan akɔgye aduro no wɔ Mallam no hɔ ɛna wɔn de retwe customers. Na wɔn wɔ panyinmu paa a ɔsponsor wɔn. Nti gye sɛ saa panyinmu no Saa barima no a ɔne wɔn de no ama wei no, ɔno kyerɛ because panyin no na ɛkɔgye aduro no de brɛ nkwadaa no na nkwadaa no de twe customers no ba. Na wei no, n'ani ntee nti wɔresisi no because sika wɔ mu pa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  because sɛ wanyini kakraa bi a, Ka me koraa kɔma tɔ car ma no because me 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 nipa bi ayɛ bi na duru mmerɛ bi koraa ɔmo taakee me na me yi girl no afiri mu na ɔmo taake me wɔ spiritually nti kakra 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 na metumi yi girl no firi mu ɛnɛ koraa girl no wawo six nti wei no n'adwene sua nti pant na ɔne girl no exchange yɛ no ɛyɛ powder ɛna wɔde gu ho ɛna adeɛ no nso wɔde frɛ aduane ɛna ɛmaa no di nti na n'adwene ba ne ho sɛ ɔbɛkɔ fie a na adeɛ no sɛ frɛ no no nti saa na ɛteɛ gye wei gye sɛ ayi ayi sɔfo a wɔwɔ den because saa spirit no ɛyɛ saa adeɛ no ɛni ha Ɛnni ha nti no, ɛho asɛm ɔdene paa. Meda ase paa, meda ase paa. Okay, Nana, yɛda wo ase sɛ wo so wabie nneɛma ani so akyerɛ yɛn. Eh, momma yɛnsan nkɔ abaayewa no hɔ. Eh, ba a na wobɛ fie no a, nansa no na wobɛ fie no, eh, wɔn na pushii wo sɛ kɔ fie anaa wo ara na wosɔre a wobɛ fie? Ɛyɛ dɛn ɛyɛ dɛn sɛ dɛn na ɛpushi wo bɛɛ fie? Pakyɛw, ɛnyɛ me ara na me bɛɛ fie. Girl bi a ɛne no te dwom ɔtɔn adeɛ wɔ Aputuogya dwom. Wo na ehuu me na ɔkaa sɛ hɛ ama ha deɛ ɔnenam ha yɛ dɛn? Masi me kɔ fie na Nana mo rehwehwɛ wo. Ɛna ɔsɔɔ me nsa na ɔde me baa fie. Nti kyerɛ sɛ na me deɛ na menyɛɛ m'adwene sɛ mereba fie. Wabɛba fie. Pakyɛw. Ɛɛ wo nneɛma no wɔ he? Aka girl no dan mu hɔ. Paatwɔ yɛ kɔ faaɛ. Mo akɔ fa ba? Paatwɔ. Wo ne girl no na ɛkɔ faaɛ? Dabi me ne me nana. Na mo kɔɔɛ no girl no wanidi wo nana atɛm anaa mo kɔɔɛ no ɔni hɔ? Yɛ kɔɔɛ na ɔni hɔ. Na mo kɔ sesaaɛ. Na woyɛ dɛn nyaa safoa kɔ sa wo nneɛma? Ɛpono no yɛntum. Yɛde padlock no to ano saa yɛn lɔke no. Nti sɛ wayi wo nneɛma nyinaa afiri hɔ? Paatwɔ. Ok eh, Odiyifo Samuel yɛbɛsrɛ wo hunu ababaawa yi mmɔbɔ, ɔdawroma eh, wo deɛ ɛba no sei a mpɛn pii woayɛ bi ama yɛahunu. Sesei no kyerɛ sɛ ahonhom bi de wɔn ho agye mu, saa na papa yi pɛ sɛ ɔkyerɛ o. Eh, pant no a na wo ne no hyɛ no na ɛyɛ baako pɛ na mohyɛ anaa pant bi a ɔbɛhyɛ biara Wo siri hata na ɛwɔ anaa so wahye bi? Pant baako pɛ ana na mo hyɛ? Pakyɛ daabi. Pant bi a ɔbɛhyɛ biara wo so wotumi fa hyɛ? Pakyɛ. Na wɔde biribi gu pant no mu sɛdeɛ papa no ka no? Pakyɛ me deɛ me me Ɛnde wanhunu. Daabi. Wɔn maa wo aduane didi first day a wɔde wo kɔeɛ no? Pakyɛ. Aduane bɛn a? Ɛyɛ banku ne nkruma stew. Wɔn tee wo deɛ nko maa wo anaa wo ne wɔn nyinaa too nsa didiiɛ? Me ne girl no na ɛtoo nsa didii. Wo ne girl no nko ara? Pakyɛ. Nti biribiara wo ne girl no nko ara na ɛyɛ? Pakyɛ. Ɔbaa foforɔ aba mu abɛyɛ wo lesbian no bi? Pakyɛ daabi. Ɔno nko ara na ɛne wo yɛ? Pakyɛ. Na boy no a ɔde wo maa no no, na ɔnim sɛ girl no san ne wo yɛ lesbianism? Pakyɛw, me deɛ na mentumi nkyɛ so ɔnim Na deɛ. woka kyerɛɛ boy no sɛ girl no san ne wo yɛ lesbianism? Girl no kaa sɛ ma menka nkyerɛ obia. Ah, nti woanka ankyerɛ no? Pakyɛw, daabi. Nti boy no koraa a girl no de wo maa no no, ɔnim sɛ wo ne girl no san yɛ saa adeɛ no? Pakyɛw, daabi. Eh, so far sika sɛn na wanya firi ababaawa no hɔ? Pakyɛw, Yɛ ɔno deɛ ɔma me sika obi nso de ma me wɔ hɔ a na wagye. Ɔse yɛde bɛtɔ aduane adi ɛkɔ a yɛde bi bɛfa kaa kɔ. Yɛ na mokɔe? Yɛmfa no sɛ yɛba Aputuogya a, ɔno ɔmfa me mba Aputuogya, ɔde me twam kɔ ɛserɛ so. Anaa nipa foforɔ frɛ no sɛ yɛmmra a, na wasa baabi korɔ no, wasa ama yɛde ayɛ fɛɛ kɔ. Obi frɛ mo sɛ mommra mmɛyɛ dɛn? Ɛmfa no sɛ ne boy bi frɛ no sɛ ɔmmɛsra yɛ a, ne yɛafiri baabi a yɛwɔ no asan akɔ hɔ. Ok, ɔkɔ no boy no hɔ a, ɔma wo tena hene? Ɛyɛ a ɔma me boy. Ah, ɔde wo kɔ no boy hɔ a, na ɔno nso asan ama wo boy. Pakyɛw. Nti ɔno ne ne boy no yɛ no, na aso ne wo boy no yɛ. Saa na ɛkɔ? Pakyɛw. Mo pɔn a na mo aba, mo abɛsi, anaa mo da hɔ? Yɛda hɔ. Wanyinsɛn pɛn? Pakyɛw daabi. Ɔma ɔduro nom? Pakyɛw ae. Ɔma ɔduro sɛ wonyinsɛn? Aduro aduro bi di pɔsnotu. Ha? Aduro bi di pɔsnotu. Ɔsɛ aduro no de sɛn? Pɔsnotu ɛyɛ ɛm ɛm aduro a ɔbaa ne bɛɛma hyia mu wie a Ɔnom a within 72 hours ɔnom a yafunu biaa mma. Aberewa ti a. Ah kɛdɛ kyɛw bɛ ma sɛ me ma yɛ nurse adwuma pɛn ti. Ah wayɛ nurse adwuma pɛn. Ah ɛna ma yɛ pharmacy adwuma. Panyin toto a mete wei me nim wei nom nyinaa. Kɛdɛ kyɛw ama wo pɛn so nti wo deɛ gye w'ahome. Meda ase. Mm kafla. Yoo. Ei. Ɛɛ abusuafoɔ. Abaayewa yi ɔyɛ minor, 15 years, ɔyɛ minor. Nti saa nneɛma a akɔ so yi nyinaa yɛ crime. Yeah, aban bɛtumi ne ababaawa yi adi papapapapa. Ɔhyɛ aseɛ koraa di sɛn mpo? Bɛyɛ 3 years ni, mebɔ a. Ɛkɔ 4 years na ahyɛ aseɛ yɛ saa adeɛ no. 12 years. Na kyerɛ sɛ wowɔ bɛyɛ 12 years. Oh, 12 years. Eii Yehowa. Katakyɛ ɔyɛ me sɛ ɔsɛ ɔbaa ɛno akyi. Ɛno akyi na ɔbaa fie na. Saa girl no ankasa mpo a ɔne no yɛ saa deɛ no, me ne no kɔ Maame, toma no nkɔ afidie no ho. Me ne no kɔ fie kɔ hamee kɔbisaa ne maame sɛ menhwɛ wei wɔ ne nkyɛn. Sane na wɔaboaboa wɔn ho a wɔsan kɔ yɛse Tafo. Nti meduruu fie hɔ no maame no se ɔhuu ne ba no. Nti meba no Ɛna obi frɛɛ me frɛɛ me sɛ, Akwadaa no aba seesei a ɔne no apue abɔnten nti sɛ ɔka sɛ ɔnni ne nkyɛn a na ɔboa. Maame no se ɔhuu wei wɔ fie hɔ. Na mese woyɛ baatan bɔne papa. Nti obi abɔfra ketewa wei na wo ba wei a ɔrekɔ mfeɛ bebree yi ɔdi n'akyi a ɔresɛe no no, dɛn asɛm na waka kyerɛ wo ba no? Na mebɛtoo wo ba no wɔ fie ha deɛ a, mekɔɔ bɛyɛ two times, four times ne nyinaa manto abɔfra no wɔ fie. Nti ɛba saa na ɔde wei no agyina car station hɔ. na ɔma no atetɛ wɔ station hɔ nti ɔno owie no ɔfo kaa anaasɛ ɔbɛka kyerɛ wei no sɛ wɔɔkɔ ha bia wɔnim baabi a wɔkɔ na wei no ahyia no. Ok eh wowɔ ne number? Pakyɛw daabi. Ɔmfaa ne number maa wo da? Ɔde ne number ama me but phone a na me use no me maame gyee. Nti ɛwɔ phone no so? Ɛdelete. Woamfa anto wo tirim? Pakyɛw daabi. But wonim ne fie? Pakyɛw. Ɛɛ ne wo si gyaakye seesei a wobɛtumi akɔkyerɛ fie a na mote mu no? Pakyɛw. Sɛ hɔ a na ano nana kɔsesa nneɛma no. Mebɔ a? Pakyɛw. Fine kiss. Mpakyɛw yɛ misa sɛ ɔbaeɛ no nso ayɛ a na ɔsɛ ɔbaa ɔhɔ a na nayase yɛ ne ya na ayɛ te sɛ ɔnsan nkɔ ɛɛ yɛ misa no sɛ. Ɛnyɛ ne ya o. Yɛ a na ahaa ɛyɛ no. Ɛyɛ no noko noko asɛ ɛka no bodɛɛ bodɛɛ. O yɛ fɛn so saa na ne ɛka. Nti wayɛ ase no yɛ a na sɛsɛ no ɛba. Ɛte sɛ de yɛ a na ɛyɛ wo na yɛ a na wosɔre kɔ no. Pakyɛ ɛmbaa bio. Ɛmbaa bio. Pakyɛ dɛ. Hɛɛ case no ehu oo. Nyame bɛbɛ mɛma bio. Ɛsɛ school ni deɛ ɛm sɛ wagyae. Sompa FM. Wastate. Wasan astate. Ɛne ɛno anko ana astate yɛ. Ɛnɛ. Ɛnɛ. Oh wayɛ adeɛ. School deɛ ɔsɛ ɔbɛkɔ sɛ ɔbɛyɛ nurse. Nti da a yɛka sɛ mmɔfra no obiara adwuma a ɔpɛ sɛ ɔnyi na ɔbɛyɛ no ɔmfa ho ataade. Career day. Career day. Ɔhyɛ kɔɔɛ ade kyeeɛ ɔbaeɛ naa sa. Oh yɛ sɛ wohyɛ nurse atadeɛ career day na amanfoɔ kamfo wo paa sɛ wosɛ nurse ampa. Yay Yehowa. Wobɛfotu wotu no fo aboa. Kenkan Bible kyerɛ no a woboa. Yo, oh maame deɛ wo deɛ ɛɛ ɔno. Baabi a wakɔ akɔdie no deɛ deɛ ɔkɔ mountains kora akɔhwɛ po no ɛɛ deɛ ɔkɔ mountains kora akɔhwɛ po no ma wade sage na yo ɛɛ ɔmo no mo mmerɛ mu ɛna me deɛ asɛm no kora gyingye me. Atɔkyɛw ɛyɛ asɛm o. Ghana ha deɛ yɛ asɛm a ɔmɔbɔ nka wei deɛ sɛ nka adwuma no nka ayɛ mmerɛ because onim fie hɔ. Deɛ bɛbi akyerɛ mpanyin yɛ mɛnkyerɛ nkwadaa nti. Ah ɛno nti na eh, mo mpɛ sɛ eh, anaa yɛn mpɛ sɛ ɔbɛbɔ ɔbaa ne din na ah nti na yɛayɛ no gɛɛ no gɛɛ no. Ah gɛɛ no gɛɛ no good yɛnim deɛ yɛyɛ. Ah afa bɔne o. Ka o yɛnim deɛ yɛyɛ ɔmo. Okay tumi sɛ ase ne saa nka fie hɔfoɔ ɔbɔ nsa adeɛ akyi na ɔmo nam so but ɛyɛ. Sɛ ɛɛ Katakyɛ ho, yɛmfa nkyea kɛseɛ ma Gyenim Boateng wɔ Prɛkɛsɛ Radio wɔ Hamburg. Ae, na menkyea Abigail. Ɛɛ, me sista Yankansa, mekyea wo wɔ dwa so. Ah, Katakyɛw, yɛn nua baa yi asɛm awerɛho paa o. Awerɛhow. Minim sɛ wɔn a wɔte fie a wɔhwɛ ɔbaa yi, wɔte mpentenkwa paa. Na seesei yɛbɛka no sɛ ɔba koraa woo no a wode no kɔɔ sukuu na ɛyɛ anaasɛ ka wote sukuu wɔ fie hɔ na nka ɔte hɔ a worekyerɛ no adeɛ na nka agya wote hɔ na nka aboa. Akora bi wɔ aso ase ɔmfa no ma nkɔ sukuu ɔkyerɛ wɔn adeɛ fie na wɔn akɔyɛ exams no. Ɔkɔ register wo. Oh, ne mma nyinaa saa na ɔyɛ wɔn. Ɔmo sɛ ɛyɛ a na yɛka boarding school, wo deɛ sɛ nyɛ yɛ boarding wokɔ ba. Nso yɛ ntoto a bɛto kwan. Nti ɛnɛ wiase nankasa ɛte no, aduru time a deɛ na ɔka biribi sɛ ɛnyɛ ɛyɛ ne ya ɛnyɛ ne dɛ, wobisa no question ɔboa. Odwan no aka nkyene, ɛɛ wobɔ no puu na ɔba. Ɛɛ katakyɛ ɔho, adeɛ wei no. Ano ɔden te sɛ deɛ yɛn nana yi kasaeɛ yi. Ɛɛ, me koraa deɛ na nka meyɛ asusu, wammɛkasa deɛ anka mɛka sɛ, Agya, spirit a wonni maame nni papa, wei yɛde rekɔhyɛ no. Na anka mepɛ sɛ anka yɛbisa no sɛ, nti seesei no deɛ akɔ so yɛ no wɔte ha yi, yɛ ne no kasa, ɔno nso mind kyerɛ sɛ ɔbɛsan akɔ anaa ne deɛ ɔnkɔ biom? Hmm? Ɔnkɔ biom. Ok. Sɛ wogye tom sɛ wonkɔ bio mu deɛ a, ɛnneɛ na baabi a yɛde wo bɛfa biara no, ma wo gyidie nna adi na wo nso boa wo ho sɛ, Me a masi nkete sɛ me nso menkɔ. Ɛwom sɛ yɛbɛka no sɛ spirit deɛ, but yɛwɔ nipa bi wɔ hɔnom a sɛbe berɛ a ɔtumi si nkete sɛ, Me mese ɛnnɛ jot yi mennom bio, ampa ɔnnom bio. Ɛwɔ hɔ. Obi tumi ka sɛ, Me me ne obi kɔ sɛbe wii base. Akyɛ. Yɛkɔe yɛgyina hɔ saa, wii bɔbɔɔ m'ano. So ɔte ase? Wanom wi. Ɔnom. Ah, wi ɛbɔbɔ ɔma no. Wɔn sɛ, ah, chef, me ɛma ɛmpaase wɔ me sɛ daabi. Wɔn sɛ me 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 m'ani ntee ɛwɔ base hɔ. Wɔn sɛ m'ani ntee. Ba me a me hu sɛ ɛmoa. Me si m'adwene mu pɔ sɛ me nom. But ɛkyɛ me dwene ho sɛ na ha me gyina sika tɛsi a yɛbɛkyem afrɛ nti me gyina ha kura yɛ dɛ. Nti ɛduru mmerɛ bi a nipa wosi w'adwene mu po a, ɛwɔ mu sɛ spirit deɛ ɛnyɛ easy, ade no a yɛkɔ no yɛka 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 wo sɛ ɔfa akyi a wo maame se wo nana meboa wo nana sɛ ɔtumi hyɛ nika ketewa ɔde nsuo kɔsi adwaeɛ pa bam ababaawa no a ɔne abra ayi aberanteɛ ayi yɛ nua bɛn yɛ ɔfa ase hyiaeɛ no Ani ekuta no so. Menyɛ menyɛ prophet deɛ. Wɔwɔ ani. Ani ekuta no so. Na kwan a ɔde yɛn nua ɛyɛ ɔfa si afa so no te sɛ deɛ nana no kan no ɔden. Because esi dɛn na katakyɛw yɛto ɛto yɛde kɔ yɛ mɛma no koraa no. Me madamfo anaasɛ me nua boxer shorts koraa de ma me a menhyɛ. Ɛtan koraa sɛ ɔno no ne pant a wɔhyɛ wo ne ne hyɛ bom. Adeɛ wɔ kura no menhuu bi koraa da ɛyɛ ɛtan. Sɛ ɛno na wɔn de yɛ Saa. ayi no. Eti deɛ ɛyɛ nana yɛ ɔkasa a yɛyi kaa yɛ yi. Ɛhu sɛ banku wɔn de dɔboro mu wɔnhu. Na w'adamfo no ne ba yi ekuta no no ɛne nneɛma a wɔyɛ no so because katakyɛ wɔn a wɔyɛ saa deɛ no yɛ wɔn mpɛ mmɛɛmasɛm. Wɔn a wɔyɛ saa no ɛyɛ different obi wɔ hɔ a wɔyɛ lesbian no so ɔte aseɛ but ɔnfa ɔmma barima bi anfa ne ho nka ne da. Ɛna wɔsan wɔde wei no yɛ adwuma wɔ sunsum mu ne anisoɔ nyina. Ɛna wɔasan de wei ama sɛbe abranteɛ no. Eti wei no nso ɔso ɔtaa bo no. Kwatakyɛ wokɔ wokɔto sɛ yɛse wɔn bo ɔbaa basia bi bu obi paa. Ɔno no yɛ barima o but ɔhwe kora. Eti wɔbo te sɛ barima a wakɔkye ne girlfriend. Na wɔbo no Ɛna wɔbo no pɛpɛpɛpɛpɛ. pɛpɛpɛpɛpɛ. Yɛ na ebi da Yɛ maame Facebook. deɛ ɔno ma if Cain na ɔde mako fa no ɔbo no deɛ na ɔdi agorɔ. Ka wobɛku no ka wobɛnya asɛm. Ɔho Enti asɛm wei no yɛ adeɛ a ano ɔden na me da bi a meka sɛ wote fie na sɛ yɛka saa asɛm wei na wotumi gyaa sɛ wode wagyi me ɔma saa asɛm wei so na ade aba. Hwɛ ade bi wɔ hɔ a wode w'ano bɛka wode w'ani bɛhwɛ woboa akwadaa yi wɔnya ne ho a kɔ ɔpɛ nso ɔse sukuu ɔbɛkɔ but wɔne ne ho ɛne no a wɔka no ɛyɛ nokorɛ baabi a wɔkɔ no Ɔhɔ, ɔwɔ anigyeɛ kɛseɛ wɔ hɔ. Sunsum ne honam fam nyinaa no, ɔwɔ anigyeɛ kɛseɛ wɔ nti, efie hɔ no, wɔnni entertainment biara wɔ fie hɔ. Nti wotwe mu tan. Wei kura mpae ne yɛmmɔ. Nti ɛnnɛ yɛbɛsrɛ awofoɔ no, ɛne wo ankasa ankasa nipa akwadaa a wotie yɛn. Du mmerɛ bi akwadaa bi rekɔ sukuu a, na obi afrɛ no mepɛ w'adamfoɔ a, woyɛ ma ayi anka wei deɛ mepɛ sɛ me ne wo bibi hwɛ nneɛma a ɛkɔ so no ɛɛtɛn. Ɛnyɛ at times ɛnyɛ obi na ɛkyerɛ ne ho o. Yɛsɛ akwadaa bi deɛ ɔyɛ animuonyam pɛ. Ɛwɔ deɛ wahu nti. Obi wɔ a wofrɛ no a wɔmma da. Ɛnso nka ɛnte saa. Yɛ a na at times akwadaa bi kɔ baabi na afrɛ no sɛ ɔmma a, yɛ a na ɛsɛ woyɛ kuraseni deɛ. Ɛwɔ deɛ wahu nti. Ɛnɛ the way nneɛma si kɔ so wɔ wiase ano ɔden because hwɛ wodi ho agorɔ bronsam bɛfa wo sisi a yɛne yɛte a yɛkasa ni adɛ hwɛ wodi ho agorɔ ɔbaa bi bɛtumi de wɔti kɔ aka fam ama wobɛka sɛ yie mehu yanka. But ne nyinaa yɛ sɛ obi ho ayɛ dɛn atwa ne yɛhwɛ so ayɛ dɛn ɛde mia yɛ kuro. Yɛne ɛwɔ ha yi. Katakyɛw yɛ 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 biribiara bɛtumi ato yɛn. Nyame sɔfo wɔ mu o. Biribiara bɛtumi ato yɛn. Na asɔfofoɔ bebree nkiri wɔn hwɛ fam. Asɔfofoɔ yɛ nkiri wɔn hwɛ fam. Ɔn enti wo a wo deɛ wonni banbɔ na wonni hwee deɛ w'asɛm deɛ wo ti te sɛ odwan ti ɛna anam wiase. Hwɛ abaayewa fɛfɛɛfɛ kama. Yɛ ɔfa ase ne ho ɔfɛ yie. Ɛna ne maame nso yɛ kwan a maame yi ka awerɛho nti nka ɔmo gye wei no esi hɔ na ɔmo de ayɛ dɛn asɔpɔto ne maame no hwɛ de nneɛma yi san kɔ nti sɛ katakyɛw sɛ deɛ bɛ bi akyerɛ sɛ be mpanin yɛ menkyerɛ nkɔlaa sɛ nka nyɛ no deɛ a ɛna Ghana asɛm so a yɛka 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 yi ɛduru mmerɛ bi a yɛsɛ wɔ evidence wɔ yi wɔ evidence wɔ na nipa ne di nipa nya. Ɔmo no mpanimfoɔ bi koraa tia me nan so sɛ yɛma ababaawa a ɔkɔɔ no hɔ no yɛmfa ne din nto dwa. Ah! Ɔn na ɔnwane deɛ. Katakyɛw. Ɔbɛkɔ hene. Okay. Eti na ɛyɛ mo ɛyɛ me yɛ sɛ girl no girl no nko ara na yɛaka saa. Abaayewa no ne bɛrima no a na ɔfrɛnde wo no saa deɛ ɔtwi ma pragea no. Ababaawa no ne din yɛ sɛn? Ababaawa no mmom. Yɛfrɛ no sɛn? Mercy. Ka ne kɛse. Mercy. Mercy a wɔte he? Ɔte Gyaakye. Gyaakye. Mercy nko a. Mercy nko a. Mercy nko a wɔyɛ kɔkɔɔ a na ɔyɛ tuntum. Wɔyɛ kɔkɔɔ ne nneɛma soso tietia. Wɔkɔ sukuu ɔno wɔyɛ de adwuma. Ɔno no wɔnwie sukuu wɔnwie JHS na ɔstarte nkɔla. Wonim ne maame. Pakyan. Ne maame so din wonim. Ɔhɔ na Mizas na ɛbɛto a. Gyaakye hefa saa. Gyaakye sɛ kuro no so kakra o. Gyaakye hefa saa. Pakyɛw woduru Gyaakye ahemfie no side hɔ. Aha. Aha. Wo deɛ wo deɛ yɛn nsa nti sisi a wosɛ wɔn asɛ sɛ wɔn nneɛma aba yɛn fa tafo ana nyɛ saa na woka. Dabi dabi wɔso ɔkɔfa ne nneɛma afiri mɛs ne dɛm. Aba sɛ maame yi sɛ wɔn kɔɔ ɛne ɛsɛ wɔn kɔfa wood ayi village. Okay eti na sɛ sisi a ne tenten tete mɛs no ɔwɔ ayi hɔ yɛhwɛ na gyaakye hɔ na ebehu no. Gyaakye hɔ. Adwuma a ɔde akɔdaa yɛ yi no is against the law of the land. Kɛtɛsɔrɛ. Mm, etia ɔm amammerɛ. Wa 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 gɛ wa ho na meka sɛ sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ spirit koraa koraa na ɛna ɛyɛ na baabi ɔde na wura no kɛtɛkyɛw sɛ yɛn hwɛ hwɛ ano ɔden etu wɔn de akɔ akɔ gɛ wa kɔ nkoaso mu o sɛ baabi ɔbɛkɔ biara na ɔno kɔ di ne nkwasi ade na ɔkɔ a na wasan afa bɛrima ama no to wɔwi so no. Bɛrima no soso ɛma ne sika ano. Ɛma ne sika na wasan agye. What kind of slavery is that? Maame, tie deɛ yɛka no yie paa. Slavery paa, slavery. Ɛduru mmerɛ bi a sɛ spirit koraa na tie deɛ yɛka no sɛ yɛni abere paa. Si w'adwene nkete hwɛ ɛkwan a ɛka a wama wo nana yɛabɔ. Yɛde wo ba 2 million ɔso watua bi, 1.5 watua bi, aberewa sika. Maame, yɛbɛsrɛ na mmom yɛbɛsrɛ katakyɛw Ghana. Ghana deɛ yɛrekɔ no a yɛka yɛka na wei deɛ yɛkye no kora yɛbɛgyaa no. Saa kasa no aduru time a nipa bi miɛhwɛ mpanimfoɔ a wɔda saa noma no no wɔn miɛnya saa kasa no wei yɛkye no yɛbɛgyaa no. Ampa nso deɛ yɛka yɛbɛkye wɔn a adeɛ bɛkye na wɔn nenam hɔ. Yo, wo deɛ madamfo bi wɔ central ɔse hɛ wo boy wei yɛkye wo a ne yɛgyaa wo me so makye wo no yɛ sɛ si yɛbɛgyaa wo ama Ayo. Ɔma yɛ sɛntɛnse no. Sɔfo brɛ mu ɛ. Kɛtɛkyɛw yɛda ase na wei deɛ mefa akonya wɔ so no makyia eh, Nana Yaa eh, ne ba ne maame Sɛwa, Yaa Sɛwa, anwummerɛ yi wɔn abɛkyɛ ma deɛ bi m'ani agye paa eh, Nana Yaa mekyia wo papaapa na ho yɛ Nyame nhyira wo ɛde pɛn wobɛte me nka eh, Kɛtɛkyɛw asɛm aba no Sɛ me nua no me ne na ɛkyɛ adeɛ na deɛ ɔnyɛ adeɛ deɛ. Ah, okay. So, sɛ wonim ade korɔ. Wɔnyɛ nipa ketewa o. Ɔmo wonim ade korɔ. Ate ase. Ah, amanfoɔ yi adɔyɛ nana sɛbi mpɛdu ase nyɛ ba ne abɔfo na amanfoɔ yi adɔyɛ ankasa. Sɛ wobɛma m bi sɛ me nua no. Eh, ade korɔ ne sɛ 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 mmɔ bi mmɔ bi. Wotɔɔ kaa sɛ ɔma me 1 million. Katakyɛw yɛbɛsrɛ yɛ awofoɔ na me titiriw yɛ maame me wɔ faase yi. Ne maame a wɔyɛ wadi dɛm kakra yɛnkɔ hɔ but yɛmfa mma abaatan no nyinaa yɛn yɛ yɛn mma nya 12 years ɛrepagya ba no yɛrebɔ mpaeɛ no na yɛretwe ba yɛn mma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi abere ne abere bi ɔmfiri sukuu ba yɛbɛbu sɛ ɔmu nsɛm kakra ɛwɔ sukuu mu tikyani no ɔsɔ wo to bɔ waba a ɔsɔ wo nsɛm ɔne wo di nkɔmmɔ ɔfrɛ ɔkɔnya bi tikyani bi koraa wɔ hɔnom a ɔbaa no kɔdwo nsɔkwa no wɔtetɛ no Eh, ɛtumi si o nana ɛtumi si. Ebi yɛ bad. Mɛhu bi nti na meka saa no. Na sɔfo kura bi yɛ bad na teacher. Oh yeah yeah. Nana na sɛ asɛm a woka yɛ the same thing. Ɛyɛ sɔfo bi yɛde abɛbɔ akamakama bi so kɔmaa no. Kura baabolo kura yɛ bad. Ɔbɔ mpa yɛ na wɔyɛ yi na team. Okay, yɛsɛ yɛ yɛ kɔlɛ bi Syria kɔlɛ bi afirifiri aburukyiri na yɛmfa no bi a na ɔwɔ mɛ. Yo nana. Hello. Hello. Yeah, good evening, Master. Yes, sir, good evening. Yo. Na mepɛ sɛ nka sɛ mobie so anso no na mpɛ sɛ nka mepɛ mu bi kase. Asɛ nka nya Privilege a yɛde ama wɔ yɛnya mmie na yɛama wo that privilege sɛ yɛbɛma wakasa bi a na deɛ wobɛka no bɛboa yɛ asɛm yi paa. Mepakyɛ nti mpakyɛ ɛyɛ saa na na nti ama ɛbi kasa na nsi ntumi akasa. Mewie tuma. Okay, that's Kasa wae, mese kasa na yɛtia o. Yɛnya mmie phone lines na yɛama wo this privilege sɛ kasa bi a na wasɛm no koraa bɛboa yɛn. Nana, ɛka ne sɛ ɛda mo ase sɛ motumi de mo atom na mesusu me deɛ ne sɛ akora no anim na ɛbaeɛ no na ɛnyɛ ɛyi saa bate ɛyi mo ayɛ adeɛ paa sɛ motumi akata n'anim na me nso so akora no a ɔwɔ hɔ no nso so no ɛyɛ sɛ motumi yɛ dɛ motumi kye no. Hello. Ah, girl na wɔne ne yɛɛ saa no. Ɛhɛn, motumi kye no. Ɛsɛ akora no mummusa no yie. Akora no bɛtumi ɛwɔ ne number. Ɛsɛ motumi yɛ na akora a wɔtumi ne ne san a wɔkɔ school deɛ wontumi nka nkyerɛ ne sɛ wɔnim ne number. Nti mepa n'akyɛw a montumi nkorɔkorɔ no na monye ne number. Monyɛ ne number a mobɛtumi akye nipa no. Meda wo ase paa. Meda wo ase boss. Sɔfo to awa ase. Frankfurt. Yo. Nwura wadaworo ma ɔn sɛ ɔbaa na anadwo no maame asɛm a meka kyerɛ wo sɛ ɔbɛkae a na na aberɛ a anadwo no wɔanya kwan ammɛtena ase ama nadaworo ma ɔntumi ankasa no meka asɛm bi kyerɛ no sɛ yɛahyɛ ne pant bi a pant no yɛ adwaman pant am sɛ mama wobɛkae a aha wokora na meka kyerɛ no nyɛ yi no yɛahyɛ ne pant na pa, saa pant no ɛna na me nua baako nana asɛm asi bɛyi tom sɛ yɛde powder agu na ɛyi no ɛbɛhyɛ otu that spiritual ba nana yɛn mmɔ nwura yɛ maame nom ne yɛ papa nom sɛ ɔmo mmoa yɛn na dawuro ma yɛbɔ mpa yɛ srɛ Nyame deɛ nanso Bible sɛ wɔboa de waboa no ho ɔba ne firi school ba a wadaworo ma nyamere ne busa nneɛma kakra esi wofiri kwan mu ba no deɛ esie mɛmfa adamfoɔ. Bɔ mmɔden ne no nya kasakyerɛ. Kasakyerɛ nso no, ɛyɛ a na ɛboa yɛn torɛ sen sɛ ɔbɛba koko nsuo, ɔbɛba yɛ sei no. Ɛba saa na ama n'adwene nyinaa no akɔ akɔyɛ adeyɛɛ. Enti sɛ ɔnya obi a sɛbe n'adwene nyɛ kɔka kyerɛ no sɛ, oh, wobrɛ dodo nti ma memmoa wo a, Nana, ɔtie saa nipa no mmoa no sene ɔbaatan no deɛ no. because wɔnya kasakyerɛ biara eti yɛbɛsrɛ yɛ maame na wɔn te fie ɛɛ ahonhom yɛ adwuma baasa yɛ soso yɛɛboa yɛ ma no a nana megye di yɛ sɛ nyankopɔn so ɛbɛboa yɛ so yɛ ne mu asɛm no ɛnyɛ ne nyinaa na yɛ ana honhom asɛm no ɛtumi yɛn because maame bi ka asɛm kyerɛ sɛ sɛ wofa kyɛnsee ɛkɔtɔ aduane na wodi abɛyɛfo ntumi nka nkyɛ wo sɛ ɔma wo ni aduane no nana honhom yɛ adwuma Honhom so tumi take mmabaawa a wɔn ho ɔfɛ paa. Titiriw yɛ sukuusɛm anaa kwan mu. Sɛ saa tumi no hyia wo sɛdeɛ ababaawa hyia ɛɛ eh, akwadaa yi a, nana sometimes no wɔn no wɔn wɔ ani o, yɛfrɛ no kagyikagyi, wɔn to n'aseɛ no a, nana woyɛ bɛrima koraa na ɔsɛ ɔbɛkye wo a, nana wɔtumi kye wo kwan mu waa. Na woyɛ ɔbaa na sɛ ɔsɛ ɔde wobɛyɛ adwuma nso a, nana wɔkye wo a, Ɔde ne honhom taa w'akyi. Enti ɔno yɛfrɛ no kasakyerɛ, honhom sasa. Enti ɔno ɔbɛkasa akyerɛ wo. Enti ɔno kasa kyerɛ na wo maame kɔkasa kyerɛ no sɛ monyɛ du a, w'asɛm no maame asɛm yɛbɛbɔ ato atwene. Sɛ wo maame n'anum asɛm nyɛ du a, deɛ honhom no bɛkasa akyerɛ wo no, wobɛbɔ ato atwene. Enti mɛsrɛ yɛn awofoɔ no, yɛn maame ne yɛn papa nom, yɛn wɔfa nom, sɛbe wɔn a yɛanya akonya ne amanfoɔ mmateɛ no, yɛbɛsrɛ bebree wɔ Yesu din mu sɛ, sɛ wode wɔn wura Kristo mu a, na wo nso woanya wɔn mu kasakyerɛ kakra ato wɔn bo ase na berɛ biara wodanedane n'adwene, ɔkɔ sukuu ba a, twene bata wo nkyɛn. Asɛm bi wɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ wode ma no a, fa ma no, ne tu ne fo, na fa no wura theology no mu, w'ankasa w'abrabɔ de, w'experience a woanya no, Wode ma no na wokɔ w'anim no na na wadawuroma ɛno nso so bɛboa kakra because ɛnɛ sɛdeɛ na woka mobile phone nsɛm ne kasakyere sika kakrakra fried rice ne indomie sɛbe ataade baako bi slippers baako bi a wɔde bɛma no nyame anyɛ wadoma na wo ba bɛrima no na wɔkɔ Wɔ Nyame anyɛ wadom a ababaa no ne ɔkɔ nti yɛsrɛ yɛma abaatan no mmɛn yɛn mma no so ma yɛn na sɛ wɔn bɛn yɛn a ɛbɛboa ma yɛn nso so yɛtumi adi nkonim nana Ah, me, me, meda wo ase. Na ababaawa yi a ɔte ha yi, mm. ne nana yi, wohwɛ mu a, wɔnyaa no agyegye mu koraa. Papaapa. Deɛ baa panyin bɛyɛ biara. Mm, ɔyɛ. Maame yi wɔ nna. Wabrɛ. Wɔsɛ anadwo wɔfa n'ataadeɛ gu ne ne serɛ so a no wɔ su. Mm. Saa mma na wɔ hene, wɔ hene. Maame yi wabrɛ. Wabrɛ. Nti yɛse yɛka deɛ a, ɛɛ me deɛ megye di sɛ wo ba wo ba pa a na ase menim ba hyɛ. Mm. Akwadaa no ɔno asɛ ne ho 70% na ebi a wo 30% no akɔfoa so. Efisɛ akwadaa bi wɔ hɔ a wɔwɔ fie aduane wɔ hɔ. Everything in the house. Nanso. Ah, aberanteɛ bi a mɛka, wɔsɛ me wɔfa de mpaboa firi Italy abɛgu ɛdan baako mu ma. Ɛnso metwa ho kɔwia mpaboa ma ɛbɔ me. Oh. Wɔse ne wɔfa wɔasi fie mua, wɔse wɔn mfa bi ma ha yi. Ne nana deɛ ni, ne maame deɛ ni, ne nuanom deɛ ni, wɔn akyɛ afa. Ɛna wayi dampɔn baako, ntaadeɛ ne mpaboa ne biribi ɔde bɛgu mu. Deɛ ohia bi biara use bi. Enti mpaboa no gu hɔ kyaw, wɔn mfa nyɛ hwee wɔ fie hɔ. Ɛnso wɔhoro obi kaa kyale wɔte egu to a ateɛ, kyale a ateɛ no wakɔ wia. Meabo no. Master. Ɛkra bie yɛ mɔ na dane o. Obi kura te asɔrɔ dɛm bɔ mpa opie ya no bronsam anya no. Ɔte asɔrɔ dɛm mu ɛbɔ mpa yɛ paa. Wɔsi firi asɔrɔ dɛm mu ɛka mu ɔmono. Asɛm ato no. Yesu Kristo ɔkɔyɛ akɔnkyene 40 days. Mo deɛ mo akɔnkyene akakra bi 21 mako koraa wɔ paase yɛyɛ akɔnkyene 21 days. Tie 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 tie. Nyankopɔn gye sɛ ɔtaa w'akyi. Meka kyerɛ wo. Yesu yɛ akɔnkyene 40 days na ɔte si yɛ na bonsam ko ano sɛ bɛsene. Ɔno ne kɔ. Ɛdeɛn na ɔde dii nkonim? Awurade asɛm. Ɔsɛ wɔatwerɛ sɛ, wo so so yɛatwerɛ sɛ nsɔ Awurade wo Nyankopɔn hwɛ. Akɔnkyene 40 days no nyinaa akyi no, bonsam ansuro sɛ ɔbɛkɔ forward. Ɔn sɛ ɔse ne nana no se adeɛ a wɔkyiri ara yɛ sɛ afutuo. Ɛna akwadaa bi wɔ asɔfo wobɛtu no fo paa wobɛkasa kyerɛ so ɔbɛkɔ. Nti deɛ na mmeranteɛ ka no ɛyɛ nyame ɛne ahwɛyie. Abusuafoɔ momma yɛntoa dwumadie no so. Aberewa tia berɛ mu na afei yɛhwɛ. Kɛtɛkyɛw bɛɛma mpakyɛw medaase na eh sɛbi sɛ wa wanwo akwadaa a ɔyɛ akwadaa bɔne anaasɛ woannya obi a ɔnyɛ sutie ma wo a. na ɔyɛ nkwadaa bɔnesɛm a, ɛɛ wawu. Wowɔ Sɛ problem. woannya saa ɛɛ wonya nkwadaa nso a wɔtie w'asɛm a, ɛyɛ a wo sɛ wo nko ara na wonim ɛma teteɛ. Oh! Wonya wo wonya yere pa a, ɔsɛ menim aware. Saa. Ɔbaa no yɛ. Saa. Ɛyɛ kɛtɛkyɛw bɛɛma, it can happen to anybody. Yɛn nkwadaa ne yɛn nananom a yɛne wɔn teɛ no, ɛbɛtumi ato obiara no matter what, sɔfoɔ anaa pope ba koraa mpo no, ɛbɛtumi ato no. Na ma menkyea Abaafoɔ Kwaku Amoaten yi a ɔtɔ so nan, Gyaakye hene. Nana Pia wo nkwa so. Ah, woni Mabɔ no? mu ah, menim no. Ɔ, na ɔyɛ adwuma wɔ Bosontwe Wura Bank. Saa pɛpɛɛpɛ. Kontaase, menim no Eh, paa. na ɛnɛ ɛyɛ a na ɛyɛ awerɛhosɛm kɛtɛkyɛw. Yɛte yɛn man mu, Akwasi Broni a ne hwene tenten firi ne kurom atwa po kɔkɔɔ aba abɛsi yɛn ankasa yɛn asase so. Nneɛma ahodoɔ, atantandeɛ ne nneɛma a wɔde bɛyɛɛ yɛn, nea ɛyɛ adeɛ faa yɛn nananom ɛfa nkoasom mu, ɛbɛwie a yɛn ankasa Ɔbɔadeɛ ne payɛ a wɔde adom yɛn no akyi nyinaa no, kɛtɛkyɛw, yɛasan ama wɔn ho kwan ama nnɛ wɔredi yɛn so, meanwhile yɛse yɛn ankasa na yɛredi yɛn ho so. Yɛnoaa ne sɛn na amen. Ɛnnɛ nturumuntu dwumadie ɛbɛn kɛtɛkyɛw, yɛn ankasa Yɛ papa ne yɛ maame nom a yɛakɔ akɔto santen na yɛayi wɔn nom wɔ abatoɔ kwan so sɛ monkɔ mmarahyɛbadwam na monkɔtoto nneɛma ma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ a yɛwɔ akyire no a yɛano nnuru brom no mobɛkasa de ama yɛ no kɛtɛkyɛw. Menhu adeɛ a wɔnom reyɛ ɛfa ɛyɛ turumutu ɛyɛ bill a ɛnɛ koraa mpo deɛ atumi akɔ akɔduru yɛ mmarahyɛbadwam mpanyinfoɔ a wɔdi yɛ so they cannot come out And declare sɛ bia yɛmpene so anaasɛ yɛpene so. Silence means concern. Silence means concern. Sɛ wontumi nka hwee deɛ a, that means sɛ you have accepted it. But yɛaka yɛn ano atom, yɛntumi nka hwee. Yɛn nkyerɛkyerɛ, yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ yɛ a yɛn nananom de tetee yɛn no, ɛnnɛ ɛwɔ hefa? Ɛɛ, sankɔfa, yɛse yɛnkyi, ɛnka akyi. Ɛɛ yɛse akyea na emu yɛ ɛsena bebuo nyinaa dɛ. Sɛ yɛn mpanyinfoɔ anni sika akyi ɛne adɔdɔdeɛ ɛne pɛsɛmenkominya akyi na wɔnom annye saa mmra wei sɛ yɛ antomu a, mefi sɛ Ghana yɛn ho bɛtɔ yɛn na yɛn nkyirimma nso bɛnya tenabea papa bi atena anya abrabɔ pa de ama wɔnom ankasa ho. Kɛtɛkyɛw hwɛ nneɛma a yɛ yɛ yɛrefa mu wɔ ha sei nom. Yɛn nkwadaa no nyinaa they are at risk. Nyam sɛ nnɛ w'afutusɛm a wode maa yɛn, kɛtɛkyɛw, ɛno ara na aba abɛsi so yi. Ɛno ara na aba abɛsi so yi. Yɛn nkwadaa yɛnim sɛ they are innocent, yɛ a wɔkɔ sukuu, imagine 12 year old girl na wapɔn sukuu na wɔreba na ababaawa atumi ahyia no kwan mu sɛ wo ho yɛ me fɛ, fine, Nyame abɔdeɛ deɛ ɔmo no bɛseɛ, yɛkamfo. Wokamfo wo yɔnko ba anka ɛnyɛ kwan bɔne so, akwadaa ho ɔfɛ, wote ma no hu sɛ ne ho ɔfɛ. Na kɛtɛkyɛw sɛ nkwadaa no wɔn duru that age no a, that is the adolescent age, ɛyɛ a na wɔn mpokua no repagyapagya anaasɛ wɔn nofo no repagyapagya. Wobɛhu sɛ wɔhyɛ aseɛ huhu enwi bi wɔ ne private part. Afei wobɛhu sɛ ne honam ankasa no, obi wɔ hɔ a colour no koraa no ɛstate sɛ ɛrekyɛngyi. Afei ne honam no nso so emu pagya nti no, akwadaa duru saa mpɛnpɛnsoɔ no, na sɛ wo ti anyɛ ye na wɔkɔnya aberanteɛ anaasɛ mmabaawa abusuafoɔ bi te sɛ Mercy yɛ a wɔn te Gyaakye ahemfie foforɔ anaasɛ ahemfie mono yɛ a wɔnom wɔ wɔ Gyaakye kuro no mu. Wofa ɛmu kɔ no a baabi a nkwadaa bi asɛ wɔnom kyerɛ adeɛ, wɔn kyerɛ nkwadaa nkwadaa bi adeɛ, aborosan white bi ɛsi hɔ, Mercy wo fie ni hɔ, saa abusuafoɔ ba sɛ bi na sɛ ɔkɔhyia wo ba na ɔde no kɔto asiane bi sɛn mu a, na kyerɛ sɛ agya w'adwo na wobɛka. Wode wo nsa bɛgu wo ti na woatwa adwo te sɛ sɛbe deɛ wo maame koraa mpo a wɔde wo baa wiase wafiri mu wɔ wo nsa so anaasɛ wo serɛ so. Mpanyinfoɔ no wɔn nsɔre na saa tumutu bill no a wɔn sɛ wɔn deɛ wɔn nkaa hwee deɛ but sɛsɛ deɛ yɛnim sɛ wɔn agye atom ɛfiri sɛ yɛn ankasa koraa yɛn kurom nkumaa no ɛrekɔ so sei deɛ a na kyerɛ sɛ wode w'ani kyerɛ kurom a na deɛ ɛrekɔ so no ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛn nananom antete yɛ saa, nyɛ saa na Nana Kwaku Amoaten yi a ɔtɔ so nnan, Gyaakyehene, wɔrepɛ no nso hwɛ sɛ nnɛ ebi apue wɔ ɔno ankasa ne kuro yi a ɔdi soɔ mu. Ɛnyɛ, ɛnyɛ, ɛnyɛ saa na anka yɛrepɛ no. But ɛnyɛ asi awie, yɛmfa bi nyɛ afotuo mma yɛn nananom anaasɛ yɛn nananom ne yɛn mma a wɔnom reba no. Gɛdɛkyɛw, ɛnnɛ wiase no a yɛwɔ no, ɛyɛ a yɛse ahonhom wɔ hɔ deɛ, aane, Yɛgye di, na yɛnka nso nhu sɛ ɛnnɛ saa lesbianism ne saa nneɛma nneɛma no a ɛkɔ soɔ no, ɛnyɛ ɛno nko ara na wɔyɛ o. Saa nnipa no a wɔnom yɛ saa no, First of all, wɔn yɛ occult groups. Wɔn wɔ kuo a wɔn join a wɔn wɔ wɔn mpanyinfoɔ, millionaires, billionaires yi a wɔn sponsor wɔn in every way. Na wɔn wɔ soro na wɔn nso so ɛte branches. Ɛɛ Ghana ha sɛ nom ɛnka ne sɛ bi a wɔpɛ adeɛ bi de afiri aban mu a, gye sɛ wotu kaa anaasɛ wofa kaa na wokɔ Nkran. Na Nyame adom, yɛfrɛ biribi sɛ decentralization. Ɛbaeɛ no, aban no atrɛtrɛ ne nkwaban mu nti no, nkuro nkumaa mu nyinaa no, ɛnnɛ wokɔ a, enti na district, municipal, metropolitan ne metropolis no, yɛwɔ aban krakye mpanyinfoɔ wɔ hɔ ne aban wurabafoɔ yɛ a wɔnom nso hwɛ akyire de ama aban no. Ɛno nti no, wɔn nso so afa saa kwan no so bi. Wɔn retrɛtrɛ wɔn nkwaban mu. Na ɛnnɛ aba abɛduru gyaakye, mekasa yi koraa no, ebia soamedeɛ na ɛnya mmɛtɔɔ yɛn nan so. Menim sɛ nkuro bebree wɔ hɔ anaasɛ nkuro pii wɔ hɔ a, saa nneɛma wei sɛ yɛ a ɛyɛ abusudeɛ yɛ a yɛ nananom wɔn ampene so. Ɛnnɛ deɛ, ɛyɛ ablewa ti, aba abɛtɔ me nan, na daakye a mɛkɔ nananom nseɛ do deɛ, anaasɛ mɛkɔ akɔtoa nananom wɔ akuraa no, amaneɛ a mɛbɔ deɛ, ɛnyɛ me sɛ anhwɛ a da no menna. Nneɛma a ɛkɔ so no nyɛ. Yɛsrɛ, yɛsrɛ, yɛsrɛ yɛn mpanyimfoɔ no, mommɔ mo ho mene so. Na nneɛma a ɛrekɔ so no ehu. Armed robbers a, eh, katakyɛ ɔbarima, let, let me say this one. Ɛyɛ a na mpɛn pii, mmerɛ bi a atwam na meyɛ adwuma wɔ Techiman, na mesan sukuuli wɔ Kumasi, nti no weekends na maba lectures wɔ ha sei nom. Na yɛrekɔ na yɛduru Ɔfee so kurom hɔ baabi a, Wobɛhu sɛ police men no gyina, wɔn a wɔgyinagyina gyandankwantia no a wɔtaa kyɛkekyɛke amanfoɔ no, wɔtumi si mmarima a ɛwɔ kaa no mu nyinaa na mmaa no nyinaa sam kɛ na wɔrekyɛke mmarima no. Na ɛyɛ a mebisa sɛ, mmaa no deɛ deɛ wɔntumi nyɛ nsɛmmɔnedeɛ bi anaasɛ wɔntumi nyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ anaa? Ɛnnɛ mmaa no dodoɔ no ara yɛ armed robbers. Wɔnom a wɔn te saa no wɔn wɔ kuo, occult groups no, wɔn wɔ ɛyɛ honhom mu akyitaafoɔ bi a wɔnom taa wɔn akyi, wɔn kɔ akorɔnobɔ, saa nkorɔfoɔ lesbian foɔ no, wɔn kɔ akorɔnobɔ, they are also prostitute eh, prostitutes, anaasɛ wɔn kɔ prostitution nti no, saa adwamammɔ Yɛ a kyerɛ sɛ kɔɔ soɔ, kɔɔ soro baa fam nyinaa no, wɔn wɔ mu bi. Wɔyɛ saa nneɛma no a, gye sɛ kakraa bi na wɔatum wɔn ho asi hɔ sɛ, wei mpo deɛ, me ne no nko ara na ɛteɛ, me ne ɔbaa nko ara na ɛte. But mostly no, wɔyɛ ahyɛwofoɔ, wɔyɛ akorɔmfoɔ, yɛ a wɔtumi kita tuo de kɔ akorɔnobɔ. Ɛno nti na bere biara wobɛhu wɔnom no, wɔn ayɛ hyɛpɛɛ na wɔkɔ akorɔnobɔ no a, yɛnkye wɔn mu. Because wɔn kɔ wɔn de aduro ne adeɛ na ɛkɔ. Ɛna sɛ yɛde obi nso reba anaasɛ yɛbɛ initiate obi wɔ mu a, kɛdɛkyɛw kuruwa koraa mpo a wɔde drink anaasɛ nsuo agu mu ama wanom no, wano no a ɛbɔɔ cup no ho no, wɔn bɛtumi de saa cup no akɔ akɔ initiate wo. Enti ɛmfa ho sɛ ebia wo nipadua no, wo deɛ wonni ha sei nom. Ɛna ebi nso so a, Adwamammɔ no a yɛde rehyɛ w'ase no, panties no a wɔse wɔne ababaawa no hyɛ no, kɛdɛkyɛw, amoaseɛ deɛ yɛnim sɛ w'ase no, ɔbaa biara nni hɔ a ɔbɛ, ɔbɛhyɛ ne pant anaasɛ ne drɔs a, ɛnkɔduru anwummerɛ no, wonka sɛ ebia dwonsɔ a wodwonsɔ wopepa w'ase sɛ deɛn koraa mpo no a, wonnya nsuo keteketekete koraa mpo sɛ ebia asɔ wo pant no mu. Ɛno nti no, ababaawa yi deɛ no ɛbɛ, wɔbɛtumi de saa pant no nso so no akɔ initiate no wɔ aberɛ a n'ani nna ne ho soɔ. Enti baabi aduru no deɛ, yɛhia Nyankopɔn sɛ ɔbɛtumi aba mu, nyɛ saa a yɛmma no baabi a wiase rekɔ no, wiase sɛ yɛn ara na ɛreba nti no, yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔmmra yɛn nsa ba no, na baabi a ababaawa no akɔduru no, yɛbɛka sɛ wayɛ addicted deɛ, nanso no Nyankopɔn wɔ mu a biribiara bɛyɛ yie. Kɛtɛkyɛw mpakyɛw meda ase. Me nso meda wo ase paa. Seesei ara deɛ nka yɛbɛka sɛ abaayewa yi n'adwene aba fie, nanso mom yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra, yɛkɔba a yɛbɛtoa so. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no, ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho na yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabi a Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ɔdɔfo. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔnom rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, Sexual weakness, ɔbaa anaa bɛrima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne bɛrima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔnom bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tano so Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Ah Ɔbaa Kos, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbaa yi se kyekyena a, wɔhware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛkɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ meka yie. Barima duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Shop, Asokore Mampong. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokore Mampong, Semens Herbal Shop, ɛne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi, 0240 61 60 61. Mmarima aduru a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Ok. Abusuafoɔ, yɛda mo ase sɛ moatwɛn yɛn ma yɛafa dwatɔndeɛ no asan aba. Na yɛkae mo sɛ Abbey ɔdi dwuma papapapapa wɔ Apatrapa New Site. Doctor Abbey, congratulations. Wo ho adansedie a ɛba ha no kyerɛ sɛ woredi dwuma. Awurade nhyira wo na nneɛma nyinaa nkɔ so pɛpɛɛpɛ wɔ ano wɔ ano. Onyankopɔn ahyira wo nsa ano aduro so ama ɛyɛ adwuma te sɛ nkonyaa no. Ehu papapapa. Deɛ meka yi, gye sɛ deɛ wakɔ hɔ aba na ɛbɛto me soɔ paa. Sickle cells doctor no, ɔno n'asɛm na yɛreka yi. Maame yi, baabi a n'atifi aduro no, wɔmpɛ libilibi ne labalaba biara wɔ ne dwumadie mu. Wɔmpɛ nkontompo ne atoro biara. Wokɔ na maame yi se magye wo mɛhwɛ wo. Wɔsesa akwadaa no, wo sɛ ɔyɛ nsuo ba a, bra ma yɛnka sɛ Nsuo wɔ ni ba yɛ Onyankopɔn nsa ano adwuma. Yadeɛ na ayɛ akwadaa no saa. Akwadaa no wɔntumi nnante, waka fam, ne tiri ayɛ kenii. Tumor no akum nkwadaa bebree. Nnɛ maame Abbey wanya n'aduro. Etwerɛ yadeɛ kooko ma aberanteɛ bɔ akɔkora mono, aberewa ayɛ ababaawa so bɔ aberewa mono. Ɛnna mu yadeɛ biara, awoɔsɛm, Onipa nkasɛɛ mu nyarewa kyɛ sɛ dabi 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 maame abe na ɔyɛ ka n'asɛm no abusua ɛɛ wo deɛ wɔn a wakɔ hɔ aba no wɔka mu asɛm kyerɛ wo a wobɛhunu sɛ yes maame no ɔdi dwuma papapapapapapa Tano so kwantempɔn no baabi asɔreda akɛseɛ mmienu sie no Presby ne Roman nkwanta a ɛda hɔ no ara ɛkɔ Apatrapa Old Town hɔ. Na wotena kaa no mu a, ɛnkyɛ koraa na woaduru. Bi wɔ hɔ a, hue be akyerɛ a three minutes na woaduru junction hɔ. Wotra baabi a wɔn wɔn no apɛtɛkye wo benkum so hɔ na hotel kɛseɛ no a ɛwɔ hɔ no a, kwanta no a ɛda hɔ ɛne hotel no yɛ ayɛ opposite koraa. Wosi afa so kɔ fa kwan no so kɔ aborosan a yɛapenti no yellow no no ara ne hɔ. Signboard no si hɔ. Nɔmba a wobɛfrɛ no yɛ 0243 34 53 92, 0243 34 53 92 ɛna 0506 46 02 08. 0506 46 02 08 a. Wiɛ, Abusuafoɔ, momma yɛntoa asɛm no so. Yɛbɛma afrɛfoɔ mmiɛnsa nnan bi aba mu, na afei yɛatoa so akɔ asɛm foforɔ a ɛka ho so. Mmom sɛ woyɛ panyini, woawie sukuu akyɛ, seesei wo spellings no nyinaa awu, wonhunu nneɛma ani so papa, wo grammar no nyɛ, wontumi mflow yie, borɔfo no koraa wontumi ntwerɛ a, Bɔ mmɔden ara na toa w'adesua so wɔ V Adult Educational Complex, V Adult Education Complex. Ɛɛ, saa sukuu yi, wɔabue ama mpanimfoɔ, mesrɛ yɛnyɛ nkwadaa. Ahaa. Panyini no, ɛɛ, nneɛma bi nti, sukuu no, wantumi ankɔ bi. Nti yɛbue Bible wɔ asɔredan mu a, wontumi mmue bi. Yɛbue hymn book no yɛto nnwom a, na wɔnom abua. Ɛɛ, ɛha adwene. Ah, V Adult Education Complex. Ah, sɛ wobiebie w'ano saa. Ɛsɛ sɛ wonom abua. Ah, V Adult Education Center wɔse bra na wɔbɛgye wo nipa bebree na ɛnam wɔn nsa so. Wɔn wɔ nimdeɛ papapapapapa. Wɔn wɔ nimdeɛ ankasa. Obiara wɔ ne dom akyɛdeɛ, deɛ Nyame de ama barima yi a ɔte sukuu yi ne sɛ ɛbɛka nnɛ nnan ma wawu koraa wobɛhunu akenkan ahunu atwerɛ ansa na wakɔ asamado. Wobɛkɔ asamado na sɛ obi retwerɛ ne din a na watwerɛ wo deɛ, that's all. Ɛɛ abusuafoɔ wahye sukuu no ase first July yi a na wɔkɛ gya gu mu. Ɛɛ first semester no yɛ 6 months, second semester no nso ɛyɛ 6 months na wawie korakorakorakora wa qualify. Afei na aborɔfo da ɔno ɛkyɛ ako. Nneɛma yɛ well organized, biribiara ɛdeda yie paa. Bi no akyerɛkyerɛfoɔ no bi anya 15 years experience ɛwɔ saa dwumadie mu. Nti abusua, mesrɛ wo frɛ wɔn. Abrepɔ Methodist Primary School hɔ a ɛna wɔn abɔ yɛ sese yɛ a wɔn kyerɛ adeɛ dendendendendenden. Frɛ panyin wɔ 0245 69 08 34, 0245 69 08 34 anaa 0508 10 97 73, 0508 10 97 73. Ok, momma yɛntoa so na yɛmfa afrɛfoɔ kakra. Asɛm foforɔ wɔ hɔ de de bɛbrɛ mu sisi a. Hello. Hello, nabajo mɔjo. Yɛagya. Ɛɛ mo sika nyinaa sa. Wo sɛ? Yɛsɛ me sika nyinaa sa. O kafra, kafra. Sɛ yɛn mpeke wɔn deɛ o sika nsa. Deɛ mi kan sɛ. Yo. Deɛ mi kan paa ne sɛ ɛma wo hyɛ no. N'ani a ɔde hu no ɔfa efiri bɔtɔ fɔm de ma no no. Ɛhɔ na ade ne start yɛ. Ana akwadaa ni so a. Ɔsɛ ha akwadaa no ohun no ɔsɛ ɔgya ne firi bɔtɔ tu fam na ɔfa de maa no. Bàtà ɔwɔ wɔ honhom aniwa anaa? Bàtà ɔsɛ. Wohunu honhom mu nsɛm? Oo, ɛnyɛ honhom sɛ, but sɛdeɛ akwadaa no si ɛsi yɛɛ akwadaa no faeɛ no. Ok, mate, meda ase. Ɔsɛ ɔkaa sɛ ɔngye firi bɔtɔ no ho fɛ paa nti ɔhwɛ no. Ah, yo, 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 mate. Aha, nti ɛhɔ na ade no sate firiɛ. Meda ase, meda ase. Asɛm a wie saa no. Yo. Nti mo mo hwɛ no mo mo na wayɛ wayɛ. Meda ase pii, yewura. Bye bye. Yo, hello. Agorɔ de hoi. Ee, Agyekum Adams. United States of Koropɔ. Ah, wowɔ honhom aniwa? Daabi o, na Ayi ɔhene yere wahu. Aha. Ɔyɛ very good o. Yo. Ɛna nka DNI DNI fo no koraa nka yɛfa no nhyɛ mu bi. Ah yo mate. Onim adwuma no yɛ nsɛm a ɔka no yɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Meda ase. Saa nkurɔfoɔ no wɔn yɛ criminals. Yo. Wɔn yɛ wɔn na bɔ korɔ no akɛseɛ na mmaa no wohu wɔn a wɔn yɛ innocent. Yo. Wohu wɔn a wɔka sɛ wɔn nte saa wɔn na bɔ korɔ no akɛseɛ. Hwɛ area menim bebree baa kɔyɛ a police ni ɛyɛ nkosi hui ɛna DNI foɔ no ɔmo nenam hɔ kwa saa nnwuma wei na nka ɛsɛ ɔmo yɛ na ɔmo kyekye wɔ ɔmo nkye because ɔmo wɔ sika ɔmo wɔ sika o na deɛ di kan no ɛsɛ yɛde no kɔ ahemfie hɔ agɛl no Mercy no ne n'abusuafoɔ no yɛfa no kɔ gyaakye ahemfie na wɔn ni ka nye ne di ne dwuma saa na polisi kura ba mu. Ah, me nim da mpanimfoɔ no bɛtena aseɛ. Mm. Meda ase. Ɔmo baa me mɛsoma na agya akye hene hɔ. Why? Mm, meda ase pii. Yo. Hello. Mmeranteɛ. Yes sir. Na mepakyɛ yɛfrɛ me Francis mekasa firi Agogo Asante Akyem. Yo. Mepakyɛ o ɛɛ abaayewa no ɛnyɛ adeɛ ɔbɛbɔ bra ɛna deɛ ɔbɛbɔ bra nso a ɛɛ ɔsɛe no. Ae. Pate no yɛn ma ne ntena wiase. Ɛyɛ me nua ni a nka abaayewa no ɔntena wiase bio asɛm ano no. Medase paa. Hello. Hello. Yeah. Man 88. Yes sir o. Asɛm a moka wɔ hɔ no. Aye. Ɛyɛ nokorɛ Tafo. Tafo electricity dan no akyi. Ɛhɔ na girl no ɔyɛ saa ade no. Me me ba retwam, ɔfrɛɛ no bisaa no sɛ ɔte he. Ɔpɛ n'adamfoɔ. Na me ba no se ɔmpɛ n'adamfoɔ na me ba no twi faa no so. Nti girl no deɛ ɛhɔ na ɔte na ɔyɛ nti ampa sɛ ɔde akwadaa no ba Tafo bɛyɛ saa ade no. Electricity dan no akyi, efie a ɛtoa electricity dan no ti ɛtoa so hɔ na ɔyɛ saa ade no. Yɛda wo ase paa. Nyame nhyira wo. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, Master. Sompa 93.1. Mpacho, mo mo line. Ah, wo eh why? Okay. Mpacho, me de ntia ma mo nyina ne adwuma pa mo bɔ. Nso me de ne kakra me so mo wɔ ka ne sɛ saa situation no papa bi mu pɛn. Ba me no mampia ma nipa korɔ no nea ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ no wɔne me antumi anyɛ. Ɔyɛ bɛrima na ɔsɛ nka yɛnyɛ gay. Nti ɔdii m'akyi ara nti duru baabi no mema no te aseɛ sɛ mentumi nyɛ saa yi na sɛ ɔkɔ kɔ so atrae a mɛte ne to. Nti ɛfiri hɔ no ɔhu me a ayɛ sɛ ɔne me yɛ adamfoɔ ɔne me nyɛ adamfoɔ. But seesei no mama no ate aseɛ sɛ saa abrabɔ no paa deɛ memmɔ. Nti momma me nuabaa no monka nkyerɛ mo no nsi n'adwene pi sɛ ɔno ankasa bɛgye atom sɛ ɔnyɛ. Nyɛ saa a nea moka yi mobɛka By sɛ ofiri mo nkyɛn kɔ a, adwene no bɛsesa. Neɛ girl no pɛ sɛ ɔyɛ no na ɔbɛyɛ. Nti ɔno ankasa nsi n'adwene pi sɛ ɔnyɛ. Ɔpɛ sɛ life ɛyɛ yie ma no nko ara deɛ a, because saa ade no koraa Bible kasa tia. Nti sɛ wo follow a, woanhwɛ yie a, wo daakye ne w'abrabɔ nyinaa bɛyɛ basaa. Nti ɔno ankasa nsi n'adwene pi. Meda mo ase. Meda ase. Meda ase paa. Wiɛ, abusuafoɔ, momma yɛmfa ɔfrɛfoɔ twa toɔ na afei. Hello. Hello, Kɛtɛkɛ. Yeah. Papa, madwo. Yeah, deɛ na? Yeah, mpatsɔ yɛfrɛ me Danso. Yeah, mo kasa. Eh, mpatsɔ nsɛm bi sɛ na ɛyɛ sometimes me me nfa no sɛ ɛyɛ huhum ade o. Akwadaa na akwadaa na ayɛ ɔte baabi na ɔfrɛfrɛ mmabea na ɔyɛ saa no. Obetumi ayɛ koraa na ɔne ankɔbɛ so adiri. Nti ayɛ sɛ ɔyɛ ɔde stubborn life na ɔde ɔde yɛ nkwadaa no saa. Nti nsuo hɔ deɛ ɛyɛ sɛ ɔmo nyini si hɔ koraa na ɔmo de no kɔ ɛkɔ ano baabi koraa na ɔmo ɔmo bɔ di no fra sɛ nsuo ɛna ɔte bɛn hɔ no deɛ ɛnyɛ nana no ɔmo mmɔden na ɔnyini si hɔ na ɔmpɛ kɔ ano baabi koraa no ɔnta. Meda ase meda ase paa okay. Abusuafoɔ yɛde afrɛfoɔ no asi asɛm foforɔ abɛtɔ pono so nti momma yɛnhwɛ na yɛnkɔ so. Ɔhema me mo akwaaba. Agya. Ɛte sɛn? Pakyɛ Nyame adom me ho yɛ. Yoo. Pakyɛ wode sɛn? Pakyɛ mede Mercy Coleman. Mercy. Coleman. Coleman, yeah. Pakyɛ yeah. Uh, woyɛ fantini? Pakyɛ ae. Yoo. Uh, Wadaroma, ɛdeɛ na ehunahuna wo a wadwane abɛtoa yɛ ha yi? Pamukyɛw, me ne me nua bi na ɛyɛ adwuma. Me nua no yɛfrɛ no Afia Kyerewaa. Na me ne no yɛ adwuma kamakama. Akyire manhunu deɛ ɛbaeɛ. Nnoɔma a ɛtwa to a ɔbɛfaeɛ, mefrɛ no a me nsa nka no. Ɛyɛ a na obi na agye phone no ne me akasa. Ɛdu mmerɛ bi so a ɔde me reba, ɛno ara no no menhu no, ɛna medi ammirika a mede adwane atoa mu. Oh sika no kɔ ne mu kakra. Mepakyɛ ae. Sompa 93.1. Wo se wo nua no no? Mepakyɛw ɛyɛ nua adamfoɔ kyerɛ sɛ ɔtɔ me hɔ ara deɛ mepɛ n'asɛm Ah, wɔyɛ ɛna wo ɔno nso customer. pɛ m'asɛm. Yoo. Wo ne dii dwa kyɛ? Mm, ɛkɔ anim kakra. Ɔyɛ nokwafoɔ ma wo? Menim sɛ ɔyɛ nokwafoɔ ma me na akyire menim deɛ. ɛkɔbaeɛ. Mpɛn sɛn na wadi wo dwenem anaa wei nko ara na wadi wo dwenem? Ee, sika nkakra nkakra a ɛkeka akyire, na akyire deɛ no deɛ, ebi amma koraa. Ɔhwee mu a wɔmmaeɛ no bɛyɛ nna sɛn ni? Ɔbaeɛ a ɔbɛfaa nnoɔma no kɔeɛ yi deɛ, bɛyɛ bɛyɛ 4 months deɛ aba. 4 months. Okay. Wonte ne nka koraa na odwane dwane ho? Mefrɛ no, na frɛ no a mefrɛ no, ɛdu mmerɛ bi a, ɔno no ne me nkasa. Ɛna mebɔɔ no bɔɔ no nso so a, wamma. Ɛyɛ deɛ nneɛma? Mepakyɛw, ɛmo, anwa, geisha ne biscuit no. Ɔfa de kɔ hene? Ɔwɔ Akyerɛmade, Bɛnyinase kwan no so, ɛhɔ na ɔwɔ. Atwom Akyerɛmade. Mepakyɛw, me ɛno deɛ mennim difference ɛwɔ mu. Akyerɛmade wofa Abuakwa. Ah, yo, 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 okay. Ah, nneɛma a wɔfaeɛ a wɔahwe mu a wopɛ na wohunu no, ɛma no nhaw, ɛsom bɛyɛ sɛn? Ano boɔ bɛyɛ sɛn? Sesiaa yi deɛ, ɛka nkakra nkakra no a mekeka boaa no, ne nyinaa kɔsii 320. 320 million? Mpakyɛ ae. Ee, bi yam. Ɛyɛ sika dada mu na meka ho Ah, asɛm. bi yam. 320 million. 32,000 Ghana cedis. Ebi wɔ mu. Obiara nka nkyerɛ wo sɛ wahunu baabi. Ah. No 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 sɛ sɛ yɛwɔ ha ɛsɛ yɛ prompt no katakyɛw ɔn sɛ deɛ ɔɔka nyinaa no katakyɛw ayɛ n'adwene sɛ ebi a nipa no maame no ebi ɔne ne nua nenam. Na sɛ me sɛ me bisa no sɛ wɔhwee mu no wɔhwee mu kyerɛ sɛ wɔdwaneeɛ no sɛ wɔn nso wɔte m'anim ha kɛ sɛ motia me nan so sɛ maame ni defendant ni ni ɛna complainant ni ni oh sɛ ɛha menim sɛ Ɛɛ sɛ me nua yi ɛna me ne no anya sika ho akyinnyegyeɛ anaa sika ho asɛm saa maame so wate aseɛ ahaa. Yoo sɛ waba deɛ a sɛdeɛ aah apete bi a ne tiri yɛ na opie so ɔkɔ didi ɔkɔ hyia asomɔfoɔ ɔma nipa ɔsono na ɔkɔ pɛ na ku no ɔde apete bi ɛyɛ dɛ nti sɛ ɔno waba deɛ a na kyɛ sɛ maame ɛyɛ dɛ na wonyaa no ne ne baa ha. Mepakyɛw asɛm no mede baa ha. Migu so a mereka na customer bi kyerɛɛ me sɛ, Oh, fa no kɔ mmeranteɛ no na wɔmfrɛ no kokoa mu na monsiesie. Nti mede no aba ha, yɛbɛhyia me Na ne sɛ no yɛ akasa. yɛ wɔ me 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 mmarakrakyefo efrɛ no deɛ sɛ wɔnom aba waba na kyerɛ sɛ wɔ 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 wanyɛ nipa bɔnesɛm biara na wonte deɛ mereka yi ase. Sɛ ɛyɛ n'adwene sɛ wɔredwane wo a, sɛ yɛfrɛ no koraa nka obi de wo aba ha, ka wɔmma. Enti sɛ woayɛ setie na woaba yi deɛ, na kyerɛ sɛ sɛ kane no wɔyɛ asobrakyeɛ koraa a, seesei deɛ wɔayɛ setie. Enti na kyerɛ sɛ w'asɛm no koraa no, baabi no, ɛno ara sɔ bo. Yɛ, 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 yɛhunu yi, nneɛma bɛkɔ yie. Ɔhema, yɛ mo akwaaba. Agya aba. Deɛ maame yi ka yɛ nokorɛ? Mepakyɛw ae, me ne no na ɛyɛ adwuma. Yoo, na adɛn ɛyɛ dɛn last minute? Mpakyɛw o, me nwanee, na me ne no ɛyɛ adwuma, na me yale. Okay. Ɔyɛ aware sɛ me yale, adwuma no me yɛ, ɛduu mmerɛ bi me yale koraa na me menyɛ, ɛma me gyaee. Nneɛma nneɛma a wobɛfaa no last one no, wode akɔgu hɔ anaa woatɔn? Nneɛma a mekɔfaa no last one no yɛ 20th March. Month yi ara mu na mekɔfaa. March yi a. Ayi na mekɔfaa nneɛma no. March yi atwa mu yi. Mm. Ah, 20th ya na mekɔfaa nneɛma no. Okay, ɛwɔ yi. Mepakyɛw. Mekɔfaa nneɛma no baeɛ no, megya maa obi. Ɔno onim sɛ wɔ hɔ a Me yare a mekɔ Fosu dɔmpem kɔ yɛ aduro ɛhɔ na meyɛ aduro nti wɔ hɔ a mekɔ no hɔ a metumi ka sɛ deɛ me nan yɛ me ɔno koraa na ɔtumi tɔ nnuro obi ka nnuro sɛ yare a ɔtumi tɔ bi egu me hɔ nti wɔ hɔ a na makɔ woman no hɔ akɔyɛ aduro kakra nsa no maba nti ne wɔfrɛ me me wɔ hɔ a me mete hɔ a m'ani so tumi biri me menhu deɛ mɛyɛ mehu na mewɔ maame no hɔ nti wɔfrɛ me. Na memfa call no. Adɛn? Ɛba saa a, ɛyɛ a na mentumi mmue m'ano nkasa. Oh, na wonnane mma obi sɛ wo ne maame no nkasa ma me. Maame no koraa, ɛyɛ a ɔma me nsɔ fon mu. Oh. Nti, me ho, ɔ, akyire no ɔfrɛɛ me no, mefa ka kyerɛɛ no sɛ mewɔ dɔmpem. Nti meba a, mɛba. Nti na ɔfrɛ me a, mefa. Deɛ mentumi nkasa no, mema, mede ma obi sɛ wɔne no nkasa. Ɛma nipa korɔ ne no kasa. Nti me, mewɔ hɔ na ɔfrɛ me sɛ ɔde m'aba ha nti me, wɔfrɛ me no, ade a wɔfrɛ me no a meka kyerɛ wɔn sɛ meba, mebaeɛ. Nti mebaeɛ no, ɔkaa sika no sɛ mede no ka sei. Nokorɛ ni, na menhu book no a ɔtwerɛ nneɛma no gu mu ma me no. Bi ɔtwerɛ gu paper so, ebi ɔtwerɛ gu, ɔte sɛ ɛdi ayi no, biribi ɔte ti tomatoes, biribiara. Mamfa buuku ankɔ a, biribiara a ɔbɛnya biara ɔte twerɛ gu so. Na enti, enti na menhu pipa no. Enti ɔde bɛdaa mo no a mebaeɛ no, megye too mu sɛ menhu pipa no a ɛbɛdi adanseɛ no nti mate mɛtua. Meka sɛ mɛtua no nso, mede mu bosome no so mede 30 million bae. Ɔse ɛsua. Nti me mewɔ fie na yɛfrɛ me sɛ ɔse esua nti asɛm no mmra mframa mu ɛna ɛno a mebaeɛ a wɔka kyerɛɛ me na mese neɛ mate mɛba because book no nso mahu last nneɛma a mekɔgye yɛ nso mahu paper no de aba. Last nneɛma a akɔgye no Last nneɛma a mekɔgye yɛ no na wɔnni nneɛma na wɔnni nneɛma nti wɔmaa me nneɛma ketewaa bi na ɔka kyerɛɛ me sɛ ne nneɛma bɛba nti ne nneɛma ba a na maba aba abɛgye bi. Nti me mebaa ha no a, nokorɛ no, wɔka kyerɛɛ me sɛ mede ne ka 320 no, me me yam hyee me. Nti mente sika no a wɔregye me no ase. Ɛyɛ sɛn? Ɛyɛ sɛn? Mepakyɛw, me meka kyerɛɛ wɔn sɛ, menim sɛ mede ne ka a, made ne ka ayɛ 120 million. Ei, difference no so. Mepakyɛw, me mu no, me ne no Oh, ayɛ, me, me, menka sɛ wo bu, mekyɛ asɛm sɛ, ka na meka, mepakyɛw. difference no so. Me ne no ayɛ adwuma akyɛ. Me ne no ayɛ adwuma akyɛ paa. Ɔno nim sɛ sɛ wɔn koraa a wɔfa wɔn hɔ nneɛma no ba a, ɔtumi frɛ me sɛ memfa sika no mmra na me sika no na ɔde tua ka. Enti me ne no ayɛ adwuma akyɛ, waboa me, me nso maboa no. Nti memmu no. But 320 no a ɔbɛka wɔ ha no, da a mekɔ fie a, meda koraa na menna. Na mesu papa, kyerɛ sɛ mente sika no a ɔregye me no ase. Enti me yɛɛ na mese mɛhwehwɛ adeɛ no. Nti mahwehwɛ ara na mahu. Yo. Nti saa sika no deɛ ɛnyɛ saa. Fama aberewa tia onim nwoma. Nti ɛni ɔno ne ntwerɛ ɔno ara ne ntwerɛ. Na me nneɛma a ɛsom 120 koraa nyɛ saa this small city. O pipa deɛ yɛtwerɛtwerɛ bi gu so bebree ɔno ɔyɛ aware sɛ me nsa ano ɔbɛhu ɔtwerɛtwerɛ bi gu pipa pipa so ɛde ma me. Oh abibifoɔ wei nka nsɛm Pipa wei kɛsɛ wɔ nyinaa computer nti so. wo deɛ sɛ ɔnyɛ ɔno na ɛtwerɛ a ɔnka. Ɔno ara na ɛtwerɛ de ma me. Ɛno deɛ wonhwɛ. Ɛɛ paper bi a moatete no asinasini deɛ me blame wo ne maame no Wei mu nyinaa. nyinaa ɔ ɛno na ɛtwerɛ de ma me. Ɔhene na kyerɛ sɛ wei ne last ayi a. Me last ayi ni. Eh kɛtɛkyɛ wei sɛ na ɔsɛ last no so koraa no numbers no yɛ two. Ɛka dada Ɛka ɛna dada. ɔtwerɛ wɔ aseɛ. Nti wei sɛ ne yɛ eh sɛ yɛka no sika foforɔ mu anaa sika dada mu no ɛyɛ 56148 deɛ ɛwɔ aseɛ no. 6 Nti 56 1 thousand anaasɛ ɛyɛ ɛyɛ sɛn ɛna. Ɛyɛ 56,000 ɛsɛ yɛ Ɛyɛ sɛ deɛ 560 wɔsɛ million. sɛ meka sɛ meka no sika foforɔ no mu deɛ a saa na nka mɛka no. Ɛna soro deɛ no nso atwerɛ no 77876. Na mennim how a na ɔsi twerɛ no sɛ ɛyɛ old currency no Yɛnhwɛ sɛ anaasɛ maame ne nsa no old. deɛ a, ebi a na ɛnyɛ ne nsa no. Sɛ ɔkae paper yi a. Mepakyɛw mekae paa. Okay, ɛne sɛn na ɔtwerɛeɛ? Na ɛyɛ sɛn? Sika no a metwerɛeɛ no, metwerɛ no sɛ nnoɔma no a wabɛfa saa da no, me me book no deɛ ɛda hɔ, na ɔno na metwerɛ wei de ma no, ɛma no de kɔ. Na nnoɔma nso mekeka ne nyinaa Ɛyɛ nneɛma bɔ. no boɔ na wotwerɛ ma no anaa items no ankasa Deɛ na wotwerɛ ma no? deɛ wabɛtɔ no, ɛho ka nyinaa na maka Aha, ɛka abɔ no. Na deɛ ɔbɛka sɛ yɛntwerɛ nnoɔma no mmaako mmaako na ɔnya ebiara boɔ no nso ne yɛatwerɛ ama no. Ɛno deɛ sɛdeɛ nka no ɛyɛ paper kɛseɛ mu a. Yes because mepaakyɛw o me koraa wɔtwerɛ nneɛma no ma me na sɛ mekɔ na ebi boro so na wantwerɛ a mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ ɔntwerɛ nhyɛ mu na me paper no a ɔde maa me no saa nneɛma no a mede kɔɛ no ebi aboro so nti ɔntwerɛ. Maame ɛte saa wayɛ Busa saa no da. sɛ menyɛ saa da a. Ɔtumi yɛ. Ɛnna mekyerɛɛ mu sɛ ɛrekɔ awieeɛ no, ɛnna nnoɔma no nso ɔbɛtɔ na ebi ka a, mede bɛba. Ɛmma. Mede bɛba. Ne nyinaa marekɔɔdo wɔ hɔ. Na ɛnnɛ no mamfa book no. Time a wɔfrɛɛ me sɛ yɛmmra no kyerɛ sɛ adeɛ no asa. Abadwafoɔ ne atiefoɔ, mo adaworoma, sɛ maame yi kaa 320 ɛna deɛ ɔde kae se daabi ɛnnuru 320 na ɛyɛ 290 anaa ɛyɛ 300 million pɛpɛɛpɛ a, ka a ɛnyɛ den. Nka yɛbɛtumi akasa akyerɛ maame yi sɛ deɛ aka no hwɛ akyiri. Na wei deɛ difference no so. 20,000. 22,000. Wei 320 na ɔsi ɛyi 120. 130. 120. Nti aka uh, aka 20,000. 20,000. Uh, ebi wom. Nti maame mepɛ sɛ nka nsɛm no yɛ kom ne yɛhunu sika botene no. Sɛ yɛhunu na wode ne kaa mpa a, yɛnim kwan a yɛbɛfa so a nneɛma bɛyɛ very easy. Nti maame nka deɛ ɛdi adanseɛ ne sɛ ɛda no nneɛma wei ne wei wogye anwa sei, wogye mo sei, wogye eh, asikyire sei. Ne nyinaa na ɛgu krataa so na wo sign aseɛ ha sɛ wo nsa ka. Items received. Anidane biara nnim. Wei deɛ mo nyinaa mofaa no sɛ kwan a mofaa so dii dwa kane no ara na mofaa soɔ. Sɛ asɛm bi bɛba sei. Nti maame, 120, 30 million na watua. Wo se kaa wode no yɛ 120. Maame se 320. 200 million mua difference. Daddy, nti na mebaeɛ a Me first day a mebaeɛ a wɔkaa sika no, sika a mebɔɔ so kyerɛ wɔn no, meka kyerɛ wɔn sɛ, ei, si sika a ɛka a wɔse mede no no no, ɛna berɛ yɛ sɛ ae, na mese me ne no kasa, but menhu book no, nti mɛhwehwɛ book no aba. Nti mehwehwɛ a last nneɛma a megyeeɛ no, deɛ ɔtwerɛ wɔ so no, mɛhwehwɛ de aba. Ɔtwerɛ sɛn nneɛma last ɔtwerɛ? Ɛno ne Last nneɛma a mekɔgye yɛ ne ɛho ayi ni. Na nneɛma no a maame bɔ a wɔbɔ din de sɛ old currency or new currency. Mpakyɛw mpakyɛw o. Yɛbɛhu ne yɛ a wadaroma gye sɛ eh complainant yi tumi de ɔno ne book no ba na yɛde a compare because how a wasi atwerɛ no no yɛnnim sɛ ɛyɛ old currency anaasɛ new currency ɔho ɛna ɛyi no nso ayɛ mmienu saa deɛ ɛdi kan no ayɛ 778 mennim sɛ ɛyɛ sɛ sɛ ɛyi 77 million o Sɛ ɛyɛ 7 million. Ahaa enti gye sɛ yɛnya ne book no mmom. Wei no yɛ, mepɛ sɛ nka bisa maame yi sɛ, saa deɛ ɛwɔ ayi yi so yi, ɛyɛ nnoɔma a ɔbɛgye yɛ anaasɛ sika amount no watwerɛ ahyɛ so, amount a maame yi last Ah, year no, wɔse amount no. amount no. Ɛka dada na ɛka foforɔ no. Ɛna ɛka dada na Nti ɛka sɛ yɛhu foforɔ. maame yi book no deɛ a, yɛde bɛ compare na yɛahu sɛ Saa. sei na ɛteɛ. Ɛdeɛ ɔmo asɛm no deɛ, ɛɛ yɛbɛbooboo ho Maame, kakra wowɔ na book wɔ mmom. hɔ? Okay. Wode bae? Ɔse wamfa amma. Okay, ɛneɛ ɛɛ yɛ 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 yɛbɛdi asɛm no ho ada yie kakra ne yɛatu asɛ da. Ɛda foforɔ a wɔreba a, fa book no bra. Maame yi wayɛ bold a waba esina no mu. Menye nni sɛ ɛɛ ɔbɛkɔ baabiara bio. Na yɛnhwɛ. Sɛ ɛyɛ 120 deɛ a, nka mɛka sɛ woatua 30 no, nka yɛbɛka sɛ agya yɛnsom. Na deɛ aka no wontuatua. Na ɛyɛ 320 deɛ a, Na na deɛ ɛdi kan no, ɛka a atete aka mu no deɛ, eh, mennye nni sɛ no ti paa na wobaa ha. Wo nneɛma a ɔfa kɔɔ last minute a ɔmfa mmaeɛ no, ɛno nti na wowɔ ha. Me ne nyinaa nti na mewɔ ha. Deɛ dada no koraa nti, ɛfiri sɛ dada no deɛ, ɛyɛ kakra kakra. Na me mmom mebisaa no, ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Oh, ɔde ne dan bi bɛmaa ha yi, nti ɔde dan no maa ha yi a, ɔde bɛba. Na mesɛ hmm. Nti sɛ ɔka sɛ 120 a, mepɛ sɛ mebisa no sɛ ɛyɛ ka dada no nyinaa ka ho ɛna ɛyɛ 120 asɛm na ɔka no? Maame, ɔse ka Anaa nso dada no sɛ. nyinaa ka ho anaa Meba. nneɛma a bɛgye yi? Mepakyɛw, wɔtwerɛ nneɛma no a megyeeɛ no, ɛna ɔtwerɛ ka dada no a aka no nso de hyɛɛ aseɛ. Ɛnte saa. Okay, Na nneɛma Deɛ a ɛteɛ ne sɛ, Mepakyɛw, ma sɛ ma ka menkasa dada no a kakra. mɛtwerɛ wɔ That day no a aseɛ no. mekɔeɛ no, na wɔnni anwa. Na nneɛma no a menyaeɛ no, na ɛnnɔɔso nti me ba girl koraa bisaa me sɛ, ɔwɔ ha bi, ɔbisaa me sɛ, adɛn na ɛnnɛ deɛ nneɛma ketewa wei na ade aba? Na mese o, ɔnni nneɛma, watwerɛ nneɛma nti ɔse nneɛma no ba Nneɛma mmɛgye ketewa no bi. na ɛyɛ sɛn? How many bags of rice? Wantwerɛ ɛno, ɛno na me, Ɔmo asɛm no. Wantwerɛ, wantwerɛ na yi o, ebi wɔ ɔka bom. Ɛno nyɛ me me ɔkeka nneɛma ma sɛ nneɛma no sua deɛ a ɔkeka bom na Ɔba no ɔtwerɛ ɔba no ama a sɛ ɔne no baeɛ no ɔka nneɛma dodoɔ a wonya firi maame hɔ saa da no. Oh me ba no mede nneɛma kɔ a ɔkan ɔbɔ twerɛ ansa na ma Saa starte atɔn. pakyɛ mo mfrɛ no ma me. Oh, me eh, maame deɛ Ɔno ayi ada me kakra ka ne sɛ sɛ meba sorry o o. Ah. yɛ maame katakyɛ sɛ wokɔ kurom no. Wokɔ kurom na wɔretɔn nneɛma a, Hwɛ. nneɛma a wɔtɔn no sɛ obi nnim nwoma Sister koraa no a. wei, so ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgyegye me a, meyare, so memfa nkyɛ no? Oh, Because maame me no, ne no maame nni no, dwa. ah, onyae, onyae deɛ ɔyɛ. Enti wɔnya adidi atɛm no a wɔdi me Onyae. no. Maame yi ba. Maame Me yi, ne no ɛm nni sɛ dwa o. n'adamfo bi a ɔne ne baeɛ na eh, onyae deɛ ɔyɛ. Because me Oh, kunu na wuo adɛn na nyinaa wɔde mpanimfoɔ te sere a me, yɛka me asɛm? kunu awu, ne nyinaa ɔde sere me, mempɛ saa. So ɔgyegye me wɔ ha a, Ɛyɛ, ɛntwa Ɔde wo yie. kunu wu serew Ɔka da kyerɛ me bɛn? sɛ ɔbɛ, ɔka wɔ dwom, mate. Ɔkɔ dwom a Edwa ɔse, bɛn mu? mpakyɛw, Ah, ɔse, maame, wo deɛ wo no ani ɛfɔ a fɛ me de. kunu faa so wuiɛ no, me manhwɛ yie a saa na Nso so, mɛwu. wo deɛ ani fɛ Mayi de. adanseɛ. Ɔnim kwan a me kunu faa so wuiɛ. Nti sɛ ɛnyɛ ɔno na me ne no di dwa. Deɛ me ne no di dwa ni, wodi dwa wɔ hɔ na me nso medi dwa wɔ hɔ. Nti ma ne ngyegye me. Ɔgyegye me a ɛntwa yie wɔ ha. Ɔnyɛ a, me nso menyɛ. Ah, yo. But me, me tɔ w'adeɛ nti, ebuo no a mede maa wo no, me, m'ano ntia wo da. Meda ase. Maame, wo ba M'ano no ni? deɛ, wo deɛ ɛntia wo da. Wo ba no ni? Mepakyɛ ae. Ah, wo ba no no ampa. Kala no nko ara na ɛsesa. Bra, bra bɛtena ase ma me. Maame, pagya mu na wo ba no mɛtena ase. Mm, okay. Ada wɔn ayɛ ɔyɛ. Wokɔ bɔɔl bɔɔl ana? Yaba sompa sompa. Ayo. Eh, abaya yɛ mo akɔ aba. Yɛ agya papa. Wogye tum sɛ wo maame wɔne maame wei na edi dwa. Mepa kyɛw ae. Finally, dɛ etwa toɔ koraa a wɔmaa wo maame nneɛma no, wohunu deɛ saa nneɛma no. Mepa kyɛw ae. Na ɛyɛ items bɛn a? Mepakyɛw na ɛyɛ ɛmo. Ɛmo nko ara? Ɛmo ɛna mackerel. Ahaa ɛna. Ɔdaroma mepakyɛw me meyɛ adwuma wɔ school na ɔfa ɛmo ma yɛn nti no ɔde mo ɔkɔfaa mo bae ansa na ɔyɛ na adwuma no kɔ fam kakra nti ɔkɔ koraa na ɔnfa nneɛma bebree ɛmma nti meyɛɛ na mese mafia na me mo yi na ɔse oh school mu no deɛ matɔn Nti mɛkɔ maa masi hɔ akɔfa bi ayɛ dɛ abrɛ mo. Nti mebaa fie na aka me nuanom nketewa na mesɛ na mafi akɔfa nneɛma dadaada wɔmmaeɛ. Kasa no nneɛma no madi kan afrɛ no sɛ sɛ wamma yɛn mo a ɛkyena mennya bi nnoa mma nkwadaa no. Ɛna ɔsɛ ɛnneɛ ɔbɛkɔ akɔfa bi wɔ maame no hɔ aba. Nti mebaeɛ mefrɛ no ɔse oo na ɔne maa ɛredi nkɔmmɔ nti ɔreba sesie a. Na mese mpakyɛw ɔba caravan taxi yi a ne to kɛseɛ yi bi ɛno baako pɛ na ɔde baeɛ. Ɛnna oyii mo ketewaa bi. Caravan no yɛ ma. Anyɛ ma. Obuu seat. Obuu seat sɛ ɛmo bɔtɔ kɛseɛ no bi. Nti obuu seat ɛnna ɔsesaa eguu mu. Nyame ne nipa nim no, yɛyii mo no guu hɔ no, wo kae sɛ me maame ɛnnɛ ɛmo 40 bags of rice na ɔde aba. Mpakyɛ ɛnduru 40. Ah, mɛkyerɛ sɛ mɛde susu kɛkɛ. Ɔde susu sɛ ebi ɛyɛ three, ɛyɛ four anaa ɛyɛ five. Wo kaeɛ no bɛyɛ sɛ ɛmo no bɛyɛ sɛ na ɔde baeɛ. That time. Adaworoma, sɛ meka sɛ mɛkae mmoa a wɔde baeɛ a, wɔamf, mankae mmoa a Wanka no wɔde dodoɔ. baeɛ. Mhm. But mo egu caravan mu anhyɛ da anyɛ caravan no ma no deɛ na ɛsɛ sɛ Mepakyɛw ae. ɛnhyɛ da nnɔɔso. Maame saa da no ɛmo sɛn na akae maa no? Three, mpakyɛw menkae. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ saa caravan no a ɔreka no nnɛ yi no, sɛ ɛnyɛ that time na ɛnnɛ koraa na yɛhyɛ agu mu a, ɛmu nnoɔma ɛboro 140 million. Saa caravan no a ɔka ho asɛm, anwa. Oh, ada no Ɛmo. wamfa anwa amma fie. Ada no wamfa anwa amma fie. Mekyerɛ wo sɛ, sɛ nnɛ yi yɛreka ho asɛm no sɛ yɛrehyɛ nnoɔma agu mu a, ɛbɛboro. Ɛnɛ yi deɛ deɛ, ɛmo bag a kane ne yɛde gye 50 cedis no, ɛnɛ wobɛtumi atɔ no 1.5. Nti sɛ ɔde dada no ne nnɛ deɛ no bɛ compare Daabi, mede a. retoto ho sɛ ɛbɛboro saa. Ah na me meka sɛ ka no sɛ sei no nneɛma bo akɔ soro nti wo ka no saa deɛ ɛwom but yɛde toto ho saa no deɛ a yɛbɛ yera. Uh, maame wo ɛne deɛ wɔtɔɔ nneɛma yi menkae ne ba yi mankae wo mankae ɛɛ edwadie bɛn no. Yɛbɛbrɛ. Bakatakyɛ ɔdaworo manka wobisa maame yi sɛ menim sɛ na ɛyi no sɛdeɛ ɔsi di ne dwa no deɛ ɛmu bae kakra na ɔni invoice a obi bɛtɔ adeɛ a Yɛkyerɛkyerɛ items no Oh gu so dabi ne na ayi. bra bra ayi magiki gu ayi ne ho na ɔtwerɛ gu Ah so. menim sɛ ɔne wei nko ara na ɛdi Maame saa wo ma yi na. deceit ɛ wo Invoice. tɔn adeɛ a. Daddy mpakyɛw invoice no akye sɛ obi a ɔbɛ request sɛ ma me invoice ɛno na kyerɛ sɛ watua adeɛ no ka na wei no yɛbɔ wie a na maka sei na matwerɛ. Na ɔno nso atwerɛ. Saa saa book. Metwerɛ bi ma no. Ah wotwerɛ bi ma no. Metwerɛ bi ɛno ne paper no a wohu no. Ti items nko ɛna amount so nko. Ɛne date koraa mpo Ototal wosusuɔeɛ. mepakyɛw wadaroma o ototal a na nea ɛbɛsi ɔbaɛ ɔba a ɔbɛfa nneɛma no a deɛ ototal ma no si no. na watwerɛ, na ebia ka dada wɔ hɔ a wɔde aka ho atwerɛ ne nyinaa agu paper so ama no. Ok, obi ntumi nka sɛ merekɔ dua so na asɛm bɛto me nti mefa danseni adi m'akyi. Na anka asɛm yi a mo mmienu nyinaa nkuro a mobɔ yi deɛ, ebiara biribi tɔ sini wɔ mu. Ɛne Ɔtɛkyɛ wo ba yi nyinaa. Wɔn mmienu no, wɔn da no wɔn baeɛ na wɔn rekasa no, ɛnyɛ sɛ awurakwaa bi sɛ maame yi, wɔnim maame yi wɔ baabi anaa wɔnim no. Wɔn mmienu asetena no, akɔyɛ sɛ Kwaku Ananse ne Ntekuma ɛna wɔn nam. Nti ɛkɔyɛɛ gyidie asɛm. Wɔn agye ɛho adi adi Agye daa saa, kyɛ. ɛyɛ business wɔn ayɛ akyɛ na mmom mfomsoɔ wɔ mu, ɛno ano aka no, wɔn mmienu nyinaa yɛ mfomsoɔ. Na yɛ maame yi na mɛbɛka sɛ wayɛ mfomsoɔ kɛseɛ because wo na adeɛ no wo dea. Enti ɛkwan bi so sɛ wokɔ kurom sei a, yɛ maame nom a wɔdi dwa ne adeade, obi wɔ hɔ koraa a ɔnim wo ma na ɔde obi atena hɔ. So ho? Ebi wɔ hɔ koraa a ɛyɛ kɔmputa, deɛ wobɛbɔ biara na ɛwɔ so, wɔde agu so anaasɛ na wasese na wama no invoice. Deɛ yɛ maame yi ka sɛ ɛɛ kye sɛ ɔrequest invoice no, ɛnyɛ wo na ɛsɛ sɛ request. Wo na ɛsɛ sɛ ɛda invoice no wotwerɛ ma no. Kɛ deɛ yɛka nyinaa na nka wakɔfa book no na ne din Ne biribiara, ne signature, Book no biribiara wɔ lie. Ɛnyɛ saa koraa So. sɛ ɛ ɛbɛyɛ dɛn na obi a ɔno ɔkɔtɔn no wahu sɛ ɛsɛ mede wei gye Saa. sei. Invoice no ka ho deɛ a Oh. metɔɔ wei sei nti na ɛwɔ Saa. sɛ mede gye sei. Wɔn mmienu Maame, na asetena wo na koraa ɛyɛ nso so ɔdɔ asɛm wogyee na nneɛma akɔfa yi wei a nyinaa aba yi. Eh? woantwerɛtwerɛ items no na wokɔ akɔtɔn no wokɔtɔn no sɛn? Aha. Sɛ ɔyɛ sɛ watɔ Ɔkae a akyɛ na nti. wafrɛ no, ɔhu ne bo a na wafrɛ no. Ɛyɛ ɔdɔ na wɔde yɛ adwuma Wɔn no. asetena na ah. Mepakyɛ o, sɛ menkita book no koraa no a, mɛtumi akyerɛkyerɛ no nnoɔma bi ani so a ɛkyerɛ sɛ sika no a ɔreka no ɛmmɛn ɛne ne nnam baabiara. Ɔbɛgyee mu 20 bucks, ɔsɛ ɔde kɔma ne sɔfoɔ. Ɛnyɛ last one, akyɛ. Ɛno de wɔantua bi. Ɛyɛ ɛyɛ frɛ mo no Dior, ɛyɛ red bag. Ah me me deale mo paa nti me nim mo. Ɛyɛ red bag 20 bucks nti sɛ ɔnkae a ɔnka nkyerɛ me sɛ ɔnkae wahu ɔnkae a ɔnka nkyerɛ me sɛ ɔnkae wobɛgye kɔma wo sɔfo ɛduru baabi koraa no wo se sɔfo no wohu no Ɔkɔgye ma asɔfo no mebisaa wo ɔsɛ ɔde ma ayi Asɔre ma asɔre ma na ɛyɛ buronya berɛ anaa? Ɛyɛ buronya berɛ nti buronya berɛ saa no ɛmo a yɛde ma no yɛma mo ade korɔ Yɛde yɛde mu ade korɔ na ɛma ɛyi. Ɛna me nsan ɛnkyerɛ n'akyiri koraa no, ɔbaa me nkyɛn a ɔbɛgye nneɛma na meka kyerɛ no sɛ ne ka yi, woka wei a ade reba yi, aka dodoɔ sei. Ɔse ɔnte aseɛ na ɔfrɛɛ ne ba no wɔ store mu. Ɔfrɛɛ akwadaa no na ɔkaa sɛ bu dodoɔ sika dodoɔ sei Ɛna mereka ho asɛm. Mekae ara kɔduruu baabi no, ɔno ara hunuu no sɛ asɛm a mereka no, ne ba no ka kyerɛɛ no sɛ, Aane, mmoa a ɛwɔ hɔ deɛ, ɛbɛtumi adu. Sika no, ɛka bi a, 40 million, ɛmma. Na wasan ama no bi apii so. Marekɔɔdo ato hɔ. Enti sɛ ɔno nnɛ ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ ɛnyɛ ayi koraa no a, ɔpaa me nsia koraa, mɛma me nsa so. Yɛntwa so. Sɛ saa na ɔka kyerɛ me sɛ, efisɛ last time no, ɛmo a wogye yɛ ɛboro 100 million. Ɛmo a wogyee no last one no, ɛne nneɛma a meyɛ baage baage maa wo a de kɔɔeɛ. Ɛboro saa. Ɛmo Ɛno 100 nti. million deɛ ɛbɛkɔ caravan mu. Ɔmo, ɔmo no. Mm. Ɛmo 100 million. Ɛkɔ he? Papa, twa so. Ɛno ara na meka kyerɛ wo no. Masa hwɛ. Sɛ ɔkɔ mo mu mmienu a, last one no, ebi a ɛbɛyɛ bɛyɛ 170 million a, last one no, ɛnuru baabiara. But first one a yɛbɛbɔ ne ma no, ɛmo saa calabar no a ɔde kɔ no, ɛmo ɛkɔ mu ɛboro bɛyɛ 25 bags. Na 25 bags no, 25 bags no, sɛ ɛnnuru saa sika no a woka no. Hwɛ, ɛna meka kyerɛ no sɛ, Aba ɛ, obiara te yɛn nka. Obi a onim no nso nim no. Yɛpɛ a, yɛbɛfrɛfrɛ wɔn a wɔn ne no hyia wɔ hɔ sɛ asɛm a meka no, ɛyɛ nokorɛ, sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Wɔn a yɛne wo hyia wɔ store hɔ. Ɛnna na kyerɛ sɛ yɛbɔ apayɔ. Wokaa sɛ wobɛgyegye me a, wokaa sɛ wobɛgyegye sika no bi akekakeka. Sɛ wo ne me bisa wo kɔhyee kɔhyee me saa deɛ a. Hold your fire. Maame, ɛmfa no sɛ yɛse maame yi sɛ wɔnkae anaa wantwerɛ wantwerɛ nti sɛ wokae biribi a wobu mepa kyɛw tie no yie paa. Ɛnɛ wogyegye obi mene ne bere a baabi ɔbɛfa ɛnyɛ na mesrɛ wo a. Enti wo ne no adi dwa. Fine. Sɛ wogye tom sɛ mede wo ka sei, mmom mpanimfoɔ mommoa me ma mentutu ka no a, yɛnim deɛ ne maame bɛka, yɛ a ɔbɛte ne ho aseɛ. Mmom sɛ wokɔfa Kwaku Ananse adwene bi sɛ ɔno koraa wantwerɛ, ɔno nso so ɔnkae, enti deɛ mepɛ ne mɛyɛ a, da no nneɛma a wokɔgyeeɛ no wokae? Obiara nni hɔ a ɔkɔgye nneɛma firi obi store mu na wonkae nneɛma dodoɔ a wɔsesa gu kaa mu akɔ. Wokae? Enti mesrɛ wo maame difference no ɛso. Wo ne yɛbɛtu foɔ sɛ. Da, mentumi mmu no da. Bu paa deɛ Mentumi ɛnka buo ho mmu asɛm. no. Ɛnka saa kasa no koraa deɛ adeɛ a mempɛ no no ɛnka buo ho asɛm. Sɛ sɛ. Because metwerɛ. Ɛna meka sɛ wotwerɛ ade ma me ɛna pipa a mede baeɛ nso ɛyɛ wo ara wo nsa ano. Na nipa no a mebɔɔ charge kyerɛ no no daakye biara no mede no bɛba. Wobɔɔ charge kyerɛ no wɔ kwan bɛn so? Mebɔɔ charge na wonni hɔ. Mebɔɔ charge kyerɛ no sɛ me nua yi afei deɛ wasesa. Sɛdeɛ kane na me ne si ne no teɛ no, afei deɛ nnoɔma no ɔtɔ a, ɔmpere ntua ne nyinaa. Mede bɛba, mede bɛba. Na ɛsi a, ɔyɛ. Me nso medɔ no. Ɛna sɛbe baabi a waduro no nso, ɛnni kwan sɛ megya ne mu. Sɛ ne kunu afiri mu no. Asɛm no no. Maame, ɛnni kwan sɛ megya ne mu. Medɔ no. Medɔ no ankasa. Nti sɛ nnɛ yi no, n'ani te a, ɔno n'ani ate kyɛn me. Sɛdeɛ ɔreka asɛm no, n'ani ate kyɛn me. Nti sɛ n'ani ate kyɛn me no, na me mafa no sɛ sɛbe me nua no no, adwuma no a me ne no yɛ no, seesei ɔwɔ ahokyerɛ mu. Nti meyɛ sɛ nte saa anka mannan ne ka, efisɛ nnoɔma no wobɛgye nnoɔma no, woabɛtua sika ɛna wobɛgye foforɔ. Nti woabɛtua sika na wobɛgye foforɔ, na sɛ ɛnnɛ yi no meka kyerɛ wo sɛ ɛnnɛ yi a woabɛtua sika no, mensan nnan wo ka sɛ sika no bɔ mmɔden ara na yɛ dɛn ɛfa bra. So wahu? Woabetua sika nnɛ, worebɛgye nnoɔma. Ɛka dan bɛn na ɛwɔ mu? Ah, ɔmono, yɛma maame yi kwan ɔnkɔ kaekae ɛka a ɔde ne nua yi. Montie no yie paa, efisɛ obi mu adeɛ sɛ fa kɔ, kɔ kɔtɔn na fa bra waboa wo. Montie no yie paa. Enti ɛmfa no sɛ Ɔno wantwerɛ biribi ahe na nifa so enti yɛbɛma maame yi kwan naawɔtwe baako ɔmfa nkɔdwene nneɛma ho yie. Na maame nso nkɔ kae. Sa. Da da mpakyɛw mɛtumi akasa kakra. Sɛ ne papers no a Maame mo akasa ɛsinasini no twɛn. ne papers no a ɔtwerɛtwerɛ yi no guu so no nyinaa no sɛ ne nyinaa wɔ ne hɔ ɔnkɔkeka ne nyinaa mmom na maame a ɔno nso de asɛm no baeɛ no book no nso so ka ne nyinaa no Ɔmo nyɛ no accordingly, date no a ɔyɛeɛ no ɔbɛbɔ date ne ade, menim sɛ by all means ɔtwerɛ gu book mu deɛ ɔbɛbɔ date, nti ɛno nso so wɔnyɛ, wɔde ba a na yɛtena ase na yɛhwɛ mu akɛkɛkyɛ, yɛbɛhu baabi a yɛde asɛm no bɛfa, na sɛ pipa a asinasini sɛ ne maame nso book no nni ha sei nom no deɛ, Ɛno deɛ na yɛnhu yɛbɛbrɛ, yɛnhu asɛm no yɛbɛbrɛ. mu Ɔno koraa ne sɛdeɛ book a ɔde ba no koraa da bi ɛyera. Ɔyɛ wo so Da, wamfa amma. da, Ɔfiri mepa, baabi na mepa ɛba. kyɛw o, da, mepa kyɛw, me mmu Maame no. Maame no. Tie oo sɛ wɔ ma o ma o. Me kasa. Sɛ me me sɛ me kasa sɛ ana o ma me kasa bi. Sɛ da ase me nkɔ dwene ho. Ɛna me nso me ka kyerɛ ne sɛ me nkɔ kaakae. Ɛna me nso me ka sɛ me first day kora mbaa ha na wɔn ka kyerɛ me sɛ me de ne ka trɛ no dɛ yi no na me ho me kora ate. Sɛ ɔbɛhu ɔbɛka deɛ me yɛɛ yɛ a me team sɛ ei. Prɛko, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ pipa no wɔ na mese menhu pipa no. But sika yi a ɔreka yi deɛ, me ne no kasa a, da a me ne no kasa a na menyi m'ani, me ne no kasa a. Wohwɛ mu a wode no kasa yi? Me ne no kasa a. Wode no kasa yi? Me kaa mede no na mpakyɛw mede aba no. 120. Me ba ha first day saa na me kaa yɛ. Nkakra nkakra tete aka mu no. Nkakra nkakra mpakyɛw o, ma mu sa ɔno nso asɛm kakra. Ebi wɔ hɔ a ebi kama. Mede ne ka no bi kama. Mefrɛ me kunu na mafrɛ ɔno ara aka akyerɛ no sɛ ma me me ne wo yɛ lie. Me kunu frɛ wo a, ka kyerɛ no sɛ mede wo ka sei na ɔmfa mmrɛ wo. Saa ta na me kunu nwui. Enti ɔno atumi frɛ me sɛ me kunu asɛnde sika de ama no. Ɛma ebi koraa tumi ka ma mekɔfa nneɛma a ɔsan de ka ho de fa de ma me nneɛma ma mede kɔ. Maame, ɛyɛ nokorɛ, ne kunu sɛndee sika ma no boro so. Ɔsɛndee me sika bɛyɛ mprenu. Ɔse a na ɛboro ka a wɔde wɔ no so. Ɛyɛ ɔyareeɛ no mu no, ɛna ɔyɛɛ no sɛ sika a ɔde bɛba no, asɛ ɛbɛkyɛ. Nti kyɛ a ɛbɛkyɛ no, ɛna papa no sɛndee me saa sika no. Na ɔse Na sika ɛboro a ɛka a ɔsɛndee me wɔde no, yɛ so. ɔsɛnde me wie a, ɛnyɛ ne nyinaa na ɔbɛtua, nti ɔno nso de bi bɛsɔ so. Yɛtete no bi ka. Mede te nnoɔma no a sɛ nnɛ na saa sika no kaeɛ a, mede te firi mu na mede matwerɛ deɛ aka ayɛ dɛn de ama no. Ah, maame sɛdeɛ wo ankasa watumi ne maame ayɛ lie sɛ me kunu yɛmmu ka no nhyɛ mu no, ɛsɛ wobɛbɔ mmɔden wɔ saa lie no ho paa. Yɛmmu nka no. Anaa yɛmmu ka no ano no. Sɛ sika no ɛbɛkyɛ nti ɔka akyerɛ no ɔmfa bi mmerɛ me nti ɔno ne lie a ɔyɛ no deɛ menim lie korɔ ɛna lie no soso me nokorɛdie a ɛyɛ ɔno ane lie. Nokorɛdie a ɛwɔ mu ne sɛ, sika a ɔde bɛba no, ɛda dwa. Sika a ɔde bɛba no, menka sɛ ɔne no ayɛ lie bi nti me mafa sika no bi ɛna ɔno nso so afa bi. Sika a ɔde bɛ, sɛ 50 million na ɔde bɛba a, ɛda hɔ na yɛate sika no na watua deɛ aka no. Ɛdɛ kyerɛ sɛ ɔhu sɛ maame yi ɔkasa no ɔkyerɛ sɛ nnoɔma no koraa ba a sɛ ebi maame yi de ma no na sɛ ebi boro so koraa no a maame yi ah me ne maame yi deɛ koraa ɔsan ɛka kyerɛ no sɛ nnoɔma no a ɔde maa me no aboro so o nti wo deɛ abɛdi ha ɛna maame yi nso ɛkyerɛ sɛsi a sɛ ɔno koraa nso no sɛ ne kunu de sika no ba a ɔno nso koraa deɛ ɛbɛka no ɔte de ma no nti sɛ ɔmo mmienu no adeɛ bɛtumi aboa pa saa ɔmo mmienu adeɛ bɛtumi aboa sɛ obi ɔwɔ Asɛm yi ho ayi biara no ɔnyɛ very careful. Kɔ ɔmo mmienu ankasa ankasa asetena no ɛyɛ ɔmo mmienu na anim. Mo combination no na ɛyɛ tough paa. Na ɛyɛ tough. Nti obi a ɔwɔ nkyɛn biara no ɔkasa ɔka saa asɛm yi ɔnyɛ very careful ɛwɔ kwan bi so. Sɛ maame si wagya ne book no hɔ a yɛbɛsrɛ book no yɛma no mmerɛ te sɛ deɛ ɔpanin akasa no na adwendwen wɔ sumie mu. Wo deɛ obiara bɛkyerɛ n'asɛm mu wɔ ha but seesei a book no nka ho no deɛ yɛn koraa sɛ yɛka sɛ yɛka a yɛbɛbrɛ. Enti deɛ yɛ aberanteɛ ka ne deɛ mmeranteɛ ka no papers nketenkete nkete nyɛ no na yɛka sɛ yɛtena akyɛke a yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma yɛnsɔre nɛ. Enti maame nkɔ ɔnkyɛke ne nyinaa ɔma obi nkyɛke ma no na maame nso nkɔ na ɔno nso nkyɛke ne nyinaa ne yɛmfa nkɔmpɛ. Ɛnte saa a, wei obi gyina akyire ne wɔse me na menim medi ho adanseɛ me na meyɛ sɛ ɛmoa. Ade no ankasa deɛ me menim wɔn a wɔyɛ business mmeranteɛ yɛn wɔtɔn mo. Obiara ni wɔbɛtumi aka kyerɛ sɛ mmeranteɛ yɛn sɛ bi wɔwɔ adamfoɔ sɛ ɔba abɛyi nneɛma na ɔde akɔ abia wɔntwerɛ nkɔ book mu. Onim no koraa na ɔyɛ sɛ ɔtwerɛ because sika ho adwuma na yɛyɛ. Sɛ sɛ mo sɛ ɛbaa yɛ yɛn yɛanhwɛ yɛ koraa na yɛbɛnya asɛm. Ɔkyena nka obi bɛka sɛ ɔka akɔ ha nanso yɛde pepa na ɛyɛ adwuma. Nea maame na na meka kyerɛ sɛ ɔne n'ade no ne dea. Ɛfiri ne nsam akɔ. Nti ɔno deɛ na ɛsɛ sɛ nka ɔno deɛ. So ɔte aseɛ? Nti mɛsrɛ sɛ wɔ so amfa ne buku no amma a ɔnkɔfa bu ɔmo nkɔfa buku no mmra na ɔmo nkyɛke. Ae, that's all. Why, maame? Wɔde asɛm abrɛ yɛn no, wonni ho. Wode asɛm abrɛ yɛn, wonni ho kwan sɛ woma no benkum anaa nifa kɔyɛ biribi wɔ abrɛ yɛn ho hwee. Mpakyɛ wate? Wogye di na ade abrɛ yɛn. Ɔno ankasa deɛ ɔnim me. Ah, wontie. Me mu. Yɛ, yɛ. Menni baabiara. Maame. Akyi deɛ ɔata soro bi. Yɛn ankasa yɛte ha koraa no, yɛyɛ kyɛ bosom. Yɛ, yɛsan twi yɛn ho koraa suro yɛn ho. So ate? Mɛmɛte hɔ no, me akora mɛsan atwa me ho suro me ho. Nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛntumi mma no nyɛ exposed. Nka wohunu sɛ yɛte hɔnom no, yɛnte wiase kwa. Enti mesrɛ wo, mfa nkɔ baabiara. Kɔtena ase na kaakae nneɛma bi. Wo nso, kɔkaakae nneɛma bi ma me. Ɛmma sɛ sika 320, wose 120 na meka yɛ. Yɛntumi accept saa. Na pɛ bosea. Fa sɔ so, wo kunu awu deɛ, yɛ ma kafra. Okunu no koraa ɔbɛnya bi. Ah, meboa ɔmo. Ɔbɛnya bi, ɔbɛnya bi. Ɛtɛkyɛ o. Oh, dabi. Na adɛn nti yɛ mmɔ mpa yɛ mmɔ kunu. Oh, yɛ bɛbɔ mpa yɛ bɛbɔ mpa na meka sɛ me kura megu akɔmkyerɛ so. Ɛma ɔka yɛ na mesrate yɛ mɛyɛ fast. Sɛ akokɔ so. Akokɔ, wonim akokɔ? Ah, akokɔ. Ɔsɛ wɔne wo na ɛteɛ. Wonya ahɔhoɔ. Woma no sika sɛ ɔmfa nkɔ dwam nkɔtɔ nam mmra ma ɔnyɛ aduane ma ahɔhoɔ no. Ɔba na wanya bi a, ɔno ayɛ nam. Saa na ɛteɛ. Nti woankasa koraa Katakyɛ o. woyɛ nam. Woa woyɛ nam. Okay. Abusuafoɔ yɛkɔ 21st clinic akɔsa sciatica. Sciatica yadeɛ no Sɛ ɛba wo so na woyɛ kokoasa kokoasa, nnɛ mɛkɔ, kyena mɛkɔ, ɛɛ, ɔkyena mekɔ na mbie sɔ a, na mekɔ 21st clinic na asɔ wo, asɔ wo nantini. No, ɛɛ, yadeɛ a ɛsɔ wo pɔn akyi, kua, na nam ɔto ase na afa w'anan kokom na asɔ wo nantini na wɔde wo bɛ, hɛ, momfa ɔdɔ ntoa so kama, wate? Mm, na. Wasɔ wo pant na ɔde wo ahwe fam bura. Ne answer no ɛwɔ 21st clinic. No answer anywhere. Ɛwɔ 21st clinic. Sɛ wokɔ baabi na yɛse sciatica wɔbuma wo, wagu wo kahwe a, fa supiidi paa ɛkɔ 21st clinic. Answer no ɛhɔ na ɛwɔ. Ɛɛ, ɛfiri wo tiri so kɔsi wo nan ase, yareɛ ahodoɔ a aka nyinaa, ɔhwɛ ne nyinaa. Na sciatica no na yɛabɔ no kukuruba paa. Ɔwɔ more than 18 branches wɔ Ghana ha sei. Kumasi deɛ no wɔ Hwea Overseas Junction, afa radio nkyɛn hɔ a, Ɔboase Council Quarters, Court Junction hɔ. Nkɔkɔ, Ata ne Ata Wɔne Stadium main gate no na ɛdi nhwɛanimu ɛna Nkraso East Legon ɛbɛn American House. Nɔmba a wobɛfrɛ na watumi ne Sciatica foɔ adi nkɔmmɔ no, 21st Clinic foɔ adi nkɔmmɔ no ɛyɛ 0540 311 311, 0540 311 311. Obiara mfa sciatica yadeɛ nkɔ 21st Clinic na wɔnni nkuguo da. Gye sɛ woanyɛ aduro no nhyehyɛɛ de maa wɔn, woanni so. Ɛto apenten a na yɛasan amia amasaagye wo. Afidie na yɛde masaagye woɔ, twetwe wo, miamia wo, posoposo wo saa. Ee, akoa no wɔboro me. Owie na sɛ masa, adeɛ a woayɛ no yɛ assault. Woabo me, meka kyerɛ wo. Adeɛ a wayɛ me ha sei no, ɔmono. Ae, kooku. Ne nsa te sɛ dadeɛ. Ei! Na mo sɛ, Masa, you are beating me o. Ae, oku. Menya kɔ da. Hwɛ, sɛ wa na ade wo ho kɔɛ. Wo bo me. Ae, yɛnkyɛ Dennis. Eh, Okay. Dennis, ɛyɛ Ash FM Yo. marketing manager. Wa, ɔne ne yere yɛkyɛ wo. Eh, bɛrima bi de Kennedy Afrifa. Ɛnnɛ yɛ ne birthday. Wow. Kennedy Afrifa no, ne nuabaa ne Maame Adwo Afriyie. Maame Adwo Afriyie no, ne kunu na esii dan a ɛte mu yi. Ɔmono. Saa. Asɛm a meka no wontie ne yie. Ɛdan a yɛte mu yi. Ae. Ma ɛdan a yɛte mu yi, n'akonta ne Kennedy Afrifa, efiewura no. N'akonta ne Kennedy Afrifa. Ɔware Kennedy Afrifa ne nua ba yɛfrɛ no Maame Adwo Afriyie. Ei. Nti ɛnnɛ ɛyɛ fiewura n'akonta. Akontapa. Ɛnnɛ ɛyɛ na wɔda. Na ɔwɔ yi. Bɛrima nie. Ah, bɛrima no na aba abɛda so. Bɛrima no no. Oh, ɔyɛ bɛrima. Ah, kɛtɛkyɛw, ewiase deɛ yɛsɔ ne bɛtiri ho badwam no, ɛyɛ a na ne ho ɔna. Ɔnsɛ ɛɛ sompa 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 yi ara nso no, ɛɛ sɛ bi nka fie wura yi amma yɛ tenabea Nka yɛnni ebia yɛnni ha sei no, nka yɛnni baabi te nti no, ɛɛ sɛ wayɛ yɛn adom sei a, na n'akonta mapa, ɔno nso redi ne birthday a, deɛ yɛka akyerɛ Nyankopɔn ara ne sɛ ɔno nso nyɛ akonta afiri fa adom, na n'akoma so adeɛ biara no ɔnyɛ mma no, yɛma ne tiri nkwa, na Nyame nhyira nkɔso ara ɛnnɔɔso ɛmfa ma no, Ɛyɛ sɛ kɛtɛkyɛw. ɔwo ɔwo ntaafoɔ ahenasa kɔ ɛyɛ. Ɛyɛ, ɛyɛ o, ɔde bɛhyɛ Nyame animuonyam. Bɛma Kennedy Nyame nhyira wo. Ae. Ɔno ankasa ne nua baa Akonta pa a woyɛ nti ɛna ɛnɛ yɛsa wo mmrane. Afirifa Yamoa Pɔnkɔ. Maame Adwo Afiri yɛ nua. Sɛ Afirifa ne mmrane ne Pɔnkɔ. Okay. Ɛna yɛn kyɛ Apia Apia Stadium so yɛkyia no. Ayo. Ɛkyɛ Apia. Stadium wɔ kyema yɛkyia wo. Ɔmo Asamoah ne mmeranteɛ nyina nyinaa yɛkyia wae. Ayo. Wode akyia no ɛduru bɛyɛ a mɛkyia no mɛkyia no. Wɔkyia no ansa. Manfosua, manfosua. Manfosua, yie. Wɔsɛ yɛkyia wo paa. Fosua, mekyia mekyia. Adu anwoma, fosua mmra ne no, fosua adu anwoma. Okay. Abusuafoɔ yɛde si ha na yɛpɛgye mu. Nyankopɔn pa a wɔkyena yɛwɔ asɛm ɛsan ma mo. Sɛsɛ yɛdane akyire nyinaa ama bɛma pikee. Anadwo yi.